Nomeri tibako. Na urade kasa kyerɛ Mose Sinai srɛ so ahyiae ntomadan no mu wɔ Misrim asase so firi akyi afia etia mienu no bosomi a etia mienu no da etia mienu no da edi kae no sɛ Mumu Israel for asafu nyinaa ano sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn mpanin fietie ehu mmarima nyinaa maako wɔn din dodoɔ efiri wɔn a wɔde mfie aduonu so de rekorɔ Israel mu obiara a obetumi akɔ ɔsa wo ne Aaron monkan wɔn sɛdeɛ wɔn dɔm tie na abusuakuo biara mu ɔbarima bi mɛka mo ho ɔbarima a wɔyɛ ne mpanin fie otitiri na mmarima a ɔmegyina mo ho no din nie Ruben deɛ ne Sedio ba Elisau Simeon deɛ Surisadal ba Silumel Yuda deɛ Aminadab ba Nahason Isaka deɛ Sua ba Netanel Sebulon deɛ Helon ba Eliab Joseph manu deɛ Ephraim deɛ Amihud ba Elisama Menase deɛ Pedasor ba Gamaliel Benjamin deɛ Gideoni ba Abidan Dan deɛ Amisadal ba Ahiesa Asel deɛ Okran ba Pagiel Gad deɛ Digol ba Eliasaf Naphtali deɛ Enan ba Ahira asafo no mu nipa a wɔwɔ din a wɔyɛ wɔn agyanom musuakuo mu mapɔmma ne Israel mpempem so atitrenie na Mose ne Aaron fa mmarima a wɔabobɔ wɔn din yi na wɔhyia asafo no nyinaa boa no somi a etia mienu no da edi kan na wɔka wɔn toatoasoɔ sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn mpanin fietie wɔn din dodoɔ efiri wɔn a wɔde mfirinhyia aduonu so de rekorɔ maako sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no saa na ɔkan wɔn Sinai srɛ so na Israel abakan Ruben mma wɔn asefoɔ sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn mpanin fietie sɛdeɛ wɔn din dodoɔ sie maako mmarima a wɔde mfie aduonu ne akyire no nyinaa wɔn a obetumi akɔ ɔsa nyinaa wɔn a wɔka wɔn ma Ruben abusuakuo no yɛ 46,500 Simeon mma wɔn asefoɔ sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn mpanin fietie wɔn a wɔka wɔn sɛdeɛ wɔn din dodoɔ sie maako mmarima a wɔde mfie aduonu ne akyire no nyinaa wɔn a obetumi akɔ ɔsa nyinaa wɔn a wɔka wɔn ma Simeon abusuakuo no yɛ 59,300 Gad mma wɔn asefoɔ sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn mpanin fietie sɛdeɛ wɔn din dodoɔ sie efiri wɔn a wɔde mfie aduonu so de rekorɔ wɔn a obetumi akɔ ɔsa nyinaa nipa a wɔka wɔn ma Gad abusuakuo no yɛ 45,650 Yuda mma wɔn asefoɔ sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn mpanin fietie sɛdeɛ wɔn din dodoɔ sie efiri wɔn a wɔde mfie aduonu so de rekorɔ wɔn a obetumi akɔ ɔsa nyinaa nipa a wɔka wɔn ma Yuda abusuakuo no yɛ 74,600 Isaka mma wɔn asefoɔ sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn mpanin fietie sɛdeɛ wɔn din dodoɔ sie efiri wɔn a wɔde mfie aduonu so de rekorɔ wɔn a obetumi akɔ ɔsa nyinaa nipa a wɔka wɔn ma Isaka abusuakuo no yɛ 54,400 Sebulon mma wɔn asefoɔ sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn mpanin fietie sɛdeɛ wɔn din dodoɔ sie efiri wɔn a wɔde mfie aduonu so de rekorɔ wɔn a obetumi akɔ ɔsa nyinaa nipa a wɔka wɔn ma Sebulon abusuakuo no yɛ 57,400 Joseph mma Ephraim mma wɔn asefoɔ wɔn musua ne wɔn mpanin fie so din dodoɔ efiri wɔn a wɔde mfie aduonu so de rekorɔ wɔn a obetumi akɔ ɔsa nyinaa nipa a wɔka wɔn ma Ephraim abusuakuo no yɛ 40,500 Manase mma wɔn asefoɔ wɔn musua ne wɔn mpanin fie so din dodoɔ efiri wɔn a wɔde mfie aduonu so de rekorɔ wɔn a obetumi akɔ ɔsa nyinaa nipa a wɔka wɔn ma Manase abusuakuo no yɛ 32,200 Benjamin mma wɔn asefoɔ wɔn musua ne wɔn mpanin fie so din dodoɔ
efiri wɔn a wadi mfie aduonu so de rekorɔ wɔn a obetumi akɔ sa nyinaa. Nipa a wɔkan wɔn ma Benjamin abusuakuo no yɛ 35,400. Dan ma wɔn asefo wɔn musua ne wɔn mpanimfie so din dodoɔ efiri wɔn a wadi mfie aduonu so de rekorɔ wɔn a obetumi akɔ sa nyinaa. Nipa a wɔkan wɔn ma Dan abusuakuo no yɛ 62,700. Asama wɔn asefo wɔn musua ne wɔn mpanimfie so din dodoɔ efiri wɔn a wadi mfie aduonu so de rekorɔ wɔn a obetumi akɔ sa nyinaa. Nipa a wɔkan wɔn ma Asa abusuakuo no yɛ 41,500. Naftali ma wɔn asefo wɔn musua ne wɔn mpanimfie so din dodoɔ efiri wɔn a wadi mfie aduonu so de rekorɔ wɔn a obetumi akɔ sa nyinaa. Nipa a wɔkan wɔn ma Naftali abusuakuo no yɛ 53,400. Yenom ne wɔn a wɔkan wɔn a Mose ne Aaron ne Israel mapɔmma no kaneeɛ no. Mmarima 12 a wotuatua wɔn mpanimfie ano maako no. Na Israelfoɔ mu nipa a wɔkan wɔn nyinaa sɛdeɛ wɔn mpanimfie teɛ, wɔn a wadi mfie aduonu ne akyire, Israel mu ɔbarima biara a obetumi akɔ ɔsa no. Nipa a wɔkan wɔn no nyinaa yɛ 650,550. Na Lewi mma deɛ sɛdeɛ wɔn agyanom abusuakuo teɛ no, wɔankan wɔn amfra wɔn. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Lewi abusuakuo no nko deɛ enkan wɔn, nanso mu wɔn dodoɔ ano mfra Israelfoɔ. Na wo ara fa Lewi mma no sisi adanse tenabea no ne ɛho nneɛma nyinaa ne adeɛ biara a ɛka ho no so. Wɔn na ɔnso atenabea no ne ɛho nneɛma nyinaa. Na wɔn na ɔnyɔ ho adwuma. Na tenabea no ho ara na ɔntwere wɔn sraban hyia. Sɛ tenabea no retu a, Lewifoɔ no na ɔmpa. Na sɛ ɔresi tenabea no a, Lewifoɔ no na ɔnsie. Na ɔhɔhoɔ a wɔtwipini no, ɔnku no. Na Israelfoɔ no mobɔ nsraban wɔn ara wɔn nsraban mu. Ne wɔn frankaa ho sɛ wɔn dɔm hodoɔ no tie, maako. Na Lewifoɔ no deɛ, wɔn adanse tenabea no ho nsraban hyia. Na Awurade abufuo ama Israelfoɔ asafo no so. Na Lewifoɔ no nkura adanse tenabea no sohwɛ mu. Na Israelfoɔ no yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no nyinaa, Sara na ɔyɔɔyɛ. Nomere timienu. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ, Israelfoɔ no nkyerɛ nsraban, obiara ɔno ara ne frankaa ho, ɛne wɔn mpanimfie nsɛnkyerɛnneɛ. Ahyiaeɛ ntomadan no ntentensoɔ na ɔnkyerɛ nsraban no nhyia. Wɔn a wɔnkyerɛ nsraban anim fam apueɛ ne Yuda nsraban frankaa no ase nipa sɛdeɛ wɔn dɔm teɛ. Ne Yuda mma no safo hempanin Aminadab ba Nahason, ne dɔm a wɔkan wɔn no 24,600. Na wɔn a wɔnkyerɛ nsraban toa ne so ne Isaka abusuakuo ne Isaka mma safo hempanin Soaba Netaniel, ne dɔm a wɔkan wɔn no 54,400. Sebulon abusuakuo ne Sebulon mma safo hempanin Helon ba Eliab, ne dɔm a wɔkan wɔn no 57,400. Wɔn a wɔkan wɔn ma Yuda nsraban no nyinaa yɛ 1,000 ne 86,400. Sɛdeɛ wɔn dɔm ahodoɔ no teɛ, wɔn na wɔntu kane. Ruben nsraban frankaa ase nipa ndi anafoɔ fam sɛdeɛ wɔn dɔm ahodoɔ no teɛ. Ne Ruben mma safo hempanin Sidel ba Elisau, ne dɔm a wɔkan wɔn no 46,500. Na wɔn a wɔnkyerɛ nsraban toa ne soɔ ne Simeon abusuakuo ne Simeon mma safo hempanin Sorisadai ba Selumiel, ne dɔm a wɔkan wɔn no 59,300. Ne Gad abusuakuo ne Gad mma safo hempanin Reuel ba Eliasaf, ne dɔm a wɔkan wɔn 45,650. Wɔn a wɔkan wɔn ma Ruben nsraban no nyinaa yɛ 152,450 sɛdeɛ wɔn dɔm ahodoɔ no teɛ, na wɔn na wɔnni so ntuo. Ɛno na Ahyiaeɛ Ntomadan no ne Lewifoɔ nsraban no ntu nni nsraban hodoɔ no ntam.
sɛdeɛ wɔkyere nsraban no sara na wɔntuo wɔn nyinaa wɔ wɔn dibea sɛdeɛ wɔn frankaa no teɛ. Efraim nsraban frankaa ni atɔeɛ fam sɛdeɛ wɔn dɔm ahodoɔ no teɛ. Ne Efraim ma safo hempani Amihud ba Elisama ne dɔm a wɔkaa wɔn no 40,500. Na Manase abusuakuo ntoasoɔ ne Manase mma safo hempani Pedaso ba Gamaliel ne dɔm a wɔkaa wɔn no 32,200. Ne Benyamin abusuakuo no ne Benjamin ma safo hempani Gideoni ba Abidan ne dɔm a wɔkaa wɔn no 35,400. Wɔn a wɔkaa wɔn ma Efraim sraban no nyinaa yɛ 108 ne nnipa 100 sɛdeɛ wɔn dɔm ahodoɔ no teɛ. Na wɔn na wɔntɔ so mmiɛnsa ntuo. Dan sraban frankaa ni atifi fam sɛdeɛ wɔn dɔm ahodoɔ no teɛ. Ne Dan ma safo hempani Amisadai ba Ahiesa ne dɔm a wɔkaa wɔn no 62,700. Na wɔn a wɔnkyere nsraban toa ne so ne Asa busuakuo ne Asa ma safo hempani Okran ba Pagiel ne dɔm a wɔkaa wɔn no 42,500. Ne Naftali abusuakuo ne Naftali ma safo hempani Enan ba Ahira ne dɔm a wɔkaa wɔn no 53,400. Wɔn a wɔkaa wɔn ma Dan sraban yɛ 157,600. Wɔn na wɔn ni akyire ntuo sɛdeɛ wɔn frankaa no teɛ. Yeinom ne Israelfoɔ a wɔkaa wɔn sɛdeɛ wɔn panin fie teɛ. Nsraban ahodoɔ no mu wɔn a wɔkaa wɔn nyinaa sɛdeɛ wɔn dɔm ahodoɔ no teɛ yɛ 6,550. Na Lewifoɔ no deɛ wɔankan wɔn amfra Israelfoɔ no sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na Israelfoɔ no yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no nyinaa. Sara na wɔkyere nsraban sɛdeɛ wɔn frankaa no teɛ. Na saa nso na wɔtuuyɛ wɔn nyinaa sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn panin fie teɛ no. Numere timiɛnsa. Na yeinom ne Aaron ne Mose musua da Awurade ne Mose kasa Sinai bepɔ so no. Na yeinom ne Aaron madin abakan ne Nadab ne Abihu, Eliasa ne Itamar. Yeinom ne Aaron ma asɔfo a wɔsra wɔn wo a wɔde hyɛɛ wɔn nsa sɛ wonni asɔfo no din. Na Nadab ne Abihu wuwu Awurade anim sɛ wɔde ogya foforo bi kɔɔ Awurade anim Sinai srɛ so no, na wɔanya mma. Na Eliasa ne Itamar di asɔfo wɔn agya Aaron anim. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, fa Lewi abusuakuo no bra na fa wɔn begyina ɔsɔfo Aaron anim. Na wɔn som no. Na wɔnyɛ ɔno ne asafo no nyinaa adwuma ma wɔn. Ahyiae ntomadan no anim. Tenabea no ho som mu. Na wɔnhwɛ Ahyiae ntomadan no mu nneɛma nyinaa so. Nyɛ Israel nnwuma ma wɔn. Tenabea ho som mu. Na fa Lewifoɔ no ma Aaron ne ne ma no. Wɔde wɔn ama no koraa afiri Israelfoɔ mu. Na Aaron ne ne ma no die, yi wɔn si hɔ na wɔnkura wɔn asɔfodie no mu. Na ɔhɔho biara a wɔtwepene ho no, wɔnku no. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, na me deɛ, hwɛ, mafa Lewifoɔ no afiri Israelfoɔ mu asi Israelfoɔ mu makan a wɔpue ɔyɛfono ano no nyinaa anan mu. Enti Lewifoɔ no ayɛ me dea, na makan nyinaa yɛ me dea. Da a mebobɔɔ Misraim asase so makan nyinaa no, meyɛ Israel mu makan nyinaa kronkron me fae. Efiri onipa so kosi efie boa so, ɔyɛ me dea, me ne Awurade. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose Sinai srɛ so sɛ, kan Lewi ma no sɛdeɛ wɔn panin fie ne wɔn musua teɛ. Mmarima a wɔde bosome ne akyire no nyinaa kan wɔn. Na Mose nam Awurade asɛm no so kan wɔn sɛdeɛ ɔhyɛɛ no no. Na yeinom ne Lewi mma sɛdeɛ wɔn din teɛ, Gerson ne Kehat ne Merari. Na yeinom ne Gerson mma din sɛdeɛ wɔn musuakuo teɛ, Libni ne Simei. Na Kehat mma sɛdeɛ wɔn musua teɛ ne Amram ne Isahar, Hebron ne Usiel. Na Merari mma sɛdeɛ wɔn musua teɛ ne Mali ne Musi. Yeinom ne Lewi musua no sɛdeɛ wɔn panin fie teɛ, Gerson deɛ ne Libni abusua ne Simei abusua. Yeinom ne Gersonfoɔ musua no.
wɔn mu wɔn a wɔkan wɔn no mmarima a wɔadi bosome ne akyire no nyinaa. Wɔn a wɔkan wɔn no yɛ 7,500. Gersonfoɔ musua yi tenabea no akyi na wɔkyeree nsraban wɔ atɔe fam. Na Gersonfoɔ agya fie bapɔmma ne Lael ba Eliasaf. Na Gerson ma ahyiaeɛ ntomadan no ho som ne tenabea no ne ntomadan no, ne nkatasoɔ ne ahyiaeɛ ntomadan no ano nkataano no, ne adi hɔ no ho ntwamutam no, ne adi hɔ a etwa tenabea no ne afɔrebukyia no ho hyia no ano nkataano ne ne tampehoma, ɛho adwuma nyinaa fam. Na Kehat deɛ ne Amramfoɔ abusua ne Isahafoɔ abusua ne Hebronfoɔ abusua ne Usielfoɔ abusua. Yeinom ne Kehatfoɔ musua no. Mmarima a wɔadi bosome ne akyire no nyinaa dodoɔ yɛ 8,600 a wɔkura kronkronbea so hwɛ no mu. Kehat mma no musua nkyere nsraban tenabea no nkyɛn anafoɔ fam. Na Kehatfoɔ musua no agya fie papɔmma ne Usiel ba Elisafan. Na deɛ wɔnhwɛ ne adaka no ne ɛpono no ne kaneadua no ne afɔrebukyia no ne kronkronbea hɔ nneɛma nyinaa a wɔde som no ne ntwamutam no ne ɛho adwuma nyinaa. Na Lewi mmapɔmma mu panin ne ɔsɔfoɔ Aaron ba Eliasa, ɔne wɔn a wokura kronkronbea so hwɛ mu no so panin. Merari deɛ ne Mari abusua ne Musi abusua. Yeinom ne Merari musua no. Na wɔn a wɔkan wɔn no mmarima a wɔadi bosome ne akyire no nyinaa dodoɔ yɛ 6,200. Na Merari musua no agya fie bapɔmma ne Abihail ba Suriel. Tenabea no nkyɛn na wɔnkyere wɔn nsraban atifi fam. Na Merari mma hwɛ adwuma ne tenabea no ntaaboɔ ne ne mmeamu ne n'adum ne ne nyinasoɔ ne ɛho nneɛma nyinaa ne ɛho adwuma nyinaa. Ne adi hɔ no ho adum a ehyia ho no ne ne nyinasoɔ ne ɛho mpɛɛwa ne ɛho ntampehoma. Na wɔn a wɔnkyere nsraban tenabea no anim fam ahyiaeɛ ntomadan no anim apueyɛ no ne Mose ne Aaron ne ne mmabarima a wokura kronkronbea so hwɛ mu ma Israelfoɔ no. Na ɔhɔho a ɔtwepini no wɔnku no. Lewifoɔ a wɔkan wɔn a Mose ne Aaron nam Awurade asɛm so kan wɔn. Sɛdeɛ wɔn musua teɛ no, mmarima a wɔadi bosome ne akyire no nyinaa yɛ 22,000. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, kan Israelfoɔ no mu mmakan mmarima a wɔadi bosome ne akyire nyinaa, na bu wɔn din dodoɔ ano. Na fa Lewifoɔ no ma me ne Awurade. Fa wɔn si Israelfoɔ mu mmakan nyinaa anan mu, ne Lewifoɔ afieboa. Si Israelfoɔ no afieboa mmakan nyinaa anan mu. Na Mose kan Israelfoɔ mu mmakan nyinaa sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no no. Na mmakan mmarima a wɔadi bosome ne akyire no nyinaa din dodoɔ sɛdeɛ wɔn a wɔkan no teɛ no ano si 22,273. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, fa Lewifoɔ si Israelfoɔ mu mmakan nyinaa anan mu, ne Lewifoɔ afieboa si wɔn afieboa anan mu. Na Lewifoɔ no nyɛ me dea, me ne Awurade. Na Israelfoɔ mmakan mu nnipa 273 a wɔboro Lewifoɔ soɔ no agyede adie. Gye obiara dwetɛbena 5, sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena tie n'akyeɛ. Gera 20 nyɛ dwetɛbena 2. Na fa dwetɛ a ɛyɛ wɔn a wɔboro wɔn soɔ no agyedeɛ no ma Aaron ne ne mma. Na Mose gyegyee dwetɛ no wɔn a wɔboro wɔn a Lewifoɔ gyee wɔn no soɔ hɔ. Israelfoɔ mmakan hɔ na ɔgyegyee dwetɛ no 365 sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena teɛ. Na Mose nam Awurade asɛm so de wɔn a wɔagye wɔn no tiri dwetɛ no maa Aaron ne ne mma sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Numeri 9. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ, bu Kehat mma no ano firi Lewi mma no mu, sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn mpanin fie tie. Fɛfiri deɛ wadi mfie 30 de rekorɔ no so kosi deɛ wadi mfie 50 so. Wɔn a wobetumi akɔ ɔsɛ nyinaa, na wɔnyɛ m'adwuma ahyiaeɛ ntomadan no mu. Yei ne Kehat mma no ahyiaeɛ ntomadan no mu som adwuma. Akronkronneɛ mu ade kronkron no. Na sɛ nsraban no rebetu a, Aaron ne ne mma mmra mbeyi ntwamutam no.
na wɔmfa nkata adanse adaka no ho, na wɔmfa sukraman nwoma akatasoɔ nto so, na wɔmfa bibitoma mu nse so, na wɔmfa ne mpoma no nwurawura mu, na wɔmfa bibitoma nkata anim pono no so, na wɔmfa nyowa no ne nyowa ne nkora ne nkuruwa a wɔde hwie no nsisi so, na daa paano no nsisi so, na wɔmfa ntoma kɔkɔɔ nsa nneɔma no so, na wɔmfa sukraman nwoma akatasoɔ nkata ho, na wɔmfa ne mpoma nwurawura mu, na wɔmfa bibitoma nkata kaneadua no ne ne nkanea ne nadaawa ne ne nson kukuwa ne ne ngo ntoa a wɔde som no nyinaa ho, na wɔmfa ɛno ne ɛho nneɔma nyinaa nhyɛ sukraman nwoma nkatasoɔ no mu, na wɔmfa nto pata no so, na wɔmfa bibitoma nsa sika fɔrebɔkyia no so, na wɔmfa sukraman nwoma nkata ho, na wɔmfa ne mpoma nwurawura mu, na wɔmfa ɔsom nneɔma a wɔde som kronkronbea hɔ no nyinaa nhyɛ bibitoma mu, na wɔmfa sukraman nwoma nkatasoɔ nkata ho, na wɔmfa nto pata no so, na afɔrebɔkyia no wɔnsesa so nsongu, na wɔmfa ntoma a ɛbere dum nsa so, na wɔmfa ɛho nneɔma a wɔde som so nyinaa, nsrama kukuwa ne adinam, ne sesa adeɛ ne nkoraa no, afɔrebɔkyia no ho nneɔma nyinaa, na wɔmfa sukraman nwoma akatasoɔ nsa so, na wɔmfa ɛho mpoma no nwurawura mu, na nsraban no rebetu, na Aaron ne ne mma no wie akronkronneɛ no ne kronkronbea nneɔma no nyinaa ho kata a, ɛno akyi ansa na Kehat mma nhyɛne mu nkɔma soɔ, na wɔanka akronkronneɛ no ama wɔanwuwu. Yei ne Kehat mma no adesoa Ahyiaeɛ Ntomadan no mu. Na ɔsɔfoɔ Aaron ba Eliasa ahwɛdeɛ ne kanea ngo ne nnuhwam ne daa aduane afɔdeɛ ne sra ngo no, tenabea no nyinaa ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa so hwɛ, kronkronbea hɔ ne ɛho nneɔma fam. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ, Montwa Kehatfoɔ musua mu abusuakuo no mfiri Lewifoɔ mu, na yei na monyɔma wɔn, na wɔanya nkwa na wɔanwu sɛ wɔabɛn akronkronneɛ mu ade kronkron no. Aaron ne ne mma no nhyɛne mu, na wɔmfa wɔn sisi wɔn adwuma ne wɔn nnesoa ho, na wɔn deɛ, wɔn nhyɛne mu mfa wɔn anim mmɛbɔ akronkronneɛ no so, na wɔanwuwu. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Bu Gerson mma no nso ano, sɛdeɛ wɔn mpanin fie ne wɔn musua teɛ. Kan wɔn firi deɛ wadi mfie 30 de rekorɔ so kosi deɛ wadi mfie 50 so. Wɔn a obetumi akɔ wɔ sɛ nyinaa, na wɔnsom Ahyiaeɛ Ntomadan no ho som. Yei ne Gersonfoɔ musua no som a wɔnsom na wɔnsoa nneɔma. Wɔn na wɔnsoa tenabea no ntoma no ne Ahyiaeɛ Ntomadan no, ne nkatasoɔ, ne sukraman akatasoɔ a ɛwɔ soɔ no ne Ahyiaeɛ Ntomadan no ano nkataano no, ne adi hɔ no ho ntwamutam ne adi hɔ a etwa tenabea ne afɔrebɔkyia no ho hyia no aboboa no nkataano no, ne ne ntampehoma ne ɛho adwuma ho nneɔma nyinaa. Na wɔnyɔ biribiara a ehia sɛ wɔyɔ no wɔ ho. Aaron ne ne mma asɛm so na Gersonfoɔ mma no nyɔ wɔn adwuma nyinaa, wɔn nesoa nyinaa ne wɔn adwuma no nyinaa fam. Na momfa wɔn nesoa nyinaa nhyɛ wɔn nsa na wɔnhwɛ so. Yei ne Gersonfoɔ mma musua no Ahyiaeɛ Ntomadan no mu som adwuma. Na wɔn adwuma no so hwɛ wɔ ɔsɔfoɔ Aaron ba Itamar nsam. Merari mma no nso, kan wɔn sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn mpanin fie teɛ. Kan wɔn firi deɛ wadi mfie 30 de rekorɔ so kosi deɛ wadi mfie 50 so, obiara a obetumi akɔ ɔsa, na wɔnyɔ Ahyiaeɛ Ntomadan no ho adwuma. Na yei ne nnesoa a wɔnsoa sɛ wɔn Ahyiaeɛ Ntomadan no mu adwuma, tenabea no ntaaboɔ ne ne mmeamu ne n'adum ne ne nyinasoɔ, ne adi hɔ a ehyia ho no adum ne ne nyinasoɔ ne ne mpɛɛwa ne ne ntampehoma ne ɛho nneɔma ne deɛ ɛkeka ho nyinaa. Na monkan nneɔma a wɔnsoa no mmobɔ din mfa nhyɛ wɔn nsa. Yei ne Merari mma musua no adwuma, wɔn Ahyiaeɛ Ntomadan no mu adwuma nyinaa, wɔ ɔsɔfoɔ Aaron ba Itamar nsam. Na Mose ne Aaron ne asafo no mu mmapɔmma no kɔkan Kehatfoɔ mma no sɛ wɔn musua ne wɔn mpanin fie teɛ. Wɔde firi deɛ wadi mfie 30 so de kosi deɛ wadi mfie 50 so, wɔn a obetumi akɔ ɔsa nyinaa sɛ wɔnyɔ Ahyiaeɛ Ntomadan no mu adwuma.
Na wɔn nipa a wɔkan wɔn musua no so yɛ mpenu ahanson aduonum. Yenom ne Kehatfo musua mu nipa a wɔkan wɔn. Wɔn a wɔsom Ahyiaeɛ Ntomadan no mu nyinaa Mose ne Aaron nam Awurade asɛm a ɛwɔ Mose nsam so kan wɔn. Na Gerson ma mu nipa a wɔkan wɔn sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn panin fie teɛ. Firi deɛ wadi mfie 30 so de kosi deɛ wadi mfie 50 so. Wɔn a obetumi akɔ ɔsa nyinaa sɛ wɔnyɔ Ahyiaeɛ Ntomadan no mu adwuma. Wɔn nipa a wɔkan wɔn musua ne wɔn panin fie so yɛ mpenu 630. Yenom ne Gerson ma musua mu nipa a wɔkan wɔn a wɔsom Ahyiaeɛ Ntomadan no mu nyinaa Mose ne Aaron nam Awurade asɛm so kan wɔn. Na Merari ma mu nipa a wɔkan wɔn sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn panin fie teɛ. Firi deɛ wadi mfie 30 so de kosi deɛ wadi mfie 50 so. Wɔn a obetumi akɔ ɔsa nyinaa sɛ wɔnyɔ Ahyiaeɛ Ntomadan no mu adwuma. Wɔn nipa a wɔkan wɔn sɛdeɛ musua teɛ yɛ mpensa ne 200. Yenom ne Merari ma musua mu nipa a wɔkan wɔn a Mose ne Aaron nam Awurade asɛm a ɛwɔ Mose nsam no so kan wɔn. Nipa a wɔkan wɔn no nyinaa Mose ne Aaron ne Israel mapɔmma no kan wɔn. Lewifoɔ no sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn panin fie teɛ. Firi deɛ wadi mfie 30 so de kosi deɛ wadi mfie 50 so. Wɔn a wotumi yɔ ɔsom adwuma anaa ne soasoa adwuma Ahyiaeɛ Ntomadan no mu no. Wɔn nipa a wɔkan wɔn no yɛ mpem 8,280. Sɛdeɛ Awurade nam Mose so hyɛeɛ no na wɔde wɔn sisii wɔn som adwuma ne nesoa ne deɛ ɔde hyɛɛ wɔn nsa no so maako sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Numeri tinum. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, hyɛ Israelfoɔ no na wontu akwatafoɔ nyinaa ne wɔn a wɔn ho sene nyinaa ne obiara a wɔde efunu agu ne ho fi no mfiri nsraban no mu. Ɔbarima ne ɔbaa nyinaa na muntu wɔn. Nsraban no akyi na muntu wɔn korɔ. Na wɔn mu nsraban a meti mu wɔ mu no ho fi. Israelfoɔ no yɛ ɔsa na wɔtu wɔn kɔ nsraban no akyi. Sɛdeɛ Awurade ka kyerɛɛ Mose no, saa na Israelfoɔ no yɔɔyɛ. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, kasa kyerɛ Israelfoɔ no sɛ, ɔbarima anaa ɔbaa yɛ bɔne a onipa bi yɛ de fom Awurade na ɔkra no di so a, ɔmpae mu nka wɔn bɔne a wayɛ no, na ɔntua n'asodidiɛ no abɔtene mfa abupan num mu biako nto so, na ɔmfa ma deɛ wafom no adi som no. Na sɛ onipa no ni bogya bi a wɔbɛn no bi a wɔde asodidiɛ no bɛma no a, ɔmfa asodidi a ɛyɛ Awurade dia no ma ɔsɔfoɔ no enka mpata odwinini a wɔde rebɛpata ama no no ho. Na masoadeɛ a ɛwɔ Israelfoɔ no akronkronne a wɔde brɛ ɔsɔfoɔ no nyinaa mu no nyinaa nyɛ ne die. Na obiara akronkronne ɛnyɛ ne die. Die obiara de ma ɔsɔfoɔ no ne die ara na ɛnyɛ. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, kasa kyerɛ Israelfoɔ na ka kyerɛ wɔn sɛ, sɛ ɔbarima bi yiri firi n'akyi na ɔkɔfom no, na ɔbarima bi ne no da na ne ho ka no, na osi so ne kunu anim, na onim sɛ ne ho agu fi, na ɛho danseni ni hɔ, na wankye no wɔ so, na ne nkuntwene honhom ba ɔbarima no so, na wɔtwe ne yere no ho ne nkunu, na ɔbaa no agu ne ho fi, anaasɛ ne nkuntwene honhom ba ne so, na wɔtwe ne yere no ho ne nkunu, na ɔbaa no ngu ne ho fi a, ɛnea ɔbarima no mfa ne yere no mmra ɔsɔfoɔ no nkyɛn, na ɔmfa ne ho ayɛyɛdeɛ, atokurosam, efa egupen du mu biako mmra. Ongu so ngo, nanso wɔnto so ohwem fufuo, na ɛyɛ ne nkunu ho aduane afɔdeɛ, nkae aduane afɔdeɛ a wɔde kae amumuyɔ. Na ɔsɔfoɔ no mfa ɔbaa no mmra megyina Awurade anim, na ɔsɔfoɔ no nsa nsu kronkron emu kukuo bi mu, na ɔnsa tenabea hɔ fam mu futuro bi, na ɔmfa mu nsuo no mu. Na ɔsɔfoɔ no mfa ɔbaa no nyina Awurade anim, na wonyi ne tiri so akatasoɔ, na ɔmfa nkae aduane afɔdeɛ a ɛne ne nkontwe aduane afɔdeɛ nhyɛ ne nsam, na ɔsɔfoɔ no nkura nsonwonwono a ɛde no meba no ne nsam, na ɔsɔfoɔ no ma no ne nse na ɔnka nkyerɛ ɔbaa no sɛ, sɛ ɔbarima bi ne wo nnae, na sɛ womfiri wo kunu akyiri nkogu wo ho fi a, wo ho bɛyɛ tɔtrɔtɔ afiri nsonwonwono a ɛde no meba yi ho.
na sɛ wafiri wo kunu akyi na sɛ wo ho agu fi na ɔma obi ho aka wo sɛ wo kunu a na ɔsɔfoɔ no ma ɔbaa no ne nsi na ɔsɔfoɔ no nka nkyerɛ ɔbaa no sɛ Awurade mfa wo nyɛ nnome ne ntam wo man mu sɛ Awurade bɛma wasere atotom na wo yɛfono ahom na nsu a ɛde nnome bɛyi ahyɛne wo nsuno mu ahom wo yɛfono na wasere atotom na ɔbaa no nka sɛ Amen. Amen. na ɔsɔfoɔ no ntwerɛ nnome yi mu nwoma so na ɔhohoro mu nsonwonwono no mu na ɔma ɔbaa no nom nsonwonwono a ɛde nnome ba no na nsu a ɛde nnome ba no nkɔ ne mu nkɔyɛ nwonwono na ɔsɔfoɔ no nye ɔbaa no nsɛm ne nkontwe ho aduane afɔdeɛ no na wɔnhim aduane afɔdeɛ no Awurade anim na wɔmfa mpini afɔrebukyia no na ɔsɔfoɔ no mfa aduane afɔdeɛ no nsa ma nyɛ nkaye adeɛ na ɔnhye wɔ afɔrebukyia no so na ɛno akyiri no ɔma ɔbaa no nom nsuo no na sɛ ɔma no nom a ɛbɛba sɛ wɔgu ne ho fi na wayɛ ne kunu bɔne a ɛneɛ nsuo a ɛde nnome ba no bɛhyɛne ne mu akɔyɛ no nwono na ne yɛfono ahom na n'aserɛ atoto mu na ɔbaa no adane nnome ne man mu na sɛ ɔbaa no ho ngu fi na ne ho te a ɛneɛ ne ho bɛyɛ tɔtrɔtɔɔ na wanyama yei ne nkontwe ho mmara sɛ ɔbaa bi firi ne kunu akyi kogu ne ho fi anaasɛ ne nkontwe honhom ba ɔbarima bi so na wɔtwe ne yere ho ninkunu a ɔmfa ɔbaa no mmɛgyina Awurade anim na ɔsɔfoɔ no nyɛ ne sɛdeɛ mmara yi hyɛ nyinaa na ɔbarima no ho bɛyɛ tɔtrɔtɔɔ afiri amumuyɔ no ho na ɔbaa no asoa ne mumuyɔ. Nomere 9. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ kasa kyerɛ Israelfoɔ no na ka kyerɛ wɔn sɛ sɛ ɔbarima anaa ɔbaa bi de ne ho kɔhyɛ ahotuafoɔ mu hyɛ bɔ sɛ obetua ne ho adeɛ de ne ho ama Awurade a ɛneɛ wɔntua ne ho bobisa ne nsa nyinaa wɔnnom bobisa a emu ka ne nsa a emu ka na adeɛ biara a wɔde bobe aba ayɔ nso ɔnnom na bobe aba mono ne dwane nso onni na hotua ne nyinaa mu biribiara a wɔde bobe ho biribi ayɔ ne nso a emu aboo ɛhonhono onni na hotua bɔhyɛ ne nyinaa mu no yiwan biara nka ne ti ɔnya kronkron kosi sɛ nna a otua ne ho ma Awurade no bewie duru onsi ati mu nna a wotua ne ho adeɛ ama Awurade no ɔnkɔ efunu ho n'agya ne ne na ne nua barima ne nua baa wuo mu mpo onkogu ne ho fi efiri sɛ ne Nyankopɔn ahotua wɔ ne tifi na hotua ne nyinaa wɔyɛ kronkron ma Awurade na sɛ obi kɔwu mpofrɛ mu wɔ ne nkyɛn ma ogu na hotua tiri no ho fi a wonyi ne tiri na hodwira daa ɛne daa ɛtɔ so nson no mu na daa ɛtɔ so nwɔtwe no ɔmfa anyankuku mmienu anaa mmorɔno mama mmienu mmerɛ ɔsɔfoɔ no ahyiaeɛ ntomadan no ano na ɔsɔfoɔ no mfa biako mmɔ bɔne ho afɔdeɛ na biako nso ɔmfa nyɛ ɔhye afɔdeɛ na ɔmpata ma no sɛ efunu no nti wafom na ɔnyɛ ne tiri kronkron bio da no ara na ɔntua ne ho adeɛ ma Awurade na hotua na no na ɔmfa odwanten ba a wadi afe mmra mmɛbɔ asodie ho afɔdeɛ na kane na no ayera efiri sɛ na hotua no ho agu fi na yei ne ahotuafoɔ ho mmara ɛda na hotua na awie duru no ɔmfa no mmra ahyiaeɛ ntomadan ano na ɔmfa na yɛyɛdeɛ mmrɛ Awurade odwanten ba a wadi afe a wodi mu biako mmɛbɔ ɔhye afɔdeɛ ne odwanmmerɛ biako a wadi afe a wodi mu nso mmɛbɔ bɔne ho afɔdeɛ ne odwanini biako a wodi mu mmɛbɔ asomdwie afɔdeɛ ne apiti paano ɛsikyiresam tatrɛ a wɔde ngo afɔre ne apiti ɔfam a wasra ho ngo prefie ne ɛho aduane afɔdeɛ ne ahwiesa na wɔsɔfoɔ ne mfa mmra Awurade anim na wɔmmɔ ne bɔne ne ne hye afɔdeɛ na wɔmfa odwanini no mmɔ Awurade asomdwie afɔdeɛ mpae apiti prefie no so na ɔsɔfoɔ no mmɔ ne aduane afɔdeɛ ne n'ahwiesa afɔdeɛ na ɔhotuafoɔ no nyi n'ahotua ti ahyiaeɛ ntomadan no ano na wɔmfa n'ahotua tiri nwi no ngu asomdwie afɔdeɛ no ase gya mu na ɔsɔfoɔ no mfa odwanini no basa a wanoa ne brefie no mu apiti ntatrɛ biako ne apiti ɔfam biako mu ɔhotuafoɔ a wanya yi n'ahotua no nsɛm na ɔsɔfoɔ no nhim ne ohim afɔdeɛ Awurade anim ɛyɛ kronkron ma ɔsɔfoɔ no
ɛne ohim yan ne masoɔ sere no ɛno akyiri no ɔhotuafoɔ no nom kobisa yei ne mmara a ɛda hɔ ma ɔhotuafoɔ a n'ahotua nti wahyɛ n'ayɛyɛdeɛ ho bɔ ama Awurade de ka deɛ ne nsa bɛsosoɔ ho sɛ ne boa a ɔhyɛɛ no tie no saa na ɔmfa n'ahotua mmara so yo. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ kasa kyerɛ Aaron ne ne mma no sɛ sɛdeɛ monhyira Israelfoɔ no nka nkyerɛ wɔn nie Awurade nhyira wo na wɔnhwɛ wo so Awurade nti n'anim nkyerɛ wo na wɔnnom wo Awurade ma n'ani so nhwɛ wo na ɔma wo asomdwie na wɔmfa me din nto Israelfoɔ so na me deɛ mehyira wɔn. Numere 10. Na Mose wie tenabea no sie na ɔsraa ho ngo na ɔyɛɛ no ne ɛho nneɔma nyinaa ne afɔrebukyia no ne ɛho nneɔma nyinaa kronkron na ɔsraa ho ngo na ɔyɛɛ ho kronkron no Israel mapɔmma wɔn mpanin fie so atitire a wɔyɛ musuakuo no asafo hempani a wɔhwɛ wɔn a wɔkan wɔn no soɔ no de ayɛyɛdeɛ bae na wɔde wɔn ayɛyɛdeɛ baa Awurade anim nteaseɛnam a ɛso wɔ nkatasoɔ 6 ne nantwie 12 mapɔmma baanu de nteaseɛnam biako na obiara de nantwie baako na wɔde baa tenabea no anim na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ gye no wɔn nsɛm na ɔmfa nyɔ Ahyiaeɛ Ntomadan no ho adwuma na fama Lewifoɔ no obiara sɛdeɛ n'adwuma tie. Na Mose de nteaseɛnam ne anantwie no maa Lewifoɔ no ɔde nteaseɛnam 2 ne anantwie 9 maa Gerson mma sɛdeɛ wɔn adwuma teɛ na ɔde nteaseɛnam 4 ne anantwie 8 maa Merari mma sɛdeɛ wɔn adwuma teɛ wɔ ɔsɔfoɔ Aaron ba Itamar nsam na Kehat mma deɛ wɔama wɔn bi ɛfiri sɛ wɔn adwuma ne sɛ wɔsoa kronkronbea ho nneɔma no wɔn matiri soɔ na mapɔmma no de afɔrebukyia no adwiradeɛ bae da a wɔsraa no ngo no na mapɔmma no de wɔn ayɛyɛdeɛ baa afɔrebukyia no anim na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ mapɔmma no mfa wɔn afɔrebukyia dwira ho ayɛyɛdeɛ mmra mmiako obiara ne ne da. Na deɛ ɔde n'ayɛyɛdeɛ baa da a edi kan ne Aminadab ba Nahason a ofiri Yuda abusuakuo mu no na n'ayɛyɛdeɛ ne dwetɛ ayowa biako a ano si nnwetɛbena 130 dwetɛkora biako a ano si nnwetɛbena 70 sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena teɛ ne 2 no na asikyiresiam a wɔde ngo afrɔ de rekɔyɛ aduane afɔdeɛ ayeyɛ no amaama sika ayowa biako a ano si nnwetɛbena 10 a aduhwam ayɛ no ma na ntwinini biako odwanini biako odwanten ba biako a wadi afe a wɔde wɔn rekɔbɔ ɔhye afɔdeɛ ɔpapo biako a wɔde rekɔbɔ bɔne ho afɔdeɛ ne asomdwe afɔdeɛ deɛ anantwie 2 adwanini 5 mpapo 5 nwanten ma a wadi afe 5 yei ne Aminadab ba Nahason ayɛyɛdeɛ da a etia 2 no Sua ba Netaniel a ɔyɛ Isaka bapɔmma de bae na yɛyɛdeɛ a ɔde baeɛ ne dwetɛ ayowa biako a ano si nnwetɛbena 130 dwetɛkora biako nnwetɛbena 70 sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena teɛ ne 2 no na asikyiresiam a wɔde ngo afrɔ de rekɔyɛ aduane afɔdeɛ ayeyɛ no amaama sika nnwetɛbena 10 ayowa biako a aduhwam ayɛ no ma na ntwinini biako odwanini biako odwanten ba biako a wadi afe a wɔde rekɔbɔ ɔhye afɔdeɛ ɔpapo biako a wɔde rekɔbɔ bɔne ho afɔdeɛ ne asomdwe afɔdeɛ deɛ anantwie 2 adwanini 5 mpapo 5 nwanten ma a wadi afe 5 yei ne so aba Netaniel ayɛyɛdeɛ da a ɛtɔ so 3 no Sebulon mma bapɔmma Helon ba Eliab ayɛyɛdeɛ ne dwetɛ ayowa biako a ano si nnwetɛbena 130 dwetɛkora biako nnwetɛbena 70 sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena teɛ ne 2 no na asikyiresiam a wɔde ngo afrɔ de rekɔyɛ aduane afɔdeɛ ayeyɛ no amaama sika nnwetɛbena 10 ayowa biako a aduhwam ayɛ no ma na ntwinini biako odwanini biako odwanten ba biako a wadi afe a wɔde rekɔbɔ ɔhye afɔdeɛ ɔpapo biako a wɔde rekɔbɔ bɔne ho afɔdeɛ ne asomdwe afɔdeɛ deɛ anantwie 2 adwanini 5
mpapo num, nwanten ma wadi afiafi num, jei ne Helon ba Eliab ayeyede. Da etoso 9 no, Ruben ma bapom ma Sedua ba Eliso, ayeyede ne dwetɛ ayewa biako a ano si nnwetɛbena 130, dwetɛ kora biako, nnwetɛbena 70, sɛdeɛ kronkron bia dwetɛbena teɛ, ne mienu no, na asikyesam a wɔde ngo afrɔ de rekɔyɛ aduane afɔdeɛ ayeyɛ no amaama, sika nnwetɛbena 10 ayewa biako a aduhwam ayɛ no ma, na ntwinini biako, odwanini biako, odwanten ba biako a wɔde afe a wɔde rekɔbɔ ɔhye afɔdeɛ, ɔpapo biako a wɔde rekɔbɔ bɔne ho afɔdeɛ, ne asomdwie afɔdeɛ deɛ, anantwie 2, adwanini 5, mpapo 5, nwanten ma a wɔdi afiafi 5, jei ne Sedua ba Eliso ayeyede. Da etoso 5 no, Simeon ma bapɔ ma Surisadai ba Selumiel. Na yeyede ne dwetɛ ayewa biako a ano si nnwetɛbena 130, dwetɛ kora biako, nnwetɛbena 70, sɛdeɛ kronkron bia dwetɛbena teɛ, ne mienu no, na asikyiri a wɔde ngo afrɔ de rekɔyɛ aduane afɔdeɛ ayɛ no amaama, sika nnwetɛbena 10 ayewa biako a aduhwam ayɛ no ma, nantwinini biako, odwanini biako, odwanten ba biako a wɔde afe a wɔde rekɔbɔ ɔhye afɔdeɛ, ɔpapo biako a wɔde rekɔbɔ bɔne ho afɔdeɛ, ne asomdwie afɔdeɛ deɛ, anantwie 2, adwenini 5, mpapo 5, nwanten ma a wɔde afiafi 5. Yei ne Serusadai ba Selumiel ayeyede. Da a etoso 6 no, Gad ma bapɔn ma Deguel ba Eliasaf, na ayeyede ne dwetɛ ayewa biako a ano si nnwetɛbena 130, dwetɛ kora biako, nnwetɛbena 70, sɛdeɛ kronkron bia dwetɛbena teɛ, ne mienu no, na asikyiri a wɔde ngo afrɔ de rekɔyɛ aduane afɔdeɛ ayɛ no amaama, sika nnwetɛbena 10 ayewa biako a aduhwam ayɛ no ma, nantwinini biako, odwanini biako, odwanten ba biako a wɔde afe a wɔde rekɔbɔ ɔhye afɔdeɛ, ɔpapo biako a wɔde rekɔbɔ bɔne ho afɔdeɛ, ne asomdwie afɔdeɛ deɛ, anantwie 2, adwenini 5, mpapo 5, nwanten ma a wɔde afiafi 5. Yei ne Deguel ba Eliasaf ayeyede. Da etoso 7 no, Efraim ma bapom ma Amihud ba Elisama, ayeyede ne dwetɛ ayewa biako a ano si nnwetɛbena 130, dwetɛ kora biako, nnwetɛbena 70, sɛdeɛ kronkron bia dwetɛbena teɛ, ne mienu no, na asikyesam a wɔde ngo afrɔ de rekɔyɛ aduane afɔdeɛ ayeyɛ no amaama, sika nnwetɛbena 10 ayewa biako aduhwam ayɛ no ma, nantwinini biako, odwanini biako, odwanten ba biako a wɔde afe a wɔde rekɔbɔ ɔhye afɔdeɛ, ɔpapo biako a wɔde rekɔbɔ bɔne ho afɔdeɛ, ne asomdwie afɔdeɛ deɛ, anantwie 2, adwanini 5, mpapo 5, nwanten ma a wɔde afiafi 5, jei ne Amihud ba Elisama ayeyede. Da etoso 8 no, Manase ma bapɔn ma Pedaso ba Gamaliel, na ayeyede ne dwetɛ ayewa biako a ano si nnwetɛbena 130, dwetɛ kora biako, nnwetɛbena 70, sɛdeɛ kronkron bia dwetɛbena teɛ, ne mienu no, na asikyiri a wɔde ngo afrɔ de rekɔyɛ aduane afɔdeɛ ayɛ no amaama, sika nnwetɛbena 10 ayewa biako a aduhwam ayɛ no ma, nantwinini biako, odwanini biako, odwanten ba biako a wɔde afe a wɔde rekɔbɔ ɔhye afɔdeɛ, ɔpapo biako a wɔde rekɔbɔ bɔne ho afɔdeɛ, ne asomdwie afɔdeɛ deɛ, anantwie 2, adwenini 5, mpapo 5, nwanten ma a wɔde afiafi 5. Yei ne Pedaso ba Gamaliel ayeyede. Da etoso 9 no, Benjamin ma bapom ma Gideoni ba Abidan, na ayeyede ne dwetɛ ayewa biako a ano si nnwetɛbena 130, dwetɛ kora biako, nnwetɛbena 70, sɛdeɛ kronkron bia dwetɛbena teɛ, ne mienu no,
na asikyire sam a wɔde ngo afrɔ de rekɔyɛ aduane afɔdeɛ ayɛ no amaama sika nnwetɛ bena du ayowa biako a aduhwam ayɛ no ma nantwinini biako odwanini biako odwanten ba biako a wɔde afe a wɔde rekɔbɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ ɔpapo biako a wɔde rekɔbɔ bɔne ho afɔdeɛ ne asomdwie afɔdeɛ deɛ anantwie mmienu adwanini num mpapo num nwanten ma a wɔde afiafe num Jei ne Gideoni ba Abidan ayɛyɛdeɛ. Da a ɛtɔ so du no, Dan mma bapɔ mma Amisadai ba Ahiesa. Ayɛyɛdeɛ ne dwetɛ ayowa a ano si nnwetɛbena 130, dwetɛkora biako, nnwetɛbena 70, sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena teɛ, ne mmienu no, asikyiresiam a wɔde ngo afrɔ de rekɔyɛ aduane afɔdeɛ ayeyɛ no amaama, sika nnwetɛbena 10 ayowa biako a aduhwam ayɛ no ma. Nantwinini biako, odwanini biako, odwanten ba biako a wɔde afe a wɔde rekɔbɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ, ɔpapo biako a wɔde rekɔbɔ bɔne ho afɔdeɛ, ne asomdwie afɔdeɛ deɛ, anantwie mmienu, adwanini num, mpapo num, nwanten ma a wɔde afiafe num, Jei ne Amisadai ba Ahiesa ayɛyɛdeɛ. Da a ɛtɔ so du biako no, Asema ba Pɔnma, Okran ba Pagiel, na ayɛyɛdeɛ ne dwetɛ ayowa biako a ano si nnwetɛbena 130, dwetɛkora biako, nnwetɛbena 70, sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena teɛ. Ne mmienu no, na asikyiresiam a wɔde ngo afrɔ de rekɔyɛ aduane afɔdeɛ ayeyɛ no amaama. Sika nnwetɛbena 10 ayowa biako a aduhwam ayɛ no ma. Nantwinini biako, odwanini biako, odwanten ba biako a wɔde afe a wɔde rekɔbɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ, ɔpapo biako a wɔde rekɔbɔ bɔne ho afɔdeɛ, ne asomdwie afɔdeɛ deɛ, anantwie mmienu, adwanini num, mpapo num, nwanten ma a wɔde afiafe num. Yei ne Okran ba Pagiel ayɛyɛdeɛ. Da ɛtɔ so 12 no, Naftali mma bapɔnma Enan ba Ahira. Na ayɛyɛdeɛ ne dwetɛ ayowa biako a ano si nnwetɛbena 130, dwetɛkora biako, nnwetɛbena 70, sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena teɛ. Ne mmienu no, na asikyiresiam a wɔde ngo afɔre de rekɔyɛ aduane afɔdeɛ ayeyɛ no amaama. Sika nnwetɛbena 10 ayowa biako a aduhwam ayɛ no ma. Nantwinini biako, odwanini biako, odwanten ba biako a wɔde afe a wɔde rekɔbɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ, ɔpapo biako a wɔde rekɔbɔ bɔne ho afɔdeɛ, ne asomdwie afɔdeɛ deɛ, anantwie mmienu, adwanini num, mpapo num, nwanten ma a wɔde afiafe num. Yei ne Enan ba Ahira ayɛyɛdeɛ. Jei ne afɔrebukyia da a wɔsra ho ngo no adwiradeɛ a ɛfiri Israel mapɔmma no nsam, dwetɛ nnyowa 12, dwetɛ nkora 12, sika nnyowa 12, ayowa no biako yɛ nnwetɛbena 130, akora biako yɛ 70. Na nneɔma yi dwetɛ nyinaa ano si nnwetɛbena 2,400, sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena teɛ. Sika nnyowa a aduhwam ayeyɛ mu amaama 12, ayowa no biako ano si nnwetɛbena 10, sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena teɛ. Na nnyowa no sika nyinaa yɛ nnwetɛbena 120. Ɔhyeɛ afɔdeɛ na ntwie no nyinaa yɛ anantwinini 12, adwanini 12, nwanten ma a wɔde afiafe 12, ne wɔn nnuane ne ayɛyɛdeɛ ne bɔne ho afɔdeɛ mpapo 12. Na asomdwie afɔdeɛ anantwie no nyinaa yɛ anantwinini 24, adwanini 60, mpapo 60, nwanten ma a wɔde afiafe 60. Yei ne afɔrebukyia no sra akyiri adwiradeɛ. Na Mose hyɛne Ahyiaeɛ Ntomadan no mu sɛ ɔne Awurade rekɔkasa no, ɔte ɛne no sɛ ɛrekasa kyerɛ no firi mpata dwa a ɛwɔ adanse adaka no soɔ no so wɔ kerubim mmienu no ntam, na ɔkasa kyerɛɛ no. Nomeri 18. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Kasa kyerɛ Aaron na ka kyerɛ no sɛ, wode nkanea no sisi so a, nkanea nson no nnɛre wɔ kanea dua no so nkyerɛ anim. Na Aaron yɛ ɔsaa, ɔde nkanea no sisii kanea dua no so kyerɛɛ anim, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no.
na yei ne kanea dua no yɔbea ɛyɛ sika a wɔboro efiri n'ase kosi ne nhwire nso ɛyɛ sika a wɔboro ara nko sanhwɛso a Awurade maa Mose hwɛeɛ no teɛ no Sara na ɔyɔ kanea dua no na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ yi Lewifo firi Israelfo mu na dwira wɔn na sɛ yɛ wɔn fɛ dwira wɔn nie fa bɔne yɛ nsuo pete wɔn so na ɔmfa yiwan enyi wɔn ho nyinaa na wɔnsi wɔn ntaadeɛ na ɔmfa nte wɔn ho na wɔmfa nantwinini ne ɛho aduane afɔdeɛ esikyiriesam a ɔde ngo afɔre na fa nantwinini foforɔ nso a wɔde bɛbɔ bɔne ho afɔdeɛ na fa Lewifoɔ no bra Ahyiaeɛ Ntomadan no ano na ma Israelfoɔ asafomu no nyinaa mebodwa na fa Lewifoɔ no bra Awurade anim na Israelfoɔ no mfa wɔn nsa ngu Lewifoɔ no so na Aaron nhim Lewifoɔ no Awurade anim sɛ ohim afɔdeɛ a efiri Israelfoɔ no nsam na ɔntena ase nyɔ Awurade som adwuma na Lewifoɔ no mfa wɔn nsa ngu anantwie no atifi na fa biako bɔ bɔne ho afɔdeɛ na fa biako nso bɔ Awurade hye afɔdeɛ na patama Lewifoɔ no na fa Lewifoɔ no gyina Aaron ne ne mma no anim na him wɔn yɛ ohim afɔdeɛ ma Awurade na te Lewifoɔ no firi Israelfoɔ mu na Lewifoɔ no mmɛyɛ me deɛ ɛno akyiri ansa na Lewifoɔ no mmra mɛsom Ahyiaeɛ Ntomadan no ho na te wɔn ho na him wɔn yɛ ohim afɔdeɛ efiri sɛ me na wɔde wɔn ama me afiri Israelfoɔ mu mede wɔn mɛsi adeɛ a ebue yɛ fon ano nyinaa Israelfoɔ mu makan nyinaa na mu mafa na Israelfoɔ mu makan nyinaa nipa mu o efiebua mu o ɔyɛ me dea da me bobɔ Misrim asase so makan nyinaa no na me yɛ wɔn kronkron me fae na mafa Lewifoɔ no asi Israelfoɔ mu makan nyinaa na mu na mede Lewifoɔ no mama Aaron ne ne ma sɛ akyɛdeɛ afiri Israelfoɔ mu sɛ ɔnyɔ Israelfoɔ no adwuma Ahyiaeɛ Ntomadan no mu na ɔmpatama Israelfoɔ no na Israelfoɔ no rebɛn kronkronbea hɔ a ɔhaw biara ama Israelfoɔ no so na Mose ne Aaron ne Israelfoɔ asafo mu no nyinaa yɔ Lewifoɔ no sa sɛ Awurade hyɛɛ Mose maa Lewifoɔ no nyinaa no saa na Israelfoɔ no yɔɔ wɔn na Lewifoɔ no yii wɔn ho bɔne na osii wɔn ntaadeɛ na Aaron him wɔn sɛ ohim afɔdeɛ Awurade anim na Aaron pata maa wɔn de dwiraa wɔn ho ɛno akyiri na Lewifoɔ no ba bɛyɔɔ wɔn som adwuma Ahyiaeɛ Ntomadan no mu Aaron ne ne mma no anim sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose Lewifoɔ no ho no saa na wɔyɔɔ wɔn na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ yɛn ne Lewifoɔ deɛ wɔn a wɔde mfirinhyia 25 ne akyire no mmra mmɛyɔ Ahyiaeɛ Ntomadan no ho som mu adwuma no na wɔn a wɔde mfie 50 ne mfiri adwuma no mu na wɔnyɔ biem nanso wɔni mu a wɔn nuanom no Ahyiaeɛ Ntomadan no mu nkura ɛsohwɛ no mu bi na ɔsom adwuma no na wɔnyɔ saa na yɔma Lewifoɔ no wɔn asɛdeɛ no ho Nomeri 19 na Awurade kasa kyerɛɛ Mose Sinai srɛ so wɔ Misrim asase so firi afe a ɛtɔ so 2 no bosome a edi kan no mu sɛ ma Israelfoɔ no ni twam no ni brɛ mu bosome yi da a ɛtɔ so 14 no anwummerɛ muni no ni brɛ mu na hyɛdeɛ ne n'akwan nyinaa so na munie na Mose ka kyerɛɛ Israelfoɔ no sɛ wonni twam no na wodii twam no bosome a edi kan no da a ɛtɔ so 14 no anwummerɛ Sinai srɛ so sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no nyinaa saa na Israel mma no yɔɔyɛ na mmarima bi wɔ hɔ a wɔn ho akum wɔ efunu bi ho na wɔantumi anni twam no ɛda no na wɔbaa Mose ne Aaron anim da no ara na mmarima no see no sɛ yɛn deɛ yɛn ho akum wɔ efunu bi ho adɛn na wɔbɛka me yɛn sɛ yɛmfa yɛn ayɛdeɛ mmrɛ Awurade ne bere mu wɔ Israelfoɔ mu na Mose ka kyerɛɛ wɔn sɛ Munyina hɔ na menkɔtie deɛ Awurade bɛhyɛ ama mo na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ kasa kyerɛ Israelfoɔ no sɛ mo anaa masefoɔ mu bi ho kum wɔ efunu bi ho anaasɛ wɔwɔ akwantuo mu akyirikyiri a wɔni twam ma Awurade ara bosome a ɛtɔ so 2 ne da a ɛtɔ so 19 anwummerɛ na wɔnie ɛpiti ne ɛfan nwonwono na ɔmfa nie wonya bi nkosi anɔpa
na wo mu ni dompe woni ni twam no ho ahyɛdeɛ no nyinaa so na deɛ ne ho teɛ na wontu kwan na wɔpo twam no tie no obetwa ɔkra no afiri ne mamu atwene efiri sɛ wɔamfa Awurade ayɛyɛdeɛ no ama ne bere mu saa onipa no nso a ne bɔne na sɛ ɔhɔhoɔ bi bɛsue mu a woni twam ma Awurade twam ahyɛdeɛ ne ne yɔbea no so na wonie ɔhɔhoɔ asase no so ni o ahyɛdeɛ biako na ɛna hɔ ma mo na ɛda a wɔmaa tenabea no so sii hɔ no mununkum no bɛkataa adanseɛ ntomadan no tenabea no so na anwummerɛ wɔhwɛ a na ɛredɛre sɛ ogya wɔ tenabea no so de kosi anɔpa saa na ɛyɛ daa mununkum no kata so awia na ogya no pue anadwo na sɛ mununkum no ma ne ho so firi ntomadan no so a na Israelfoɔ no tuo na deɛ mununkum no gyina no ɛhɔ na Israelfoɔ no kyere nsraban Awurade anumu asɛm so na Israelfoɔ no nam tuo na Awurade anumu asɛm so na wɔnam kyere nsraban na mununkum no tenabea no so nyinaa no wɔtena nsram na sɛ mununkum no di tenabea no so nna pii mpo a Israelfoɔ no yɔ Awurade ahyɛdeɛ na wɔntu na sɛ ebia mununkum no tenabea no so nna kakraa bi a Awurade anumu asɛm so na wɔnam kyere nsraban na Awurade anumu asɛm so na wɔnam tuo na sɛ ebia mununkum no gyina firi anwummerɛ kosi anɔpa na ɛma ne ho so anɔpa a wotu na sɛ awia ne anadwo na mununkum no ma ne ho so a wotu na sɛ naanu sɛ bosome sɛ nna bebree na mununkum no di tenabea no so a na esi so ara a Israelfoɔ no tena nsram na wontu na sɛ ɛma ne ho so a na wotuo Awurade anumu asɛm so na wɔnam kyere nsraban na Awurade anumu asɛm so na wɔnam tuo Awurade ahyɛdeɛ na wɔyɔɔyɛ sɛdeɛ Awurade nam Mose so hyɛeɛ no Numeri tidu na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ yɔ dwetɛ ntotorobɛnto mmienu fa dwetɛ a wɔaborɔ na fa yɔ na wɔde afrɛ asafo no aba na wɔde ama wɔtu nsraban no akɔ na sɛ ɔhyɛne ne mmienu nyinaa asafo no nyinaa ano nhyia wo nkyɛn ahyia ntomadan no ano na sɛ ɔhyɛne biako a mapɔmma a wodi Israel apem so atitire no mehyia wo nkyɛn na sɛ mohyɛne osebɔ a nsraban a ɛdeda anim fam no ntu na sɛ mohyɛne osebɔ tɔ so mmienu a nsraban a ɛdeda anafoɔ fam no ntu ɔrebetuo no osebɔ na ɔnhyɛne na sɛ ɔrebɛma asafo no abodwa a monhyɛne na ɛnyɛ osebɔ na Aaron ma no asɔfoɔ no na ɔnhyɛne ntotorobɛnto no na ɛnya mo daa ahyɛdeɛ mo awɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu na sɛ morekɔ ɔsa mo asase so ne ahohiahiafoɔ a ohiahia mo ho akɔko a ɛnea momfa ntotorobɛnto nhyɛne osebɔ na ɔnkae mo Awurade mo Nyankopɔn anim na ɔnyɛ mo nkwa matamfo no nsɛm na mo anigye na ne mo afa a mohyɛ ne mo bosome foforo no mu nso monhyɛne ntotorobɛnto mohyɛ afɔdeɛ ne mo asomdwe afɔdeɛ no so na ɛnyɛ nka yɛ ma mo Nyankopɔn anim mene Awurade mo Nyankopɔn na afi a etia mmienu no bosome a etia mmienu no da a ɛtɔ so aduonu no mununkum no maa ne ho so firi adanseɛ tenabea no so na Israelfoɔ no tutuu wɔn nsraban sii mu firi Sinai srɛ so na mununkum no kogyinaa Paran srɛ so na yei ne deɛ edi kan a wɔnam Awurade asɛm a ɛnam Mose soɔ no so tuuyɛ na Yuda man nsraban frankaa no tuu kane sɛdeɛ wɔn dɔm ahodoɔ teɛ na ne dɔm no so na Aminadab ba Nahason die na Isaka mma abusuakuo dɔm no so na Sua ba Nathaniel die na Sebulon mma abusuakuo dɔm no so na Helon ba Eliab die ɛna wɔhwinhwan tenabea no na Gerson mma ne Merari mma soasoa tenabea no tui na Ruben mma nsraban frankaa no tu sɛdeɛ wɔn dɔm ahodoɔ teɛ na ne dɔm no so na Sedior ba Elisor die na Simeon mma abusuakuo dɔm no so na Surisadai ba Selumiel die na Gad mma abusuakuo dɔm no so na Duel ba Eliasaf die ɛna Kehatfoɔ no soasoa akronkronneɛ no tuuyɛ na wosii tenabea no de kosii sɛ wɔbaeɛ na Efraim mma nsraban frankaa no tu sɛdeɛ wɔn dɔm ahodoɔ teɛ na ne dɔm no so na Amihud ba Elisama die
na Manase mma abusuakuo dɔm no so na Pedasur ba Gamaliel die. Na Benjamin mma abusuakuo dɔm no so na Gideoni ba Abidan die. Ɛna Dan mma nsraban frankaa no tu bɔɔ nsraban no nyinaa kyi dɔm sɛdeɛ wɔn dɔm ahodoɔ no teɛ. Na ne dɔm no so na Amisadai ba Ahiesa die. Na Asa mma abusuakuo dɔm no so na Okran ba Pagiel die. Na Naftali mma abusuakuo dɔm no so na Enan ba Ahira die. Yei ne Israelfoɔ tu a otu sɛdeɛ wɔn dɔm ahodoɔ teɛ no. Na Mose ka kyerɛɛ n'ase Hobab a ɔyɛ Midiani Reuel ba no sɛ, Yɛretu akɔ deɛ Awurade kaa ho asɛm sɛ, ɛha na mede bɛma mo no. Bra meɛnkɔ ne ɛbɛyie wo yie, ɛfiri sɛ Awurade aka Israel ho asɛmpa. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, merenkɔ, na mmom, meara m'asase so ne m'abusua mu na mɛkorɔ. Na ɔse, Yei deɛ nya yɛn hɔ, na wo na wonim deɛ yɛbɛkyere nsaban ɛsrɛ no so nti. Yɛyɛn aniwa, na sɛ wo ne yɛn nante a, papa ko a Awurade de bɛyɛ yɛn no, yɛde bi bɛyɛ wo. ɛna otutu firi Awurade bepɔ no ho nante nansa kwan. Na Awurade apam adaka no tu dii wɔn anim nansa sɛ ɛrekyerɛ wɔn asoɛyɛ. Na wɔtu firi nsaban no mu a, na Awurade mununkum no wɔ wɔn so awia. Na sɛ adaka no retu a, Mose ka sɛ, Awurade sɔre no atamfo mmɔ mpete, na wɔn a wɔkyiri wɔn nwane w'anim. na sɛ ɛsoɛ a, ɔka sɛ, Awurade san bra Israel mpempem mu pidu ahodoɔ no nkyɛn. Numeri tidu baako. Na ɔman no yɛɛ sɛdeɛ wɔrenwiinwii wɔn amanneɛ ho Awurade asom. Na Awurade teeɛ no, ne bo hurii. Na Awurade gya bɛsɔɔ wɔn mu hye nsraban no ano. Na ɔman no su frɛɛ Mose. Na Mose paa Awurade kyɛw. Na ogya no dumii. Na ɔfrɛɛ hɔ Tabera aseɛ ne ahyeeɛ, ɛfiri sɛ Awurade gya dɛree wɔ wɔn mu. Na afrafrafoɔ a wɔwɔ wɔn mu no kɔn dɔɔ adeɛ. Na Israelfoɔ no nso sane suu bio sɛ, ha na ɔbɛma yɛn nan adie. Yɛaka nsunam a yɛdii no Misraim kwa, ne ɛfrɛ, ne anamuna, ne fan, ne yeene, ne anwon no. Afei, yɛn kra kusa, na biribibiri biara ni hɔ sɛ, mana a etua yɛn aniwa mu yi. Na mana no te sɛ wisa aba, na ɛho te sɛ bedola hyɛ ho. Ɔman no nenam tasetasee, na wɔyam no awiyammoɔ so anaasɛ wɔsi no nwaduro mu, na wɔnoa no ɛsɛn mu. Na wɔyɛ no tatrɛ, na ne dɛ te sɛ ngo tatrɛ dɛ. Na sɛ bosuo tɔ nsaban no so anadwo a, mana no nso tɔ gu so. Na Mose tee sɛ ɔman no resu, wɔn mmusua mu, wɔn ntomadan ano. Na Awurade bo huru no sɛ, na yɛ Mose nso ahomete. Na Mose ka kyerɛɛ Awurade sɛ, Adɛn nti na wo ne w'akoa di no bɔne? Na adɛn nti na manya w'anim animuonyam, sɛ wode ɔman yi nyinaa de so ato me suo yi? Me na menyinsɛn ɔman yi nyinaa, anaasɛ me na mewoo wɔn, na wose me sɛ, turu wɔn wo koko so, sɛdeɛ ɔbayɛmfoɔ turu n'akɔkoaa, fa kɔ asase a wokaa ho ntam kyerɛ w'agyanom no so. Ɛhe na menya nnam ama ɔman yi nyinaa sɛ osu gu me so sɛ, ma yɛn nam ne yɛnni. Menkumi ntumi menkura ɔman yi nyinaa, ɛfiri sɛ ɛyɛ duru sene me. Na sɛ saa na wo ne me bɛdi no a, ɛneɛ sɛ m'anim abɛnyam w'anim a, kummom na kume, na manhunu m'amanneɛ no. Ɛna Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, boaboa Israel mpanimfoɔ mu mmarima 70 ano ma me. Nnipa a woni wɔn sɛ wɔyɛ ɔman no mpanimfoɔ ne wɔn atwerɛfoɔ, na fa wɔn bra ahyiaeɛ ntomadan no ho. Na wɔne wo megyina hɔ, na mesane, na me ne wo abɛkasa, na mede honhom a ɛwɔ wo soɔ no bi magu wɔn so, na wɔne wo asɔ ɔman no adesoa no mu, na wɔnko wɔ nkura. Na ka kyerɛ ɔman no sɛ, monyɛ mo ho kronkron nsie ɔkyena, na mubedi nam, ɛfiri sɛ moakɔso agu Awurade asom sɛ, hwan na wɔbɛma yɛn nam adi? Anka na ɛyɛ ma yɛn wɔ Misraim, enti Awurade bɛma mo nam adi. Ɛnyɛ da kronkron na mubedie, na ɛnyɛ nanu, na ɛnyɛ nanu, na ɛnyɛ dadu, na ɛnyɛ adaduonu nko. Na mmom ɛbɛkɔ akosi bosome, akosi sɛ ɛbɛfifiri mo hwene mu na afono mo, ɛsiane sɛ moapo Awurade a wɔwɔ mo mu no,
na mo so n'anim aka sɛ adan nti na yɛfiri Misrim baa yi. Na Mose kaa sɛ, ɔman a mewɔ wɔ mu yi ano si mmarima anamamufoɔ 6,000 na wo deɛ wo se mɛma wɔn nam adi bosome. Wɔbɛkunkum nnwan ne anantwie ama wɔn n'aso wɔn, anaasɛ wɔbɛboa ɛpo mu mpataa nyinaa no ama wɔn n'aso wɔn. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, wɔtwa Awurade nsa so. Afei wobɛhunu sɛ masɛm bɛbɛ mu ama wo anaasɛ ɛremmɛ mu. Na Mose firi adi kɔkaa Awurade asɛm no kyerɛɛ ɔman no. Na ɔboaa ɔman no mpanimfoɔ mu mmarima 70 ano. Na ɔde wɔn begyinaa ntomadan no ho hyiae. Na Awurade sanee mununkum no mu, na ɔkasa kyerɛɛ no. Na ɔde ne honhom a ɛwɔ ne soɔ no bi gu mpanimfoɔ 70 no so. Na honhom no sisii wɔn soɔ no, wɔkaa adiyisɛm. Nanso akyire yi no, wɔansane anyɔ bio. Na mmarima baanu kaa nsraban no mu. Ɔbaako din de Eldad, na ɔbaako no de Medad. Na honhom no besisii wɔn so. Na wɔfrɛ nnipa a wɔtwerɛɛ wɔn din no mu. Nanso na wɔmfiri adi nkɔɔ ntomadan no ho. Enti wɔkaa adiyisɛm nsraban no mu. Na aberanteɛ bi tutuu mmirika bɛka kyerɛɛ Mose sɛ, Eldad ne Medad reka adiyisɛm sraban no mu. Na Nun ba Yosua, Mose somfoɔ a ɔyɛ ne mmeranteɛ no mu baako no gyee so sɛ, Miwura Mose, bra wɔn. Na Mose ka kyerɛɛ no sɛ, woretwe me ho ninkunu, ɛkaa me nko a anka Awurade mmaa nyinaa dane adiifoɔ, na Awurade de ne honhom agu wɔn so. Na Mose ne Israel mpanimfoɔ no sane baa nsraban no mu. Na mframa firi Awurade nkyɛn bɔe. Na kɔpraa mmoko firi ɛpo no ho begu nsraban no so. Ɛbɛyɛ da koro kwan wɔ ɔfa ha ne da koro kwan wɔ ɔfa ha. Nsraban no ho, wɔn soro korɔ ne asase ani bɛyɛ basafa 2. Na ɔman no sɔree da mu no nyinaa ne anadwo no nyinaa ne adeɛ kyeeɛ nyinaa. Na ɔkɔboaboa mmoko no ano. Yɛ onyaa deɛ esua koraa no mpo boaa hɔ madua no. Na ɔhatahatae ara de twaa nsraban no ho hyiae fae. Na ɛnam no da so wɔ wɔn se mu a wɔnnya nwesaeɛ no. Awurade bo huru tiaa ɔman no. Na Awurade de ɔhaw kɛseɛ pa bobɔɔ ɔman no. Na wɔfrɛɛ hɔ sɛ Kibrot Hatawa, aseɛ ne akɔnnɔ damena. Ɛfiri sɛ ɛhɔ na wosie ɔman a adeɛ yɛɛ wɔn akɔnnɔ no. Na ɔman no tu firi Kibrot Hatawa kɔɔ Haserot. Na ɔtenaa Haserot. Numeri ti 12. Na Miriam ne Aaron kasa tiaa Mose sɛ ɔware Etiopiani baa. Ɛfiri sɛ na wɔware Etiopiani baa bi. Na wɔkaa sɛ, Mose nko so na Awurade nam kasa, na ɔmfa yɛn nso nkasa. Na Awurade tee. Na ɔbarima Mose deɛ, na ɔdwo pii sene nnipa a wɔwɔ asase soɔ nyinaa. Ɛna Awurade ka kyerɛɛ Mose ne Aaron ne Miriam pofrɛ mu sɛ, mo baasa momfrɛ di mmra Ahyiaeɛ Ntomadan no ho. Na wɔn baasa no firi adi. Na Awurade sanee mununkum dum mu begyinaa ntomadan no ano. Na ɔfrɛɛ Aaron ne Miriam, na wɔn baa no firi adi. Na ɔkaa sɛ, montie me nsɛm ɛ. Sɛ Awurade diyifoɔ bi wɔ mo mu a, adeɛ hunu mu na mema no hu me. Daeɛ mu na mekasa mekyerɛ no. Ɛnyɛ sɛ makoa Mose tie ne no. Wɔde me fie nyinaa ahyɛ ne nsa. Ano ne ano na me ne no di kasa. Ehunu mu, na ɛnyɛ mebuo mu. Na ohunu Awurade suban. Na adɛn nti na mo nsoro sɛ mobɛkasa atia makoa Mose. Na Awurade bu fuw wɔn, na osii mu kɔe. Na mununkum no firi ntomadan no soɔ. Na hwɛ, Miriam ayare kwata sɛ sikyerɛma. Na Aaron danee ne ho kyerɛɛ Miriam. Na hwɛ, wayare kwata. Na Aaron ka kyerɛɛ Mose sɛ, Wokyɛw nie, Miwura, mfa bɔne a yɛadie ne nkwaseasɛm a yɛayɛ yi nto yɛn so. Ma no nyɛ sɛ efunu a ofiri ne na yɛm baeɛ na ne honam fa asɛe dada. Na Mose su frɛɛ Awurade sɛ, O Onyankopɔn ye, mesrɛ wo, sane adeɛ. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, Na sɛ n'agya hinam n'ani so ntasuo kɛkɛ mpo a, anka n'ani rengu nanso anaa. Ɔnto ne mu nanso nsraba no akyi. N'anu akyiri ansa na ɔmfa no mmra mu bio. Na wɔtoo Miriam mu nsraban no akyi nanson.
na ɔman no antu kosii sɛ wɔde Miriam baa mu bio. Na ɛno akyiri no, ɔman no tu firi Haserot, na wɔkɔkyeree nsraban Paran srɛ so. Numeri ti 13. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, fa mmarima soma wɔn, na wɔnkɔsra Kanaan asase a mede merema Israelfoɔ no. Monsoma ɔbarima baako mfiri wɔn agyanom abusuakuo biara mu, na wɔn mu biara nyɛ wɔn mu mmapɔmma no bi. Na Mose nam Awurade asɛm so somaa wɔn firi Paran srɛ so. Wɔn nyinaa yɛ mmarima a wɔyɛ Israelfoɔ mu atitire. Na wɔn din nie: Ruben abusuakuo deɛ ne Sakur ba Samua, Simeon abusuakuo deɛ Hori ba Safat, Yuda abusuakuo deɛ Yefuni ba Kaleb, Isaka abusuakuo deɛ Yosef ba Igal, Efraim abusuakuo deɛ Nun ba Hosia, Benyamin abusuakuo deɛ Rafu ba Palti, Sebulon abusuakuo deɛ Sodi ba Gadiel, Yosef abusuakuo a ɛne Manase abusuakuo deɛ Susi ba Gadi, Dan abusuakuo deɛ Gemali ba Amiel, Asa abusuakuo deɛ Mikael ba Setu, Naftali abusuakuo deɛ Wofsi ba Nabi, Gad abusuakuo deɛ Maki ba Geuel. Jeinom ne mmarima a Mose soma maa wɔkɔsraa asase no din. Na Mose frɛɛ Nun ba Hosia sɛ Yosua. Na Mose somaa wɔn sɛ wɔnkɔsra Kanaan asase no. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, monkɔfa anafoɔ fam ha yi na monkɔforo mmepɔ no, na monkɔhwɛ asase no sɛdeɛ teɛ ne aman a wɔtete soɔ no, sɛ wɔyɛ den anaasɛ wɔgo, wosua anaasɛ wɔdɔɔso, ne sɛdeɛ asase a wɔtete soɔ no teɛ, sɛ yɛ asase pa anaa bɔne, ne sɛdeɛ nkuro a wɔtete mu no teteɛ, sɛ nsraban mu anaa aban mu, ne sɛdeɛ asase no teɛ, sɛ emu yɛ fɔɔfɔɔ anaa pɛsɛɛ, sɛ nnua wɔ so anaasɛ bi ne so, na momfa akokoduro ntete asase no so aba bi mmra. Nso na saa brɛ no yɛ bobe ba a edi kan brɛ. Na wɔsii mu kɔkɔsraa asase no firi Sin srɛ so kosii Rehob, deɛ wɔnam kɔ Hamat no. Na wɔforo faa nifa fam, na wɔduru Hebron deɛ Anak mma Ahiman, Sisai ne Talmai wɔ. Na Hebron deɛ, wɔkyekyere no mfeɛ 7 ansa na wɔrekyekyere Soan a ɛwɔ Misrim. Na wɔduru Eskol bɔnhwa mu, na wɔtwaa obobe man ne bobe esa biako wɔ hɔ. Na nipa baanu wuraa no dua ne atoa aba bi ne brodoma. Esiane sɛ Israelfoɔ no twaa bobe aba esa wɔ hɔ no nti, wɔfrɛ hɔ Eskol, aseɛ ne bobe esa. Na adaduanan duruyɛ no, wɔsane firi asase no so nsrabae. Na wɔbaa Mose ne Aaron ne Israelfoɔ asafo no nyinaa nkyɛn Paran srɛ so wɔ Kades. Na wɔbɔɔ wɔn kaseɛ kyerɛɛ wɔn ne asafo no nyinaa. Na wɔde asase no so aba no kyerɛɛ wɔn. Na wɔbɔɔ wɔn amanneɛ kyerɛɛ no sɛ, Yɛakɔ asase a wɔsomaa yɛn soɔ no so, na ɛsene nufusuo ne ɛwɔ ampa, na ɛso aba nie. Nanso aman a wɔtete asase no so no yɛ den, ne nkuro no ɔbɔ ho ban. Ɛsoso sɛ na yɛhunu Anak man nso wɔ hɔ. Amalek te anafoɔ fam asase so, na Hetifoɔ ne Yebusifoɔ ne Amorifoɔ tete bepɔ so, na Kanaanfoɔ tete mpoano ne Yordan ho. Na Kaleb dwodwoo ɔman no maa Mose, na ɔkaa sɛ, momma yɛnkɔ nkɔforo na yɛnkɔfa asase no, na tumi deɛ yɛbɛtumi wɔn. Na mmarima a wɔne no kɔɔeɛ no kaa sɛ, yɛrentumi nkɔforo ntia ɔman no, ɛfiri sɛ wɔyɛ den sen yɛn. Na wɔmaa asase a wɔkɔsraeɛ no ho atenka bɔne trɛɛ Israelfoɔ no mu sɛ, asase a yɛfaa mu kɔsraeɛ no yɛ asase a edi ɛsotefoɔ. Na nkurɔfoɔ a yehuu wɔn wɔ asase no so no nyinaa yɛ abrane ara nko. Na ɛhɔ na yehuu abrane akɛseɛ no. Anak ma a ofiri abrane akɛseɛ no mu no, na yɛyɛɛ yɛn ara yɛn ani so sɛ mmebɛ. Na saa nso na yɛyɛɛ wɔ wɔn ani soɔ. Numeri ti 14. Ɛna asafomo no nyinaa memaa wɔn ne soɔ, na ɔman no suu anadwo no. Na Israelfoɔ no nyinaa nwiinwii tiaa Mose ne Aaron, na asafo no nyinaa ka kyerɛɛ wɔn sɛ, ɛkaa yɛn ko a ɛnka yɛwuwuu wɔ Misrim asase so, anaa ɛsrɛ so ha mpo. Ɛkaa yɛn ko a anka yɛwuwu,
na adɛn nti na Awurade de yɛn reba asase yi so sɛ yɛmmɛtotɔ nkrantɛ ano na wɔmfa yɛn yerenom ne yɛn mma nomum? Enye yɛn na ɛyɛ ma yɛn sɛ yɛbɛsane akɔ Misrim bio. Na wɔsesee wɔn ho sɛ, momma yɛnsi otitire na yɛnsane nkɔ Misrim. Ɛna Mose ne Aaron de wɔn anim butubutuu fam, Israelfoɔ asafo badwa no nyinaa anim. Na Nun ba Yosua ne Yefune ba Kaleb a wɔfra asase no srafoɔ no mu no sunsuanee wɔn ntadeɛ mu. Na wɔka kyerɛɛ Israelfoɔ asafo no nyinaa sɛ, asase etwa mu kɔsraeɛ no yɛ asase paara. Sɛ Awurade pɛɛ na ɔde yɛn beduru asase no so na ɔde ama yɛn. Asase a ɛsene nufusuo ne ɛwoɔ no. Awurade ani so atua ara nko na monteɛ. Na monsuro asase no sofoɔ no. Na wɔyɛ yɛn aduane. Wɔn kataman afiri wɔn so. Na yɛn deɛ Awurade di yɛn akyi. Monsuro wɔn. Na asafo no nyinaa kaa sɛ wonsi wɔn aboɔ. Ɛna Awurade animuonyam pue Ahyiaeɛ Ntomadan no mu kyerɛɛ Israelfoɔ no nyinaa. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, dabɛn na ɔmɛyiri bu mi animti akosie. Na enkosi dabɛn na ɔrenyimi nie. Nsɛnkyerɛnne a mayɔ no wɔn mu no nyinaa mu. Mede owuyadeɛ mɛbobɔ wɔn na masɛe wɔn. Na mede wo ma yɛ ɔman kɛse a ɛyɛ dene sene wɔn. Na Mose ka kyerɛɛ Awurade sɛ, ɛno deɛ Misrifoɔ bɛte, ɛfiri sɛ wode wo tumi na ayi ɔman yi afiri wɔn mu. Na wɔbɛka akyerɛ asase yi sofoɔ, wate sɛ wo Awurade wowɔ ɔman yi mu a woma wɔhu wɔ anim ne anim. Awurade, na wo mununkum gyina wɔn so, na wo na wodi wɔn anim mununkum dum mu awia ne ogya dum mu anadwo. Na sɛ wokum ɔman yi sɛ onipa koro a, anka amanaman a wate wo nka no bɛka sɛ, ɛnam sɛ Awurade antumi amfa ɔman yi ankɔ asase a ɔka wɔn ho ntam no so nti, na waku wɔn ɛserɛ soɔ. Enti mesrɛ wo, ma Awurade tumi no nyɛ kɛseɛ sɛdeɛ wokaa sɛ, Awurade yɛ abufuo mu nyaa na n'adɔyɛ so. Ɔde amumuyɔ ne mmarato firi, na bem na ɔmu deɛ odi fɔ. Na otua agyanom amumuyɔ so ka de fa mma so kosi awoɔ ntoatoasoɔ mmiɛnsa ne nan so. Fɔma yɛ amumuyɔ firi wɔn ɛ, sɛdeɛ wadom kɛseɛ no teɛ, ne sɛdeɛ wode afiri ɔman yi firi Misrem abɛduru ha yi no. Na Awurade kaa sɛ, mede mafiri wɔn sɛ wasɛm sie no. Nanso sɛ mete aseɛ na Awurade animuonyam bɛhyɛ asase nyinaa ma yi. Mmarima no a wohuu m'animuonyam, ne me nsɛnkyerɛnne a meyɔɔ no Misrem ne ɛserɛ soɔ no a wasɔ me ahwɛ mpere dunie na wantie me ni no nyinaa. Ampara, ɔrenhunu asase a mekaa ho ntam mekyerɛ wɔn agyanom no. Na wɔn a wate me atua no mu biara renhunu. Na makɔ a Kaleb deɛ, sɛ honhom a ɛso wɔ ne mu na wadi m'akyi awie nti, mede no bɛduru asase a ɔkɔɔ soɔ no so, na n'asefoɔ adi so. Na Amarifoɔ ne Kanaanfoɔ no te bonnwa no mu. Ɔkyena monnane mo ho ntu nkɔ ɛserɛ so, ɛpo kɔkɔɔ kwan so. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ, mento me bo ase mema asafo bɔne a onwiinwii tia me no nkosi dabɛn. Israelfoɔ anwiinwii a onwiinwii tia me no mate. Ka kyerɛ wɔn sɛ, me ara sɛ mete ase yi, Awurade na ɔseɛ. Sɛdeɛ moakasa agu m'aso mu no, saa ara na mɛyɛ mo. Ɛserɛ yi so ara na mɔfunu bɛdeda. Mo mu nnipa a wɔkan wɔn sɛdeɛ mo nyinaa ano sie firi wɔn a wɔde mfe aduonu de rekorɔ. Mo a monwiinwii tia me no. Morennuru asase a memaa me nsa so mekyerɛɛ sɛ mede mo bɛtena soɔ no so. Gye Yefune ba Kaleb ne Nun ba Yosua. Na mo mma a moka sɛ ɔbɛfa wɔn nomum no, wɔn na mede wɔn bɛkɔ soɔ. Na wɔhunu asase a moto ho pe no. Na mo deɛ, moafunu bɛdeda ɛserɛ yi so. Na mo mma yɛ mo ahwɛfoɔ ɛserɛ so, mfirinhyia 40. Na wasoa mo adwama mo akosi sɛ moafunu bɛwie san ɛserɛ soɔ. Na mode kɔsraa asase no dodoɔ a ɛsi adaduanan no mu na mo nso a mo mumuyɔ no mfirinhyia 40. Dakoro nyɛ afeafe. Na moahunu me po a mapo mo no. Me, Awurade na maka. Ampa ara yei na mede bɛyɛ asafo bɔne a wɔahyia atia me yi nyinaa. Ɛserɛ yi so ara na wɔbɛsa na wɔwu wɔ hɔ.
na mmarima a Mose soma ma wɔkɔsra asase no a wɔsane baeɛ na wɔma asafo no nyinaa nwinwi tia no sɛ wɔma asase no ho atenkabɔne teneeɛ no. Mmarima a wɔma asase no ho atenkabɔne teneeɛ no bubu atɔfowuo Awurade anim. Jinon ba Yosua ne Yefuni ba Kaleb a wɔfra mmarima a wɔkɔsra asase no mu no nko. Na Mose ka nsɛm yi nyinaa kyerɛ Israelfoɔ no nyinaa. Na ɔman no di abooboo pii, na wotua nhema foro kɔɔ bepɔ no atifi kaa sɛ, Yenye, yɛbɛfra kɔ deɛ Awurade kaeɛ hɔ, ɛfiri sɛ yɛayɛ bɔne. Na Mose kaa sɛ, Adɛn na mofom Awurade asɛm no ho yi? Yei deɛ ɛrenyɛ yie. Momforo nkɔ na Awurade nni mo mu na moantotɔ mo atamfo anim. Na Amalekfoɔ ne Kanaanfoɔ wɔ mo anim hɔ, na mobɔtotɔ nkrantaa no. Na nam sɛ moasane afiri Awurade akyiri nti, Awurade nso renni mo akyi. Na wɔtintim wɔn anim foro kɔɔ bepɔ no atifi. Na Awurade apam adaka no ne Mose anka wɔn ho amfiri nsraban no mu. Ɛna Amalekfoɔ ne Kanaanfoɔ a wɔte bepɔ no soɔ no sane ba bekunkum wɔn bobɔɔ wɔn pete koduru Horma. Numeri tidunum. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Kasa kyerɛ Israelfoɔ na ka kyerɛ wɔn sɛ, sɛ muduru asase a morekɔtena so a me ara mede merema mo no so, na morebɔ ogya afɔdeɛ a ɛfiri anantwie anaa nnwan mu ama Awurade a, sɛ ɛyɛ ɔhye afɔdeɛ anaa okum afɔdeɛ a mode reyɛ aboadeɛ anaa ɛyɛ ayamyi afɔdeɛ anaa mo afahyɛ asedeɛ, sɛ morema no ayi hwɛhwɛhwam ama Awurade a, ɛne deɛ wɔde na yɛyɛdeɛ brɛ Awurade no, ɔmfa aduane afɔdeɛ nso mmra. Asikyiresiam abupɛn dumu biako a wɔde ngo susutoa abupɛn nnan mu biako afɔre, ne ahwiesa susutoa abupɛn nan mu biako. Na ɔmfa nka ɔhye afɔdeɛ anaa okum afɔdeɛ dwan ba biako ho. Na odwennini deɛ fa bɔ aduane afɔdeɛ ne asikyiresiam abupɛn dumu mmienu a wɔde ngo afɔre susutoa abupɛn mmiɛnsa mu biako. Na fa ahwiesa susutoa abupɛn mmiɛnsa mu biako nso bra, na enyi hwehwehwam ma Awurade. Na sɛ nantwie ba na wode rebɛbɔ ɔhye afɔdeɛ anaa okum afɔdeɛ de ayɛ w'aboadeɛ, anaa sɛ wode rebɛbɔ asomdwoe afɔdeɛ ama Awurade a, ɛneɛ aduane afɔdeɛ a ɔmfa nka nantwie ba no ho ne asikyiresiam abupɛn dumu mmiɛnsa a wɔde ngo susutoa fa afɔre. Na fa ahwiesa susutoa fa nso bra, na ɛnyɛ ogya afɔdeɛ a ɛyi hwehwehwam ma Awurade. Saa na ɔnyɛ nantwie biara anaa odwennini biara na nnwanten anaa mmirekyiri mma mu biara. Sɛ afɔdeɛ a mobɔbɔ no dodoɔ no teɛ no, saa na monyɛ wɔn mu biara, sɛdeɛ wɔn dodoɔ teɛ. Wɔn a wɔyɛ ɔman mma nyinaa nyɛ adeɛ yi sei mfa ma ogya afɔdeɛ a ɛyi hwehwehwam ma Awurade. Na sɛ ɔhɔhoɔ bi abɛsue mo mu, anaa obi wɔ mo mu mmoa wɔn ntoatoasoɔ nyinaa mu, na ɔpɛ sɛ ɔbɔ ogya afɔdeɛ a ɛyi hwehwehwam ma Awurade a, sɛdeɛ moyɔ no no, saa ara na wɔnyɔ no. Ɔman asafo no, ahyɛdeɛ biako na ɛna hɔ ma mo, ne ɔhɔhoɔ a ɔbɛsue mo mu no. Ɛnyɛ daa ahyɛdeɛ mo awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Sɛdeɛ moteɛ no, saa nso na ɔhɔhoɔ nyɛ Awurade anim. Mmara korɔ ne atemmudeɛ korɔ na ɛna hɔ ma mo, ne ɔhɔhoɔ a ɔbɛsue mo mu no nyinaa. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Kasa kyerɛ Israelfoɔ na ka kyerɛ wɔn sɛ, sɛ muduru asase a mede mo merekɔ soɔ no so, na ɛba sɛ mudi asase no so aduane no bi a, momma masoa adeɛ so ma Awurade. Momfa mo mmɔre a ɛdi kan bi tatrɛ nyɛ masoa adeɛ, sɛdeɛ moyɔ ayupɔre bea masoa adeɛ no, saa ara na momma soɔ. Momfa mo mmɔre kan no bi ma Awurade sɛ masoa adeɛ mo awɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Na sɛ mofom na mo ani mmara nsɛm a Awurade aka akyerɛ Mose yi nyinaa so, deɛ Awurade nam Mose so ahyɛ mo nyinaa, firi da a Awurade hyɛɛ mmara no de rekɔduru mo awɔ ntoatoasoɔ soɔ no. Na sɛ wɔfom anifasoɔ mu a wɔman no nni mu a, ɛneɛ asafo no nyinaa ɛmfa nantwinini biako mmɔ ɔhye afɔdeɛ a ɛyi hwehwehwam ma Awurade, ne n'aduane afɔdeɛ ne n'ahwiesa sɛdeɛ ne yɔbea teɛ, ne ɔpapo biako, na ɛnyɛ bɔne ho afɔdeɛ. Na ɔsɔfoɔ ne mpata ma Israelfoɔ asafo no nyinaa.
na wɔde bɛfiri wɔn ɛfiri sɛ ɛyɛ ɛfom na wɔn deɛ wɔn fom no nti wɔde wɔn ayɛyɛdeɛ aba de rebɛbɔ Awurade gya afɔdeɛ ne wɔn bɔne ho afɔdeɛ Awurade anim na wɔde bɛfiri Israelfoɔ asafo no nyinaa ne ɔhɔhoɔ a wɔbɛsue mu no ɛfiri sɛ ɔman no nyinaa na wɔyɔ maa wɔn ɛfom no mu na sɛ wɔkra bi fom yɛ bɔne a ɛnea ɔmfa abirekyi bere a wɔadi afe mmra mmɛbɔ bɔne ho afɔdeɛ na ɔsɔfoɔ ne mpata Awurade anim ma ɔkra a ɔfom anifaso mu no sɛ ɔrepata ama no na wɔde bɛfiri no mmara korɔ na ɛna hɔ ma mo mma deɛ ɔyɔ biribi anifaso mu deɛ ɔyɛ Israelfoɔ mu kuroni ne ɔhɔhoɔ a wɔbɛsoe wɔn mu na ɔkra a wɔde aniɛden boapa yɛ biribi asase no so ni o ɔhɔhoɔ o wasopɛ Awurade na wɔbɛtwa saa ɔkra no afiri ne man mu atwene ɛfiri sɛ wɔbu Awurade asɛm animtia na wɔbu ne mmara asɛm so twa na wɔbɛtwa saa ɔkra no atwene na mumu Yɔdane so. Na Israelfoɔ no wɔ ɛserɛ soɔ no wɔkɔhunu ɔbarima bi a ɔrepɛ nnyina homeda na nnipa a wɔhunu no sɛ ɔrepɛ nnyina no de no brɛɛ Mose ne Aaron ne asafo no nyinaa na ɔbɔɔ no dua mu ɛfiri sɛ na wɔnnya nkyerɛ deɛ wɔnyɛ no na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ kum na wɔnkum ɔbarima no asafo no nyinaa nsi no aboɔ wɔ nsraban no akyi ɛna asafo no nyinaa de no firi adi kɔɔ nsraban no akyire kosii no aboɔ maa no wuyɛ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ kasa kyerɛ Israelfoɔ no na ka kyerɛ wɔn sɛ wɔnyɛ wɔn ntoma ano nwom wɔn a wɔn ntoatoasoɔ nyinaa mu na ɔmfa bibire nhoma nsosɔ ntoma ano nwom mu na ɛnyɛ mo nwo a mohwɛ kae Awurade mmara nsɛm nyinaa yɔ na mo ankokyene ani mo akoma ne mo aniwa akyi sɛdeɛ motae gyae m'akyiridie kɔbɔ adwaman no deɛ ɛbɛyɛ na makae me mmara nsɛm nyinaa ayɔ na mayɛ kronkron ama mo Nyankopɔn mene Awurade mo Nyankopɔn a meyii mo firi Misraim asase soɔ sɛ mɛyɛ mo Nyankopɔn no mene Awurade mo Nyankopɔn. Numeri ti 16. Na Lewi ba Kehat ba Iseha ba Kora ne Eliab ma Datan ne Abiram ne Peled ba Ona a ɔyɛ Ruben ma fa nipa bi na wɔne Israelfoɔ mu marima 250 a wɔyɛ asafo no mu mapɔmma a wɔfrɛ wɔn badwa mu nipa a wɔwɔ din sɔre tia Mose na wɔbɔ Mose ne Aaron so dwa ka kyerɛ wɔn sɛ ayɛ yie asafo mu yi nyinaa yɛ nipa kronkron biara na Awurade wɔ wɔn mu na adɛn nti na moma mo ho so Awurade bɛdwa soɔ na Mose teeɛ no ɔde n'anim butuu fam na ɔkasa kyerɛɛ Kora ne n'asefoɔ no nyinaa sɛ ɔkyena nko ara Awurade bɛma wɔahunu deɛ ɔyɛ ne deɛ ɔyɛ kronkron a ɔbɛma no abɛn no na deɛ ɔbɛfa no ɔno na ɔbɛma no abɛn no yei na monyɔ Kora ne n'asafo no nyinaa momfa aduhwam nkukuwa na momfa ogya ngu mu na momfa aduhwam ngu so Awurade anim ɔkyena ne bɛba sɛ onipa a Awurade bɛyi no ɔbɛyɛ kronkron afei deɛ ayɛ yie mu Lewi ma na Mose ka kyerɛɛ Kora sɛ mu Lewi ma muntie mmea ɛyɛ mo ade ketewa sɛ Israel Nyankopɔn no ate mo afiri Israel asafo ho so ɔde mo rebɛn ne ho na mo ayɛ Awurade tenabea no ho adwuma na mo agyina asafo n'anim asom wɔn na wamma wo ne wo nuanom Lewi ma a wɔka wɔn ho nyinaa bɛn no na mo repɛ asɔfodie nso yi enti Awurade na wo ne wasafo nyinaa ahyia tia no na Aaron deɛ hwan ne no na mo nwinwi tia no. Na Mose soma ma wɔkɔfrɛ Eliab ma Datan ne Abiram na wɔse yɛremma ɛyɛ adewa sɛ wɔyi yɛn afiri asase a ɛsene nufusuo ne ɛwoɔ so rebɛku yɛn ɛserɛ soɔ na wɔredi yɛn so abakomasɛm nso yi nso womfa yɛ ma asase a ɛsene nufusuo ne ɛwoɔ so na woma yɛn mfuo ne nturo sɛ yɛni so na mmarima yɛniwa na wɔrebetutuo yɛremma ɛna Mose bu fuu pii na ɔka kyerɛɛ Awurade sɛ na ne w'ani nkyerɛ wɔn aduane afɔdeɛ menyee wɔn nsɛm afunumu biako mpo nso menyee wɔn mu biara bɔne bi. Na Mose ka kyerɛɛ Kora sɛ wo ne w'asafo no nyinaa mmra Awurade anim wo ne wɔn ne Aaron mmra ɔkyena na mo mu obiara mfa ne kukuwa na ɔmfa duhwam ngu mu
na obiara mfa ne kukuwa mmra Awurade anim, nkukuwa 250, na wo nso ne Aaron obiara mfa ne kukuwa mmra. Na wɔn mu obiara faa ne kukuwa, na wɔsosow gya guguu mu, na wɔde aduhwam guguu so de begyinagyina Ahyiaeɛ Ntomadan no ano, wɔne Mose ne Aaron. Na Kora ma asafo mu no nyinaa bɔɔ wɔn so dwa Ahyiaeɛ Ntomadan no ano. Na Awurade animuonyam yii ne ho kyerɛɛ asafo mu no nyinaa. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ, montwe mo ho mfiri asafo yi mu, na memmene wɔn amono mu. Na wɔde wɔn anim butubutuu fam kaa sɛ, Onyankopɔn a woyɛ honam nyinaa honhom Nyankopɔn, ɔbarima baako bɛyɛ bɔne na wobu afu asafo mu no nyinaa. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, kasa kyerɛ asafo no sɛ, momma mo ho so mfiri Kora, Datan ne Abiram tenabea ho. Na Mose sɔre sim kɔɔ Datan ne Abiram nkyɛn, na Israel mpanimfoɔ dii n'akyi kɔe. Na ɔkasa kyerɛɛ asafo no sɛ, montwe mo ho mfiri nnipa bɔnefoɔ yi ntomadan ho ɛ, na monka wɔn bere biara, wɔampra mo ne wɔn bɔne nyinaa nkɔ. Na wɔmaa wɔn ho so firi Kora, Datan ne Abiram tenabea ho. Na Datan ne Abiram firi adi begyinagyina wɔn ntomadan ano, wɔne wɔn yerenom ne wɔn mmotafoɔ nyinaa. Na Mose kaa sɛ, yei na mode bɛhunu sɛ Awurade na ɔsomaa me sɛ menyɔ nneyɔyi nyinaa, na mfiri mmiara m'akoma mu. Sɛ nnipa nyinaa wuo na yenu bɛwuwuo, na nnipa nyinaa so twe na wɔde bɛma wɔn a, ɛneɛ na ɛnyɛ Awurade na ɔsomaa me. Na sɛ ade foforɔ na Awurade bɛbɔ, na asase bɛbue n'ano amene wɔn ne deɛ ɛwɔ wɔn nyinaa, na wɔnam anikan asane akɔ asamado a, ɛneɛ monhunu sɛ mmarima yi abu Awurade animtia. Na owie nsɛm yi nyinaa ka no, wɔn ase asase paee. Na asase bue n'ano mene wɔn ne wɔn afie ne nnipa a wɔkaa Kora ho no nyinaa ne wɔn ade nyinaa. Na wɔne deɛ wɔwɔ nyinaa nam anikan sane kɔɔ asamado, na asase sram wɔn so. Na wɔyeraa wɔ ɔman asafo no mu. Na Israel a wɔtwa wɔn ho ahyia no nyinaa dwanee wɔ wɔn gyegyeegye no ano kaa sɛ, na ogya firi Awurade nkyɛn bɛhyee mmarima 250 a wɔde aduhwam no baeɛ no. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, ka kyerɛ ɔsɔfoɔ Aaron ba Eliesa na ɔntase nkukuwa no mfiri nhyia no mu, na dwiri ogya ne pitipiti, na ɛyɛ kronkron. Nnebɔneyɛfoɔ yi a wɔayɛ wɔn kra ho bɔne nkukuwa no, na mommoro nyɔ abena tɛtrɛtɛ nkata afɔrebukyia no ho, ɛfiri sɛ wɔde baa Awurade anim, na ayɛ kronkron, na ɛnyɛ nsɛnkyerɛnneɛ ma Israelfoɔ no. Na ɔsɔfoɔ Eliasa faa kɔbere nkukuwa a wɔn a wɔahyeɛ no de baeɛ no, na ɔboro de yɔɔ afɔrebukyia no ho nkataho, sɛ ɛnyɛ Israelfoɔ nkaeɛ adeɛ. Na obi hunu a ɔmfiri Aaron asefoɔ mu no amɛn amɛhye aduhwam Awurade anim, na anyɛ no sɛ Kora ne n'asafo no, sɛdeɛ Awurade nam Mose so ka kyerɛɛ no no. Na adeɛ kyeeɛ no, Israel asafo no nyinaa nwiinwii tiaa Mose ne Aaron sɛ, muna makum Awurade man. Na asafo no boaboaa wɔn ano tiaa Mose ne Aaron no. Wɔdanedane wɔn ani kyerɛɛ Ahyiaeɛ Ntomadan no, na hwɛ, na mununkum no akata so. Na Awurade animuonyam yii ne ho adi. Na Mose ne Aaron baa Ahyiaeɛ Ntomadan no anim. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, monsɔre mfiri asafo yi mu, na memmene wɔn amono mu. Na wɔde wɔn anim butubutuu fam. Na Mose ka kyerɛɛ Aaron sɛ, fa kukuwa no na so afɔrebukyia no so gya gu mu, na yɛ ntɛm fa kɔ asafo no nkyɛn kɔpata ma wɔn, ɛfiri sɛ abufuhyia afiri Awurade anim afi, ɔyaredɔm no afiri aseɛ. Na Aaron na otuu mmirika kɔɔ asafo no mu, na hwɛ, na ɔyaredɔm no afiri aseɛ ɔman no mu. Na ɔde aduhwam no man de pata maa ɔman no. Na ogyinaa awufoɔ ne anikanfoɔ no ntam, na osii ɔyaredɔm no ano. Na nnipa a wɔwuwuu ɔyaredɔm no mu ano si 14,700. Ɛsono wɔn a Kora asɛm no nti owuiɛ no. Na wosii ɔyaredɔm no ano no, Aaron sane baa Mose nkyɛn Ahyiaeɛ Ntomadan no ano. Numeri ti 7. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, kasa kyerɛ Israelfoɔ no, na gyegye wɔn hɔ mpanin fie mu mpoma mmiako. Mapɔmma no nyinaa hɔ mpoma 12,
sɛdeɛ wɔn mpanin fie tie no na kyerɛkyerɛ wɔn din hyehyɛ wɔn poma no so. Aaron din na kyerɛhyɛ Lewi poma soɔ. Ɛfiri sɛ poma biara yɛ mpanin fie biara mu wɔ titire no deɛ na gya gu Ahyiaeɛ Ntomadan no mu adanseɛ no anim deɛ me ne wo hyia hɔ. Na ɔbarima a meyi no poma bɛfefɛ na mabrɛ me ho anwinwi a Israelfoɔ nwinwi tia me no ano ase. Na Mose kasa kyerɛɛ Israelfoɔ no, na wɔn mmapɔmma no nyinaa memaa no mpoma mmiako, mpoma 12, sɛdeɛ wɔn mpanin fie teɛ no. Na Aaron mpoma wɔ wɔn mpoma no mu. Na Mose gyaa mpoma no guu Awurade anim adanseɛ ntomadan no mu. Na adeɛ kyee a Mose kɔɔ adanseɛ ntomadan no mu no, na hwɛ, Aaron mpoma a ɛyɛ Lewi fie deɛ no afefɛ ayɛ frɔmfrɔm agu nhwiren na aso sorɔno aba abere. Na Mose tasee mpoma no nyinaa de firi Awurade anim firi adi brɛ Israelfoɔ no nyinaa. Na wɔhwɛe, na koro biara faa ne poma. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, fa Aaron poma no sane bra adanseɛ no anim na ɔmfa nsie, na ɛnyɛ nsɛnkyerɛnneɛ ma asoɔdenfoɔ no, na wɔatwa wɔn nwinwi a wɔnwinwi tia me no so, na wɔanwuwu. Na Mose yɛɛ saa, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no no, saa ara na ɔyɛɔyɛ. Na Israelfoɔ no ka kyerɛɛ Mose sɛ, hwɛ, yɛrewuwu, yɛresɛe, yɛn nyinaa resɛe. Obiara a ɔbɛn Awurade tenabea no wu, yɛn nyinaa nwie sa. Numeri 18. Na Awurade ka kyerɛɛ Aaron sɛ, wo ne wo ma ne wo mpanin fie nyinaa, monsoa kronkronbea no ho amumuyɔ, na wo ne wo ma a ɔka wo ho no, monsoa mo asɔfodie ho amumuyɔ, na wo nuanom nso, Lewi abusuakuo, wagya abusuakuo no, fa wɔn ka wo ho bra, na ɔmfa mo wo ho nsom wo, nanso wo ne wo ma a ɔka wo ho no na monsom. Adanseɛ ntomadan no anim, na ɔnkora w'adwuma no mu bi, na wɔnyɛ ntomadan no ho nnwuma nyinaa, na kronkronbea no ɔma ne afɔrebukyia no ho nko na ɔmpini, na wɔne mu nyinaa nso anwuwu, na ɔmfa mo ho, na wɔnkora Ahyiaeɛ Ntomadan no ho adwuma no mu, nyɛ ntomadan ho adwuma nyinaa, na onipahunu biara amɛn mo, na monhwɛ kronkronbea no ho nnwuma no ne afɔrebukyia no ho nnwuma no, na abufuhyia bi ama Israelfoɔ no so bio. Na me deɛ hwɛ, mafa mo nuanom Lewifoɔ afiri Israelfoɔ no mu ama mo sɛ akyɛdeɛ a wɔde ama Awurade, sɛ wɔnyɛ Ahyiaeɛ Ntomadan no ho som adwuma no, na wo ne wo ma a wɔka wo ho no nhwɛ mo asɔfodie no, afɔrebukyia no ho nsɛm nyinaa mu ne ntwamutam no mu die no mu mfa nsom. Mede mo asɔfodie no mama mo sɛ akyɛdeɛ som adwuma, na obinhu biara a opinkyɛ no onku no. Na Awurade kasa kyerɛɛ Aaron sɛ, me deɛ hwɛ, mede me ma soɔ adeɛ so hwɛ me ma wo, Israelfoɔ akronkrondeɛ nyinaa, mede mama wo ne wo ma sɛ daa kyɛfa. Akronkronneɛ mu ade kronkron a ɛfiri wo gya no mu deɛ ɛnyɛ wo die nie. Wɔn ayɛyɛdeɛ biara a wɔde ba, wɔn aduane afɔdeɛ biara ne wɔn bɔne ho afɔdeɛ biara ne wɔn asodie ho afɔdeɛ biara a wɔde brɛ me nyɛ akronkronneɛ mu ade kronkron ma wo ne wo ma no. Kronkron mu kronkron bea hɔ na tie, mmarima nyinaa ni bi, ɛnyɛ wo ade kronkron, na yɛn nso nyɛ wo deɛ, wɔn ayɛyɛdeɛ mu ma so adeɛ. Israelfoɔ him afɔdeɛ nyinaa, wɔde ama wo ne wo mmabarima ne wo mama a wɔka wɔn ho sɛ daa kyɛfa. Obiara a ne ho teɛ wo fie mu ni bi. Ngo foforɔ mu deɛ ɛyɛ koraa no nyinaa ne nsa foforɔ ne ayuo mu deɛ ɛyɛ koraa no nyinaa, emu adikan a wɔde ma Awurade no, wo na wɔde ama wo. Wɔn asase so ade nyinaa mu adikan a wɔde brɛ Awurade no, ɛnyɛ wo deɛ. Obiara a ne ho teɛ wɔ wo fie ni bi. Israel mu esradeɛ nyinaa nyɛ wo deɛ. Adeɛ biara a ebue yɛfono ano ɔhonam nyinaa mu a wɔde brɛ Awurade no, onipa o, afieboa o, ɛnyɛ wo deɛ. Gyeanko na ma wɔnye nipa makan, na afieboa a wɔn ho nteɛ makan nso, ma wɔnye wɔn. Na agyedeɛ no deɛ wɔde bosome no, ma wɔnye no wo bo a wobɔbɔ so dwetɛ num sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena a ano si gera aduonu teɛ.
na nantwie abakan anaa odwanten abakan anaa abirekyire abakan die ma wɔnye wɔyɛ kronkron fa wɔn mogya apete afɔrebukyia no so na hye wɔn sradeɛ ma no nye ogya afɔdeɛ a ɛyi hwɛhwɛhwɛ ma Awurade na wɔn nam nyɛ wo deɛ sɛ ohim yan ne sere nifa no yɛ wo deɛ no akronkronneɛ mu masoɔ adeɛ a Israelfoɔ de brɛ Awurade nyinaa mede mama wo ne wo mmabarima ne wo mama a wɔka wo ho no sɛ daa kyɛfa ɛnyɛ Awurade anim daa nkyena pam ma wo ne w'asefoɔ a wɔka wo ho no. Na Awurade ka kyerɛɛ Aaron sɛ, wɔn asase no bi na worennie na worennya kyɛfa biara wɔn mu me ne wo kyɛfa ne w'agyapadeɛ Israelfoɔ mu. Na Lewifoɔ no deɛ wɔn som a wɔsom wɔ Ahyiaeɛ Ntomadan no mu no nti hwɛ mede Israel mu ntotosoɔ dudu nyinaa mama wɔn sɛ agyapadeɛ. Na Israelfoɔ no mpinkyɛ Ahyiaeɛ Ntomadan no bio na wɔamfa musuo anwu. Na Lewi deɛ ɔno na wɔnyɛ Ahyiaeɛ Ntomadan no ho som adwuma na wɔn deɛ wɔnsoa wɔn musuo ɛyɛ daa ahyɛdeɛ mu a wɔn toatoasoɔ nyinaa mu. Israelfoɔ mu deɛ ɔrennya agyapadeɛ biara na Israelfoɔ ntotosoɔ dudu a ɔmema so yɛ masoadeɛ ma Awurade no mede mama Lewifoɔ no sɛ agyapadeɛ. Ɛno nti na maka no wɔn ho sɛ ɔrennya agyapadeɛ biara Israelfoɔ mu no. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Lewifoɔ no deɛ kasa kyerɛ wɔn sɛ mogyegye Israelfoɔ ntotosoɔ dudu a mede mama mo afiri wɔn nkyɛn sɛ mo agyapadeɛ no a ɛnea momma mu bi so nyɛ Awurade masoadeɛ ntotosoɔ dudu no mu ntotosoɔ du na wɔn mu masoadeɛ ma mo sɛ ayupɔrebea ayuo ne nsakyi amena mu dudu nya. Enti mo nso momma masoadeɛ so ma Awurade mfiri mo ntotosoɔ dudu a mogyegye no Israelfoɔ no hɔ nyinaa mu na momfa emu masoadeɛ a ɛyɛ Awurade deɛ no ma ɔsɔfoɔ Aaron. Adeɛ a ɔbɛma mo nyinaa mu na momma Awurade masoadeɛ nyinaa. Emu deɛ ɛyɛ koraa no nyinaa mu akronkronneɛ. Enti ka kyerɛ wɔn sɛ morema emu deɛ ɛyɛ koraa no so a wɔn mu deɛ aka no ma Lewifoɔ sɛ ayuporobea no bae ne nsakyi amena mu adinya. Na mo ne no baabiara mo ne mo fiefoɔ na ɛyɛ mo Ahyiaeɛ Ntomadan ho som adwuma so akatua. Na morema emu deɛ ɛyɛ koraa no so a momfa ho musuo bi na mongu Israelfoɔ akronkronneɛ ho fi na moanwuwu. Numeri ti dunkron. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ, yei ne mmara mu ahyɛdeɛ a Awurade ahyɛ sɛ kasa kyerɛ Israelfoɔ no sɛ ɔmfa nantwibereɛ kɔkɔɔ a odi mu a onni dɛm a kɔnnua nkɔɔ ne so pɛn wo na momfa no ma ɔsɔfoɔ Eliasa na ɔmfa no mfiri nkɔnsraban no akyi na wɔnko no n'anim na ɔsɔfoɔ Eliasa mfa ne nsatea nka ne mogya no bi na ɔmpete ne mogya no bi ngu Ahyiaeɛ Ntomadan no anim fam mprɛnson na ɔnhye nantwibereɛ no wɔ n'anim ne nwoma ne ne nam ne ne mogya ne ne bini no ɔnhye na ɔsɔfoɔ no mfa twene duro ne adwira ne kuntum kɔkɔɔ emu nantwibereɛ a ɔrehyia no so na ɔsɔfoɔ no nsi ne ntadeɛ na ɔmfa nsuo nnware ne ho na ɛno akyiri ansa na ɔmmra nsraban no mu na ɔsɔfoɔ no ho nte kosi anwummere na deɛ ɔhyeeɛ no nsi ne ntadeɛ nsuo mu na ɔmfa nsuo nnware ne ho na ne ho nte kosi anwummere na ɔbarima bi a ne ho teɛ nsesa nantwibereɛ ne nson no mfa nkɔgu nsraban no akyi baabi a ɛhɔ teɛ na ɛnyɛ Israelfoɔ asafo no ahodwira nsuo nsie ɛyɛ bɔne ho afɔdeɛ na deɛ ɔsesaa nantwibereɛ no nson no nsi ne ntadeɛ na ne ho nte kosi anwummere na ɛnyɛ daa ahyɛdeɛ ma Israel ma ne ɔhɔho a ɔsoɛ wɔn mu deɛ ɔka onipa biara funu no ne ho nte nanson ɔno na ɔmfa yɛn nwira ne ho mfiri ne bɔne mu daa a ɛtɔ so nson no na ne ho ate na sɛ wɔannwira ne ho daa a ɛtɔ so mmiɛnsa ne daa a ɛtɔ so nson no a ne ho rente. Obiara a ɔka owufoɔ onipa bi a wɔwuo funu na wɔnnwira ne ho no agu Awurade tenabea ho fi na wɔntwa saa ɔkra no mfiri Israel ntwene ɛfiri sɛ wɔampete ahodwira nsuo no angu ne suo nti ne ho nte ne ho fi da so wɔ ne ho. Ɛho mmara nie
sɛ onipa wu ntomadan mu a obiara a ɔba ntomadan no mu ne adeɛ biara a ɛwɔ ntomadan no mu no ho nte nanson. Adeɛ biara a ano da hɔ na ɛnni mmuasoɔ ne ɛho nhoma no ɛho nte, na obiara a ɔka deɛ watɔ nkrantaa no anaa efunu bi anaa onipa nompe anaa ɛda bi wura mu no ne ho nte nanson. Na deɛ ne ho nteɛ no ɔmfa bɔne ho afɔdeɛ a wahyɛ no nson no bi ma no, na ɔmfa mmasuo mu so adeɛ bi mu. Na ɔbarima a ne ho tie bi mfa adwira mmɔ nsuo no mu, na ɔmpete mu ntomadan no ne emu nneɛma nyinaa ne akra a wɔwɔ hɔ no ne deɛ waka dompe anaa ɔtɔfoɔ anaa efunu anaa ɛda bi no so. Na deɛ ne ho teɛ no mpete mu deɛ ne ho nteɛ no so, da a ɛtɔ so mmiɛnsa ne da a ɛtɔ so nson no, na onnwira ne ho da a ɛtɔ so nson no, na wonsi ne ntaadeɛ, na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho ate anwummere. Na onipa a ne ho nteɛ na wɔnnwira ne ho no, obetwa saa ɔkra no afiri ɔman asafo no mu atwene, ɛfiri sɛ wɔgu Awurade kronkronbea no ho fi. Wɔampete ahodwira nsuo no angu ne so, ne ho nte, na yɛnya wɔn daa ahyɛdeɛ. Na deɛ ɔpete ahodwira nsuo no nsi ne ntaadeɛ, na deɛ ɔka ahodwira nsuo no ho nte kosi anwummere. Na adeɛ biara a deɛ ne ho nteɛ no ka no ho nte, na obiara a ɔka no ho nte kosi anwummere. Numeri ti aduonu. Na Israelfoɔ asafo mu no nyinaa baa sensrɛ so bosomi a edi kan no mu, na ɔman no tenaa Kades, na Miriam wu wɔ hɔ, na wosie no hɔ ara. Na nsuo ni hɔ ma asafo no, na wohyia tia Mose ne Aaron, na ɔman no ne Mose hame, na wɔkaa sɛ, ɛka yɛn nko a anka yɛn nua no wu Awurade anim no yɛwuwu bi. Na adɛn nti na mode Awurade man aba ɛsrɛ so sɛ yɛmɛwu wɔ ha? Yɛn ne yɛn mmoa. Na adɛn nti na muyi yɛn Misrim sɛ mode yɛn reba deɛ ɛnyɛ yi, deɛ wɔntumi nnua hwee a borɔdɔma ne bobe ne atoa nie, na nsuo mpo a wɔnom nie yi. Na Mose ne Aaron firi asafo no anim baa ahyiaeɛ ntomadan no ano, na wɔde wɔn anim butubutu fam, na Awurade anim onyam yii ne ho kyerɛɛ wɔn. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, fa poma no na boa asafo no ano, wo ne wo nua Aaron, na monkasa nkyerɛ ɔbotan no wɔn anim, na ɛma ne nsuo. Na yi ɔbotan no mu nsuo ma wɔn ma asafo no ne wɔn mmoa no. Na Mose faa poma no firi Awurade anim, sɛdeɛ ɔhyɛɛ no no. Na Mose ne Aaron boaboa ɔman asafo no ano ɔbotan no anim, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Montie, mo asoɔdenfoɔ, yɛbɛnya nsuo afiri ɔbotan yi mu ama mo. Na Mose maa ne nsa so de ne poma no bɔɔ ɔbotan no mprenu, na nsuo pii firi mu bae, na asafo no ne wɔn mmoa nomee. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ, sɛ moanye me anie, na moanyɛ me kronkron Israelfoɔ aniwa mu nti, moremfa ɔman asafo yi nnu asase a mede mama wɔn no so. Yei ne Meriba aseɛ ne ɔham asuo, ɛfiri sɛ Israelfoɔ ne Awurade hamee, na ɔyɛɛ ne ho kronkron wɔn mu. Na Mose somaa abɔfoɔ firi Kades kɔɔ Edom hene nkyɛn sɛ wo nua Israel sie nie, wɔara wonim ɔhaw a ɛtoo yɛ nyinaa, sɛ yɛn agyanom sane kɔɔ Misrim, na yɛtena Misrim nna bebree. Na Misrimfoɔ yɛɛ yɛn ne yɛn agyanom bɔne, na yɛsu frɛɛ Awurade, na wɔtee yɛn nne, na ɔsomaa ɔbɔfoɔ maa no beyii yɛn firi Misrim. Na hwɛ, yɛwɔ Kades, kuro a ɛwɔ wo hyia soɔ mu. Na yɛmfa w'asase so, yɛremfa mfuo ne nturo mu, nanso yɛrennom mmura mu nsuo bi. Yɛbɛnante ɔhene tempɔn so akɔ, yɛremma ne nifa anaa benkum, de bɛkɔ akosi sɛ yɛbɛtwam w'asase soɔ. Na Edom ka kyerɛɛ no sɛ, mɛfa me mu, na mamfa nkrantɛ ma mfrɛ di ma mehyia wo. Na Israelfoɔ no ka kyerɛɛ no sɛ, tempɔn so na yɛrebɛfa, na sɛ me ne me mmoa nom nsuo bi a, yɛbɛtua ka. Ɛnyɛ asɛm biara, na me nanko ara na ma memfa me ntwam. Na wɔse, ntwam. Na Edom de dɔm pii ne nsa a emu yɛ den firi adi behyiaa no. Na Edom kamee Israel ɔkwan a ɔde betwam n'asase soɔ. Enti Israel mane firi ne ho. Na Israelfoɔ asafo mu no nyinaa tu firi Kades,
na wɔbaa hɔ bepɔ ho. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose ne Aaron hɔ bepɔ ho, Edom asase hyeɛ so sɛ, wɔrebɛboaboa Aaron ano akɔka ne nkurɔfoɔ ho, na ɔrenkɔ asase a mede merema Israelfoɔ no so. Ɛfiri sɛ moyɛ asoɔden maa m'anum asɛm mereba asuo ho. Fa Aaron ne ne ba Eliasa, na wo ne wɔn mforo hɔ bepɔ, na yi Aaron ntaadeɛ no fa hyɛ ne ba Eliasa, na ɔmmoaboa Aaron ano nka ne nkurɔfoɔ ho, na wɔngu wɔ hɔ. Na Mose yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no, na ɔforo hɔ bepɔ asafo no nyinaa anim. Na Mose yiyii Aaron ntaadeɛ no de hyɛɛ ne ba Eliasa, na Aaron wuu hɔ wɔ bepɔ no atifi. Na Mose ne Eliasa firi bepɔ no so sanee, na asafo no nyinaa hunu sɛ Aaron awu. Na Israel fie nyinaa suu Aaron adaduasa. Numeri ti 22. Na Arad hene a ɔyɛ Kenaani a ɔte anafoɔ fam no tee sɛ Israel aba Atarim kwan soɔ no, ɔne Israel bɛkoe, na ɔfaa wɔn mu binom nomum. Ɛna Israel hyɛɛ Awurade bɔ sɛ, sɛ wode ɔman hyɛ me nsa a, mɛsɛe wɔn kuro pasapasa. Na Awurade tie Israel ne, na ɔde Kanaanfoɔ no man, na ɔsɛee wɔn ne wɔn kuro pasapasa, na ɔfrɛɛ hɔ sɛ Horma aseɛ ne ɔsɛeɛ. Na wɔtu firi hɔ bepɔ ho faa Ɛpo Kɔkɔɔ kwan so sɛ wɔretwa Edom asase ho kɔntɔnkrɔn akɔ. Na ɔman no ahometee wɔn ho pii ɔkwan no so. Na ɔman no kasa tiaa Onyankopɔn ne Mose sɛ, adɛn nti na moyii yɛn firi Misrim sɛ yɛmɛbubu ɛserɛ soɔ? Na aduane biara nni hɔ, na nsuo biara nso nni hɔ, na aduane hunu yi afono yɛn. Ɛna Awurade somaa awɔwɔ a wɔhyehyɛ baa ɔman no mu bɛkekaa ɔman no, na Israel mu nnipa pii wuwui. Ɛna ɔman no baa Mose nkyɛn bɛkaa sɛ, yɛayɛ bɔne sɛ yɛkɛsɛ tie Awurade ne wɔ. Pɛ Awurade kyɛw na wɔmɛyi awɔ no mfiri yɛn so. Na Mose paa kyɛw maa ɔman no. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, yɛ wɔwɔ a wɔhyehyɛ, na fa no sɛne frankaa dua so, na obiara a ebi aka no no, sɛ wohu no a obenya nkwa. Na Mose yɛɛ kɔbere ɔwɔ no, na ɔde no sɛne frankaa dua no so. Na sɛ ɔwɔ ka obi na ɔhwɛ kɔbere ɔwɔ no a, na wanya nkwa. Na Israelfoɔ no tu kɔkyeree nsraban wɔ Obot, na wɔtu firi Obot kɔkyeree nsraban Iye Habarim, ɛserɛ a ɛwɔ Moab anim, owia puebea no so. Ɛhɔ na wɔfiri tu kɔkyeree nsraban wɔ Saret subonhwa mu. Ɛhɔ na wɔfiri tu kɔkyeree nsraban wɔ Anon a ɛsene serɛ so a ɛfiri Amori hyia soɔ no agya. Ɛfiri sɛ Anon ne Moab hyia a ɛda Moab ne Amori ntam. Enti wɔka no Awurade akodie nwoma no mu sɛ, wɔne ahotuo so ko fa Wahib ne Anon subonhwa no. Ne deɛ nsubonhwa no sene a ɛda ne kɔ a tenabea, na ɛtwere Moab hyia ho no. Ɛhɔ na wɔfiri kɔɔ Bea. Ɛno ne asubura a Awurade kaa ho asɛm kyerɛɛ Mose sɛ, boa ɔman no ano na mɛma wɔn nsuo ano. Ɛberɛ no mu na Israel too dwom yi sɛ, asubura tue, monye ne so, asubura a atitire tue, na ɔman mu mapɔma funufunuɛ, ɔde ahempoma ne wɔn poma. Na wɔfiri serɛ so kɔɔ Matana, na wɔfiri Matana kɔɔ Nahaliel, na wɔfiri Nahaliel kɔɔ Bamot, na wɔfiri Bamot kɔɔ bɔnhwa a ɛwɔ Moab petee mu, Pisga atifi a ɛkyerɛ ɛserɛ pradada soɔ no mu. Na Israel somaa abɔfoɔ kɔɔ Amorifoɔ hene Sihon nkyɛn kɔkaa sɛ, ma memfa w'asase so. Yɛremma ne mfuo mu ne nturo mu. Yɛrennom abura mu nsuo bi. Ɔhene tempɔn so na yɛbɛnanteɛ akosi sɛ yɛbɛtwam w'asase soɔ. Na Sihon amma Israel antwam n'asase so, na ɔboaa ne man nyinaa ano firi behyiaa Israel ɛserɛ so, na ɔbaa Yahas bɛnee Israel koe. Na Israel kum no nkranta no faa n'asase firi Anon kɔɔ Yabok so koduru Amonfoɔ ho, ɛfiri sɛ na Amonfoɔ no hyeɛ so hɔ yɛ den. Na Israel faa nkuro yi nyinaa, na Israel tenaa Amorifoɔ nkuro no nyinaa mu, Hesbon ne ɛho nkuro nyinaa mu. Hesbon ne Amorifoɔ hene Sihon kuro, ɔno na ɔne kane Moab hene koeɛ, na ɔgyee ne nsam n'asase nyinaa kosii Anon ano. Ɛno nti na mmebufoɔ no ka sɛ, wɔmmra Hesbon, momma wɔnkyekye na wɔnsiesie Sihon kuro no, na ogya bi firi Hesbon.
ogyaframa firi Sihon kuro kɛseɛ mu ɛhyee Moab kuro a Arnon nsonsoromia so awuranom. Wo Moab due, Kemos man mo ayera. Wama ne mmabarima adwane na ne mama adane Amorifoɔ hene Sihon nomum. Na yɛabɔ wɔn agu Hesbon ayera koduru Dibon. Yɛasɛ wɔn akɔfa Nofa de akoduru Medeba. Na Israelfoɔ no tenaa Amorifoɔ asase so. Na Moses soma ma wɔkɔsraa Yasa na wɔfaa ne nkura na otu Amorifoɔ a wɔwɔ hɔ no. Na wɔdanee wɔn ho foro kɔɔ Basan kwan so. Na Basan hene Og firi adi behyia wɔn ɔno ne ne man nyinaa sɛ wɔrebɛko wɔ Edrei. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, nsuro no, na mede no ne ne man nyinaa ne n'asase mahyɛ wo nsa. Na woayɛ no sɛdeɛ woyɛɛ Amorifoɔ hene Sihon a ɔtenaa Hesbon no. Na wokunkum no ne ne mma ne ne mman nyinaa a wɔanya odwanefoɔ biara ama no. Na wɔfaa asase no dii so. Numeri tia 22. Na Israelfoɔ no tu kɔkyeree nsraban wɔ Moab mpaprɛ so Yordan fa a ɛbɛn Yeriko agya. Na Sipor ba Balak hunu deɛ Israel yɛ Amorifoɔ no nyinaa. Na Moab suro ɔman no pii, ɛfiri sɛ na wɔdɔɔso, na ehu kaa Moab Israelfoɔ no nti. Na Moab ka kyerɛɛ Midian mpanimfoɔ sɛ, afei ɛdɔm yi bedi yɛn ho adeɛ nyinaa, sɛdeɛ nantwie di asase so yura no. Nso bere no mu na Sipor ba Balak ne Moab hene. Na ɔsoma abɔfoɔ kɔɔ Beor ba Biliam nkyɛn wɔ Petor a ɛda asubɔntene no ano. Ne manfoɔ asase so sɛ wɔnkɔhyia no sɛ, hwɛ, ɔman bi firi Misrim aba. Na hwɛ, wabɛkata asase ani. Na wɔn ara na ogu m'anim yi. Na afei bra bɛdome ɔman no ma me, ɛfiri sɛ wɔyɛ den sene me. Sɛ bi a metumi maku wɔn, na mapam wɔn afiri asase yi so anaa. Na minim sɛ deɛ wuhyira no wahyira no, na deɛ wodome no wadome no. Na Moab mpanin ne Midian mpanin no sim kɔe. Na nkɔmhyɛ akatua no kura wɔn nsam. Na wɔkɔɔ Biliam nkyɛn kɔbɔɔ Balak kaseɛ no kyerɛɛ no. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, montra ha anadwo yi, na memmebua mu bi, sɛdeɛ Awurade bɛkasa akyerɛ me no. Na Moab asafohene no ne Biliam tenaa hɔ. Na Onyankopɔn baa Biliam nkyɛn bɛkaa sɛ, mmarima bɛn na wo ne wɔn wɔ hɔ yi? Na Biliam ka kyerɛɛ Onyankopɔn sɛ, Moab hene Sipor ba Balak na ɔsoma ma a wɔbaa me nkyɛn bɛkaa sɛ, hwɛ, ɔman a ofiri Misrim bae no abɛkata asase ani. Afei bra bɛdome wɔn ma me, sɛ ebi a metumi ne wɔn ako na mapam wɔn anaa. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Biliam sɛ, ɛne wɔn nkɔdome ɔman no, na wɔhyira wɔn. Na Biliam sɔree anɔpa, na ɔka kyerɛɛ Balak asafohene no sɛ, monkɔ mo asase so, na Awurade ampere amma me kwan sɛ me ne mo nkɔ. Na Moab asafohene no sɔre baa Balak nkyɛn bɛkaa sɛ, Biliam ampere sɛ wɔne yɛn bɛba. Na Balak sane soma a atitire a wɔdɔɔso na wɔn anim yɛ nyam sene wɔn. Na wɔkɔɔ Biliam nkyɛn kɔka kyerɛɛ no sɛ, sɛ Sipor ba Balak sie nie, afei deɛ mma biribi nsi wo me nkyɛn ba kwan, na mɛhyɛ wo animonyam pii. Na biribiara a wobɛka kyerɛ me no mɛyɔ. Enti bra ara na bɛdome wɔ m'ayi ma me. Na Biliam bua see Balak nkoa no sɛ, sɛ Balak de ne fie, dwetɛ ne sika ma me mpo a, merentumi memmu Awurade me Nyankopɔn asɛm so, menkɔyɛ biribi ketewa anaa kɛseɛ. Na afei mo nso montra ha anadwo yi, na menhunu deɛ Awurade bɛsan aka akyerɛ me. Na Onyankopɔn baa Biliam nkyɛn anadwo bɛka kyerɛɛ no sɛ, sɛ hyia na mmarima yi behyia wo a, sɔre na ɛne wɔn kɔ, nanso asɛm a mɛka makyerɛ wo no nko na di soɔ. Ɛna Biliam sɔree anɔpa hyehyɛɛ n'afunumu na ɔne Moab atitire no sim kɔe. Na ɔrekorɔ no, Onyankopɔn bo fui. Na Awurade bɔfoɔ bɛgyinaa ɔkwan no so sɛ ɔbɛsi no kwan. Nso na ɔte n'afunumu so. Na ne mmɔfra baanu ne no nenam. Na afunumu no hunu Awurade bɔfoɔ no sɛ ogyina ɔkwan mu kura nkranta a watwe wɔ ne nsam. Na afunumu no mane firi kwan no so kɔfa awuram. Na Biliam hwee afunumu no sɛ ɔredane no aba ɔkwan mu. Ɛna Awurade bɔfoɔ no kɔgyina nturo ntam na mmɔnkorɔ kwan mu a ɔfasuo wɔ ha ne ha.
na funumu no hunu Awurade bɔfoɔ no ɔde ne ho mmia ɔfasuo no na ɔka Biliam na mmia ɔfasuo no na ɔkɔɔ so hwee no ara na Awurade bɔfoɔ no hwe kɔɔ anim kɔgyinaa deɛ ɛhɔ yɛ hihia a ɔkwan nni hɔ a ɔbɛdane akɔ nifa anaa benkum na funumu no hunu Awurade bɔfoɔ no obutuu fam Biliam ase na Biliam bu fui na ɔde abaa bɔ afunumu no ɛna Awurade bue afunumu no ano ɔka kyerɛɛ Biliam sɛ ɛdeɛ na mayɛ wo na wabɔ me mprɛnsa yi na Biliam ka kyerɛɛ afunumu no sɛ wagoro me ho ntra sɛ mikura nkranta a anka sesɛ makum na afunumu no ka kyerɛɛ Biliam sɛ ɛnyɛ w'afunumu ne me a watena me so ara adi abɛsi nnɛ da yi mayɛ wo sɛ pɛn na ɔse daabi ɛna Awurade bue Biliam ani na ohunu Awurade bɔfoɔ no sɛ ogyina ɔkwan mu kura nkranta a watwe wɔ ne nsam na ɔkoto de n'anim butuu fam tim na Awurade bɔfoɔ no ka kyerɛɛ no sɛ adɛn nti na wobɔɔ w'afunumu no mprɛnsa yi hwɛ maba sɛ merebesi wo kwan ɛfiri sɛ wo kwan no ntene wɔ m'anim na afunumu no hunu me na ɔmane firi m'anim mprɛnsa yi sɛ wɔamane amfiri m'anim a anka sɛ makum wo dada na ɔno deɛ magye no nkwa na Biliam ka kyerɛɛ Awurade bɔfoɔ no sɛ mayɛ bɔne na minim sɛ wo na wogyina ɔkwan mu rehyia me na afei sɛ ɛyɛ bɔne w'ani so deɛ a mɛsan m'akyi na Awurade bɔfoɔ no ka kyerɛɛ Biliam sɛ ɛne mmarima no nkɔ na asɛm a mɛka makyerɛ wo no nko n'aka na Biliam ne Balak atitire no sim kɔe na Balak tee sɛ Biliam reba no ofiri kɔhyiaa no Moab kura a ɛda Arnon a ɛyɛ ɛhyeɛ no soɔ no mu wɔn hyɛnoa hɔ pɛɛ na Balak ka kyerɛɛ Biliam sɛ ɛnyɛ soma na mesomae sɛ ɔmɛhyia wo mmra adɛn nti na woama me nkyɛn ampa sɛ merentumi menhyɛ wɔ animuonyam na Biliam ka kyerɛɛ Balak sɛ hwɛ afei maba wo nkyɛn metumi maka asɛm bi anaa asɛm a Onyankopɔn de hyɛ m'anum no ɛno na mɛka na Biliam ne Balak kɔe na oduru Kiriat Husot na Balak de anantwie ne nnwan bɔ afɔdeɛ ma wɔde kɔmaa Biliam atitire a wɔne no wɔ hɔ no adeɛ kyeeɛ no Balak faa Biliam na ɔde no foro kɔɔ Baal sɔnsɔnmmea so na ofiri hɔ hunu ɔman no ano Numeri tiaduonu mmiɛnsa na Biliam ka kyerɛɛ Balak sɛ sisi afɔrebukyia nson ma me wɔ ha na pɛ anantwinini nson ne adwanini nson fa brɛ me ha na Balak yɔɔ sɛdeɛ Biliam ka kyerɛɛ no na Balak ne Biliam de nantwinini biako ne odwanini biako bɔɔ hyeɛ afɔdeɛ afɔrebukyia no biara so na Biliam ka kyerɛɛ Balak sɛ kogyina wo hyeɛ afɔdeɛ no ho na menkɔ ebia Awurade behyia me na ade ko a ɔbɛma mahunu no mɛka makyerɛ wo na osiim kɔɔ kokoɔ pataa bi so na Onyankopɔn behyiaa Biliam na ɔka kyerɛɛ no sɛ masisi afɔrebukyia nson na mede nantwinini ne odwanini mabɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ wɔ afɔrebukyia biara so na Awurade de asɛm hyɛɛ Biliam anum sɛ sane kɔ Barak nkyɛn na sei na kasa na ɔsane kɔɔ ne nkyɛn na hwɛ na ogyina ne hyeɛ afɔdeɛ no ho ɔno ne Moab atitire nyinaa na ɔbɔɔ ne kaseɛ sɛ Aram na Balak kɔfaa me firiɛ Moab hene no faa me firi apue mmepɔ mu sɛ bra bɛdome Yakob ma me na bɛbɔ Israel dua ɛbɛyɛ dɛn na mɛdome deɛ Onyankopɔn nomee no na ɛbɛyɛ dɛn na mɛbɔ deɛ Awurade mmɔɔ no dua abotan atifi na mefiri me ho no na nkokoɔ so na mefiri me gyene no hwɛ ɔman a ne nko bɛtena nie na wɔremmu wɔn mfrɛ wiase aman hwan na wɔbɛka Yakob mfuturo ne Israel abupɛn na mu biako dodoɔ mekra ngu tenfoɔ wuo na akyire nwie me sɛ wɔn ɛna Balak ka kyerɛɛ Biliam sɛ ɛdeɛn na wode ayɛ me matamfo no me nti na mekɔfaa wo baeɛ na hwɛ nhyira na wuhyira na obuaa sɛ ɛnyɛ deɛ Awurade de hyɛ m'anum no na ɛsɛ sɛ mehwɛ yie na meka na Balak ka kyerɛɛ no sɛ ɛne bra na yɛnkɔ baabi foforɔ deɛ wubehu wɔn wɔano nko na wubehu na worenhunu wɔn nyinaa na dome wɔn ma me wɔ hɔ na ɔde no kɔɔ Sofim srɛ so Pisga bepɔ tifi
na osi afɔrebukyia nson na ɔde nantwinini ne odwenini bɔ ɔhye afɔdeɛ wɔ afɔrebukyia no biara so na ɔka kyerɛɛ Balak sɛ gyina wɔ afɔrebukyia no ho ara na me deɛ merekɔma kɔhwɛ. Na Awurade behyiaa Biliam na ɔde asɛm hyɛ n'anom sɛ sane kɔ Balak nkyɛn na sei na kasa. Na ɔbaa ne nkyɛn na hwɛ na ogyina ne hyeɛ afɔdeɛ no ho na Moab atitire no ne no gyinagyina hɔ na Balak ka kyerɛɛ no sɛ ɛdeɛ na Awurade kaeɛ. Na ɔbɔɔ ne kaseɛ sɛ sɔre Balak na tie yɛasoma me Sipo ba. Onyankopɔn nyɛ onipa na wadi atorɔ anaa onipa ba na wanu ne ho. Ɔno deɛ ɔbɛka asɛm bi na ɔrenyɔ anaasɛ ɔbɛkasa na ɔrema no ntim. Hwɛ, nhyira na manya, wɔahyira na merentumi menane ani. Wɔanhunu amumuyɔ Yakob mu na wɔanhunu ɔhaw Israel mu. Awurade ne Nyankopɔn di n'akyi na wɔhene ho ahurusie wɔ ne mu. Onyankopɔn ayi wɔn afiri Misraim na hoɔden te sɛ ɛkoɔ deɛ. Ampa ara adebisa ni Yakob mu na nkɔmhyɛ ni Israel mu. Afei na wɔbɛka wɔ Yakob ne Israel ho sɛ ɛdeɛn na Onyankopɔn ayɔ yi. Hwɛ, ɔman yi sɔre sɛ gyatabereɛ na ɔma ne ho so sɛ gyata. Ɔremutu gye sɛ wɔadi bɔnam na wanom atɔfoɔ mogya ansa. Ɛna Balak ka kyerɛɛ Biliam sɛ nnome wɔn koraa na nhyira nso nhyira wɔn koraa. Na Biliam bua ka kyerɛɛ Balak sɛ manka mankyerɛ wo sɛ biribiara Awurade bɛka no ɛno na mɛyɔ. Na Balak ka kyerɛɛ Biliam sɛ bra na memfa wo menkɔ baabi foforɔ ebia ɛbɛsɛ Onyankopɔn ani sɛ wobɛdome wɔn ama me wɔ hɔ. Na Balak faa Biliam kɔɔ Peor atifi a ɛhwɛ ɛsrɛ pradada no soɔ no. Na Biliam ka kyerɛɛ Balak sɛ sisi afɔrebukyia nson ma me wɔ ha na fa anantwinini nson ne adwanini nson brɛ me ha. Na Balak yɛɛ sɛdeɛ Biliam kaeɛ no na ɔde nantwinini ne odwanini bɔ ɔhye afɔdeɛ wɔ afɔrebukyia biara so. Numeri 29. Na Biliam hunu sɛ asɔ Awurade ani sɛ ohyira Israel no, wankɔ ankɔhwehwɛ adebisadeɛ sɛ ɔkɔɔ kane no, na mmom ɔde n'ani kyerɛɛ ɛsrɛ no so. Na Biliam maa n'ani so, na ohunu Israel sɛ wogu hɔ musua. Na Nyankopɔn honhom baa ne so, na ɔbɔɔ ne kaseɛ sɛ Beor ba Biliam asɛm a wanya sɛ ɔreka. Ɔbarima a n'ani amua no asɛm a wanya. Deɛ ɔte Nyankopɔn nsɛm no na ɔreka yi. Deɛ ohunu twedi ampɔn ani so adeɛ. Na ɔrehwe ase a wɔte n'ani soɔ no. Sɛdeɛ wo ntomadan si yɛ fɛ. Yakob, wo tenabea no. Israel, ɛyere sɛ asubɔnka. Sɛ asuo ho nturo. Te sɛ pɛprɛ nnua a Awurade atɛ. Te sɛ nsuo ho ntwene duro. Na nsusadeɛ mu nsuo bu so. Na n'asefoɔ tena nsuo pii mu. Na hene so sene Agag. Na wɔbɛma n'ahenniɛ so. Onyankopɔn na oyii no firi Misraim. Na hoɔden te sɛ ɛkoɔ deɛ. Obedi amanamana a wohiahia no ho. Na wadwerɛ wɔn nnompe. Na wɔde n'agyan awowɔ wɔn. Ɔkoto, obutu sɛ gyata ne gyatabereɛ. Hwan na ɔbɛma no asɔreɛ? Nhyira ne wɔn a wohyira woɔ, na nnome ne wɔn a wɔdome woɔ. Ɛna Balak bu fuu Biliam, na ɔbɔɔ ne nsam. Na Balak ka kyerɛɛ Biliam sɛ matamfo nnome nti na mehyiaa woɔ. Na hwɛ, nhyira na wɔahyira wɔn mprɛnsa yi. Na afei dwane kɔ deɛ wofiri. Mekaa sɛ anka mehyɛ wɔ animuonyam. Na hwɛ, Awurade asi wɔ animuonyam ho kwan. Na Biliam ka kyerɛɛ Balak sɛ manka mankyerɛ w'abɔfo a wosomaa wɔn me nkyɛn no nso sɛ Balak de ne fie dwetɛ ne sika ma me mpo a merentumi mentra Awurade asɛm memfiri m'akoma mu menkɔyɛ papa anaa bɔne. Deɛ Awurade bɛka no ɛno na mɛka. Na afei hwɛ, merekɔ me man mu. Bra na menkasa menkyerɛ wo deɛ ɔman yi bɛyɛ wo man na edi akyire no mu. Na ɔbɔɔ ne kaseɛ sɛ Beor ba Biliam asɛm a wanya sɛ ɔreka. Ɔbarima a n'ani amua no asɛm a wanya. Deɛ wɔte Nyankopɔn nsɛm a ohunu ɔsorosoroni no ho nimdeɛ no. Deɛ ohunu twedi ampɔn ani so adeɛ na ɔrehwe ase a wɔte n'ani soɔ no. Mihu no nso ɛnyɛ seesei.
mehwɛ no nso ɔmɛn nsoroma bepue Yakob mu na ahempoma befiri Israel mu asɔre na wadwerɛ Moab afanu nyinaa na wabubu ɔko huuyɛ ma no nyinaa na wɔbɛfa Edom adi so na wafa n'atamfo asase sɛ adi so na Israel bɛyɛ ahoɔden niara na obi a ofiri Yakob mu bedi tumi na wasɛ wɔn a waka wɔ kuro no mu no. Afei ɔhwɛ Amalek na ɔtoaa ne kasa no so sɛ amanaman mu dikanfoɔ ne Amalek nanso na wie yɛbɛwie na ɔsɛyɛ mu. Na ɔhwɛ Kenifoɔ toaa ne kasa no so kaa sɛ ɔtenabea si hɔ pintin na wode wo prebuo asie ɔbotan mu nanso obegu Kain ase de akosi sɛ asɔ ɔbɛfa wo nnomum. Na ɔtoaa ne kasa no so kaa sɛ wei sɛ Onyankopɔn reyɛ yie a hwan na obenya nkwa na ahyɛn bɛfiri Kitim fam aba na wabɛbrɛ asɔ ase abrɛ Ebe ase na ɔno ara nso awie no ɔsɛyɛ mu. Ɛna Biliam sɔreeɛ na osii mu sane kɔɔ n'atenaeɛ na Balak nso kɔɔ ne kwan. Numeri ti 50. Na Israel tenaa Sitim na ɔman no firi aseɛ ne Moab mmabaa bɔɔ adwaman na wɔhyiahyia ɔman no kɔɔ wɔn anyame afareduane ho na ɔman no didii na wɔsɔree wɔn anyame no na Israel de ne ho bɔɔ Baal-pewa ho na Awurade bu fuw Israel na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ fa ɔman no mu atitiri no nyinaa na sensɛn wɔn ma Awurade owia so na Awurade abufuhyeɛ no nsane mfiri Israel so. Na Mose ka kyerɛɛ Israel atemmufoɔ no sɛ munkunkum mo mmarima a wɔde wɔn ho kɔbɔɔ Baal-peor ho no. Na hwɛ ɔbarima bi firi Israelfoɔ no mu baeɛ a ɔde Midiani baa bi baa ne nuanom nkyɛn Mose ani so ne Israelfoɔ asafo no nyinaa ani so ɛberɛ a wɔn deɛ na wɔresu Ahyiaeɛ Ntomadan no ano. Na ɔsɔfoɔ Aaron ba Eliasa ba Pinehas hunuiɛ no ɔsɔre firi asafo no mu kɔfaa pea kurae na ɔdii Israelni no akyi kɔɔ pia no mu na ɔwowɔɔ wɔn baanu no Israelni ne ɔbaa no nyinaa hwiree n'ayase na ɔhaw no to twa firi Israelfoɔ no so na nnipa a wɔwuwuu ɔhaw no mu ano si 24,000 na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ ɔsɔfoɔ Aaron ba Eliasa ba Pinehas ɛsan ka m'abufuo afiri Israelfoɔ so sɛ watwe me ho ninkunu wɔ wɔn mu a enti manhye Israelfoɔ wɔ me ninkuntwen mu. Enti ka sɛ hwɛ mede m'asomdua apam rema no na ayɛ ɔno ne n'asefoɔ a ɔbɛba n'akyiri no daa asɔfodie apam ɛfiri sɛ watwe ninkunu ama ne Nyankopɔn na wapata ama Israelfoɔ. Na Israelni a wokum no ne Midiani baa no din ne Simri. Salu ba a ɔyɛ Simeonfoɔ mpanimfie mu bapɔmma. Na Midiani ba a wokum no din de Kosbi. Saul a ɔyɛ Midianfoɔ mu agya fie so panin no ba. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ monhiahia Midianfoɔ ho na monku wɔn ɛfiri sɛ wɔn nso wɔde wɔn anitie ahiahia mo ho na wɔde daadaa mo Baal-peor asɛm ne wɔn nua baa Kosbi Midian safohene no ba a okum no daa Peor ho haw no baeɛ no asɛm no mu. Numeri ti 26. Na ɔhaw no akyi no Awurade ka kyerɛɛ Mose ne ɔsɔfoɔ Aaron ba Eliasa sɛ monkan Israelfoɔ asafo no nyinaa dodoɔ mfiri deɛ wɔadi mfirinhyia 20 so mfankɔ sɛ wɔn mpanin fiitie Israel mu nnipa a wotumi kɔsa nyinaa. Na Mose ne ɔsɔfoɔ Eliasa ka kyerɛɛ wɔn Moab mpaprɛ so Yordan fa a ɛbɛn Yeriko sɛ kan wɔn a wɔadi mfirinhyia 20 de rekorɔ no sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose ne Israelfoɔ a wɔfiri Misraim asase so baeɛ no. Israel abaka ne Ruben ma ne Hanok Hanokfoɔ abusua Palu deɛ Palufoɔ abusua Hesron deɛ Hesronfoɔ abusua Karmi deɛ Karmifoɔ abusua Jeinom ne Rubenfoɔ mmusua na wɔn nnipa a wɔkan wɔn no yɛ 43,730. Na Palu mma Eliab na Eliab mma Nemuel ne Datan ne Abiram Jeinom ne Datan ne Abiram a wɔfrɛ wɔn firi
asafo no mu no a wɔne Mose ne Aaron hameyɛ. Kora asafo no mu, wɔn ham a wɔne Awurade hameyɛ no mu. Na asase buee n'anom menee wɔn ne Kora, na asafo no wuwuiɛ. Na ogya hyee mmarima 250 no, na wɔbɛyɛɛ sɛnkyerɛnneɛ no. Nanso Kora mma deɛ wɔanwuwu. Simeon mma, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ, Nemuel deɛ, Nemuelfoɔ abusua, Yamin deɛ, Yaminfoɔ abusua, Yakin deɛ, Yakinfoɔ abusua, Sera deɛ, Serafoɔ abusua, Saul deɛ, Saulfoɔ abusua. Yeinom ne Simeonfoɔ mmusua, wɔyɛ 52,200 ne 200. Gad mma, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ, Sefon deɛ, Sefonfoɔ abusua, Hagi deɛ, Hagifoɔ abusua, Suni deɛ, Sunifoɔ abusua, Osni deɛ, Osnifoɔ abusua, Eri deɛ, Erifoɔ abusua, Arod deɛ, Arodfoɔ abusua, Areri deɛ, Arerifoɔ abusua. Yeinom ne Gad mma mmusua, sɛdeɛ wɔn a wɔkan wɔn no teɛ, 40,500. Yuda mma, El ne Onan. Na El ne Onan wuwuu Kanaan asase so. Na Yuda mma, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ nie, Sela deɛ, Selafoɔ abusua, Peres deɛ, Peresfoɔ abusua, Sera deɛ, Serafoɔ abusua. Na Peres mma nie, Hesron deɛ, Hesronfoɔ abusua, Hamul deɛ, Hamulfoɔ abusua. Yeinom ne Yuda mmusua, sɛdeɛ wɔn a wɔkan wɔn no teɛ, 76,500. Isaka mma, sɛ wɔn mmusua teɛ, Tola deɛ, Tolafoɔ abusua, Puwa deɛ, Puwafoɔ abusua, Yasub deɛ, Yasubfoɔ abusua, Simron deɛ, Simronfoɔ abusua. Yeinom ne Isaka mmusua, sɛdeɛ wɔn a wɔkan wɔn no teɛ, 64,300. Sebulon mma, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ, Sered deɛ, Seredfoɔ abusua, Elon deɛ, Elonfoɔ abusua, Yaklil deɛ, Yaklilfoɔ abusua. Yeinom ne Sebulon mmusua, sɛdeɛ wɔn a wɔkan wɔn no teɛ, 60,500. Yosef mma, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ, Manase ne Efraim. Manase mma, Makel deɛ, Makelfoɔ abusua, na Makel wɔ Gilead. Gilead deɛ, Gileadfoɔ abusua. Gilead mma nie, Yeser, Yeserfoɔ abusua, Helek deɛ, Helekfoɔ abusua, ne Asriel, Asrielfoɔ abusua, ne Sekim, Sekimfoɔ abusua, ne Semida, Semidafoɔ abusua, ne Hefer, Heferfoɔ abusua. Na Hefer ba Selofehad ni mmabarima na wɔmama. Na Selofehad mama din ne Mala ne Noa, Hogla, Milka ne Tesa. Yeinom ne Manase mmusua, na wɔn a wɔkan wɔn no yɛ 52,200 ne 700. Efraim mma, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ nie, Sutela deɛ, Sutelafoɔ abusua, Beker deɛ, Bekerfoɔ abusua, Tahan deɛ, Tahanfoɔ abusua. Na Sutela mma nie, Eran deɛ, Eranfoɔ abusua. Yeinom ne Efraim mma mmusua, sɛdeɛ wɔn a wɔkan wɔn no teɛ, 32,200. Yeinom ne Yosef mma, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ, Benyamin mma, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ, Bela deɛ, Belafoɔ abusua, Asbel deɛ, Asbelfoɔ abusua, Ahiram deɛ, Ahiramfoɔ abusua, Sufam deɛ, Sufamfoɔ abusua, Hufam deɛ, Hufamfoɔ abusua. Na Bela mma ne Ad ne Naaman. Ad deɛ, Adfoɔ abusua, Naaman deɛ, Naamanfoɔ abusua. Yeinom ne Benyamin mma, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ, na wɔn a wɔkan wɔn no yɛ 45,600. Dan mma, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ nie, Suham deɛ, Suhamfoɔ abusua. Yeinom ne Dan mmusua, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ. Suhamfoɔ mmusua nyinaa, sɛdeɛ wɔn a wɔkan wɔn no teɛ yɛ 64,400. Asa mma, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ, Yimna deɛ, Yimnafoɔ abusua. Isui deɛ, Isuifoɔ abusua. Beria deɛ, Beriafoɔ abusua. Beria mma deɛ, Heba deɛ, Hebafoɔ abusua. Malkiel deɛ, Malkielfoɔ abusua. Na Asa babaa din de Sara. Yeinom ne Asa mma mmusua, sɛdeɛ wɔn a wɔkan wɔn no teɛ, 53,400. Naftali mma, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ, Yaksiel deɛ, Yaksielfoɔ abusua. Guni deɛ, Gunifoɔ abusua. Yesa deɛ, Yesafoɔ abusua. Silem deɛ, Silemfoɔ abusua. Yeinom ne Naftali mmusua,
sɛdeɛ wɔn musua teɛ na wɔn a wɔkan wɔn no yɛ mpem 45 ne 400. Yeinom ne Israelfoɔ a wɔkan wɔn no mpem ha ahodoɔ 6 ne apem 730. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, yeinom na wɔn kyɛ asase no ma wɔn na wɔn nisuo sɛdeɛ wɔn din dodoɔ teɛ abusuaku a ɛso no ma ne kyɛfa nso na deɛ esua no ma ne kyɛfa nsua sɛdeɛ obiara nipa a wɔkan wɔn no ano teɛ na ɔma no n'agyapadeɛ nanso tontoso na ɔmfa nkyɛ asase no na ɔnye wɔn kyɛfa no sɛdeɛ wɔn agya no musua no din teɛ tontoso na ɔmfa nkyɛ agyapadeɛ ma wɔn a wɔdɔɔso ne wɔn a wosua. Na Lewifoɔ a wɔkan wɔn sɛdeɛ wɔn musua teɛ nie: Gerson deɛ, Gersonfoɔ abusua; Kehat deɛ, Kehatfoɔ abusua; Merari deɛ, Merarifoɔ abusua. Yeinom ne Lewifoɔ musua: Libnifoɔ abusua, Hebronfoɔ abusua, Malifoɔ abusua, Musifoɔ abusua, Korafoɔ abusua. Na Kehat woo Amram, na Amram redin ne Yokebed. Lewi ba a wɔwɔ maa no Misrim no. Na wɔwɔ Aaron ne Mose ne wɔn nuabaa Miriam ma Amram. Na Aaron nso wɔwɔ Nadab ne Abihu, Eliasa ne Itamar maa no. Nanso Nadab ne Abihu di ogya foforɔ bi baa Awurade anim no, wɔwuwui. Na wɔn nipa a wɔkan wɔn no yɛ mpem 53 mmarima a wɔadi bosome ne akyire nyinaa. Na wɔankan wɔn amfra Israelfoɔ, na wɔama wɔn agyapadeɛ Israelfoɔ mu. Yeinom ne wɔn a Mose ne ɔsɔfoɔ Eliasa kan wɔn, kane a wɔkan Israelfoɔ Moab mpaprɛ soɔ Yordan fa a ɛbɛn Yeriko no mu no. Nso na ɔbarima biara mfra yeinom mu a ɔfiri nnipa a Mose ne ɔsɔfoɔ Aaron kan wɔn bere a wɔkan Israelfoɔ wɔ Sinai srɛ soɔ no. Ɛfiri sɛ Awurade aka kyerɛ wɔn sɛ wuo na wɔbɛwuwu srɛ soɔ, na wɔn mu biara anka sɛ Yefune ba Kaleb ne Nun ba Yosua. Numeri 29. Na Manase ba Makir ba Gilead ba Hefa ba Selofehad mama a wɔwɔ Yosef ba Manase musua mu no twipini. Na ne mama no din ne Mala, Noa ne Hogla ne Milka ne Tesa. Na obegyina Mose ne ɔsɔfoɔ Eliasa ne mmapɔmma no ne asafomu no nyinaa anim. Ahyiaeɛ ntomadan no ano kaa sɛ, yɛn agya wu ɛsrɛ so, nso ɔno deɛ na ɔmfra asafo a wohyia tia Awurade, Kora asafo no mu. Na ɔno ara ne bɔne nti na owuiɛ, nso na onni mmabarima. Adɛn nti na wɔmpepa yɛn agya din firi n'abusua mu? Ɛnam sɛ onni babarima yi. Ma yɛn agyapadeɛ yɛn agya ne nuanom mu. Na Mose de wɔn asɛm no baa Awurade anim. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, Selofehad mama asɛm no tene, na ma wɔn agyapadeɛ na wɔn nso wɔn agya nuanom mu. Na ma wɔn agya agyapadeɛ no nyɛ wɔn dea. Na kasa kyerɛ Israelfoɔ no sɛ ɔbarima bi wu na wɔnni babarima a, ɛnea momma n'agyapadeɛ nyɛ ne babaa deɛ. Na sɛ wɔnni babaa nso a, ɛnea momfa n'agyapadeɛ ma ne nuabarima no. Na sɛ wɔnni nuabarima nso a, momfa n'agyapadeɛ ma n'agya nuanom. Na sɛ n'agya ni nuanom nso a, momfa n'agyapadeɛ ma ne bogya a ɔbɛn no n'abusua mu na wonni so. Na yei nyɛ ahyɛdeɛ ne mmara ma Israelfoɔ, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, foro Abarim bepɔ yi na kɔhwɛ asase a mede rema Israelfoɔ no. Na sɛ wunya hunu a, wɔn nso wɔaboaboa wɔn ano akɔka wɔn nkurɔfoɔ ho, sɛdeɛ wɔboaboa wo nua Aaron ano no. Ɛfiri sɛ moyɛ m'asɛm ho asoɔden sen srɛ so. Asafo no hwɛ mu a anka ɛsɛ sɛ moyɛ me kronkron nsuo no ho wɔ wɔn ani soɔ no. Ɛne ɔham nsuo no wɔ Kades sen srɛ so. Na Mose kasa kyerɛɛ Awurade sɛ, Ma Awurade, honam nyinaa honhom Nyankopɔn, mpɛ ɔbarima bi nsi asafo no so a obɛfrɛ die adi wɔn anim na wɔbɛdi wɔn anim aba mu. Deɛ ɔde wɔn bɛfrɛ die na wɔde wɔn aba mu. Na Awurade asafo no anyɛ sɛ nnwan a wɔnni hwɛfoɔ. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, fa Nun ba Yosua, ɔbarima a honhom wɔ ne mu no, na fa wɔn nsa to ne so. Na fa no gyina ɔsɔfoɔ Eliasa ne asafomu no nyinaa anim. Na hyɛ no mmara wɔn anim. Na fa w'animonyam no bi hyɛ no,
na Israelfoɔ asafo mu no nyinaa ntie no, na ɔnkɔgyina ɔsɔfo Eliasa anim, na ɔmmisa Urim aseɛ ne hann atemmuoma no Awurade anim. Ɔmfa n'asɛm so mfiri adi, na ɔmfa n'asɛm so mmrɛ mu. Ɔno ne Israelfoɔ a ɔka ne ho nyinaa ne asafo mu no nyinaa. Na Mose yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no no, na ɔfaa Yosua de no kogyinaa ɔsɔfoɔ Eliasa ne asafo mu no nyinaa anim, na ɔde ne nsa guu ne so na ɔhyɛɛ no mmara, sɛdeɛ Awurade nam Mose so kaeɛ no. Numeri 28. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, hyɛ Israelfoɔ no na ka kyerɛ wɔn sɛ, mayɛ deɛ, m'aduane a wɔde bɔ ogya afɔdeɛ ma no yi ehwehwehwam ma me no, monhwɛ na momfa mmrɛ me ɛberɛ a ɛsɛ mu. Na ka kyerɛ wɔn sɛ, ogya afɔdeɛ a momfa mmrɛ Awurade nie. Nwantenma mmienu a wɔadi afeafee a wɔdi mu na ɔmfa mmɔ me da koro hyeɛ afɔdeɛ daa. Adwamaa biako na fa bɔ anɔpa, na fa adwamaa biako no bɔ anwummerɛ die. Na fa esikyiresiam efa ebupen dumu biako yɛ aduane afɔdeɛ a ɔde ngudua aba a wɔasie ngo susutoa ebupen nnan mu biako afɔre. Ɛnyɛ daa hye afɔdeɛ a ɔhyehyɛeɛ wɔ Sinai bepɔ so a ɛyi hwehwehwam a ɛyɛ Awurade gya afɔdeɛ. Na n'ahwiesa susutoa ebupen nnan mu biako nka adwamaa biako ho. Kronkronbea hɔ na hwie nsa a ohwie no ma Awurade. Na adwamaa a ɔtɔ so mmienu no, fa bɔ anwummerɛ deɛ. Na fa aduane afɔdeɛ ne n'ahwiesa ka ho sɛ anɔpa deɛ no, ma no nyɛ ogya afɔdeɛ a ɛyi hwehwehwam ma Awurade. Na homeda deɛ, nwantenma mmienu a wɔadi afeafee a wɔdi mu ne aduane afɔdeɛ esikyiresiam efa ebupen dumu mmienu a ɔde ngo afɔre ne ɛho ahwiesa. Homeda biara hye afɔdeɛ a ɛka daa ɔhyɛ afɔdeɛ ne ɛho ahwiesa no ho ne no. Na mo abosome foforo mfitiaseɛ nso, momfa ɔhyɛ afɔdeɛ mmrɛ Awurade, anantwinini mmienu ne odwennini biako. Nwantenma nson a wɔadi afeafee a wɔdi mu. Na aduane afɔdeɛ esikyiresiam ebupen dumu mmiɛnsa a wɔde ngo afɔre nka nantwinini biako ho. Na aduane afɔdeɛ esikyiresiam ebupen dumu mmienu a wɔde ngo afɔre nka odwennini biako ho. Na aduane afɔre esikyiresiam ebupen dumu biako a wɔde ngo afɔre nka odwennini biako ho. Ɔhye afɔdeɛ a ɛyi hwehwehwam a ɔhye ma Awurade ne no. Na ɛho ahwiesa, bobisa susutoa fa nka nantwinini biara ho. Na susutoa ebupen mmiɛnsa mu biako nka odwennini no ho. Na susutoa ebupen nan mu biako nka adwamaa biara ho. Yei ne bosome biara hye afɔdeɛ. Afrenhyia abosome no mu. Na ɔmfa ɔpapo biako nso mmɔ bɔne ho afɔdeɛ ma Awurade mpae daa ɔhye afɔdeɛ no so ne ɛho ahwiesa so. Na bosome a edi kan da a ɛtɔ so 14 no yɛ Awurade twam. Na bosome no ara da a ɛtɔ so 15 yɛ dapɔnna. Nanson na oni apiti paano. Da a edi kan no monhyianhyia kronkron. Monnyo dwumadi adwuma biara. Na momfa ogya afɔdeɛ a ɛyɛ ɔhye afɔdeɛ mmrɛ Awurade. Anantwinini mmienu ne odwennini biako. Ne nwantenma nson a wɔadi afeafee. Monhwɛ sɛ wodi mu. Ne ɛho aduane afɔdeɛ. Esikyiresiam a wɔde ngo afɔre ebupen dumu mmiɛnsa nka nantwinini biako ho. Na ebupen dumu mmienu nka odwennini no ho. Na ebupen dumu biako nka nnwammaa nson no mu biara ho. Ne bɔne ho afɔdeɛ, papo biako a wɔde bɛpata ama mo. Munnyo yei no mpae anɔpa ɔhye afɔdeɛ a ɛyɛ daa ɔhye afɔdeɛ no so. Saa na nanson no mu da biara momfa aduane mmɛbɔ ogya afɔdeɛ a ɛyi hwehwehwam ma Awurade. Ɔnyo yei mpae daa ɔhye afɔdeɛ ne ɛho ahwiesa no so. Na da a ɛtɔ so nson no, monhyianhyia kronkron. Monnyo dwumadie adwuma biara. Na sɛ mo ada pɛn afahyɛ duru a, aduane kan da a mode mo aduane foforo afɔdeɛ rebrɛ Awurade no, monhyianhyia kronkron. Monnyo dwumadi adwuma biara. Na momfa ɔhye afɔdeɛ mmra na enyi hwehwehwam ma Awurade. Anantwinini mmienu ne odwennini biako
ne nwanten manso a wɔde afeafe ne ɛho aduane afɔdeɛ asikyiresiam a wɔde ngo afɔre abupɛn dumu mmiɛnsa nka nantwinini biako biara ho abupɛn dumu mmienu nka odwennini no ho abupɛn dumu biako nka nnwama nson no mu koro biara ho ne ɔpapo biako a wɔde bɛpata ama mo munnyo yei ne ɛho ahwiesa no mpae daa ɔhye afɔdeɛ ne ɛho aduane afɔdeɛ no so monhwɛ sɛ odi mu. Numeri tia 29. Na bosome a ɛtɔ so nson ne da a edi kan no monhyia nhyia kronkron munnyo dwumadi adwuma biara ɛnyɛ mo totorobɛnto hyɛn da na mommɔ ɔhye afɔdeɛ a ɛyi hwehwehwam ma Awurade nantwinini biako odwennini biako nwanten ma a wɔadi afeafe nso a wodi mu ne ɛho aduane afɔdeɛ asikyiresiam a wɔde ngo afɔreɛ abupɛn dumu mmiɛnsa nka nantwinini no ho abupɛn dumu mmienu nka odwennini no ho na abupɛn dumu biako nka nnwama nson no mu koro biara ho ne ɔpapo biako a wɔde bɛbɔ bɔne ho afɔdeɛ de apata ama mo ɛsono bosome foforɔ so hye afɔdeɛ ne ɛho aduane afɔdeɛ ne daa ɔhye afɔdeɛ ne ɛho aduane afɔdeɛ ne ɛho ahwiesa sɛdeɛ ɛteteɛ na ɛnyɛ Awurade gya afɔdeɛ a ɛyi hwehwehwam na bosome a ɛtɔ so nson no ara da a ɛtɔ so 10 no monhyia nhyia kronkron na mommrɛ mo kra ase monnyɔ adwuma biara na momfa ɔhye afɔdeɛ a ɛyi hwehwehwam mmrɛ Awurade nantwinini biako odwennini biako nwanten ma a wɔde afeafe nso a wodi mu ne ɛho aduane afɔdeɛ asikyiresiam a wɔde ngo afɔre abupɛn dumu mmiɛnsa nka nantwinini no ho abupɛn dumu mmienu nka odwennini no ho abupɛn dumu biako nka nnwama nson no mu koro biara ho ne bɔne ho afɔdeɛ papo biako ɛsono bɔne ho afɔdeɛ ne daa ɔhye afɔdeɛ ne ɛho aduane afɔdeɛ ne ɛho ahwiesa na bosome a ɛtɔ so nson no da a ɛtɔ so 10 no monhyia nhyia kronkron munnyo dwumadi adwuma biara na monhyɛ fa nanson ma Awurade na momfa ɔhye afɔdeɛ ogya afɔdeɛ a ɛyi hwehwehwam mmrɛ Awurade anantwinini 12 adwennini 2 nnwanten ma a wɔde afeafe 14 a wodi mu ne ɛho aduane afɔdeɛ asikyiresiam abupɛn dumu mmiɛnsa a wɔde ngo afɔre nka anantwinini 12 no mu koro biara ho abupɛn dumu mmienu ka adwennini 2 no ho na abupɛn dumu biako nka nnwama 14 no mu koro biara ho ne bɔne ho afɔdeɛ papo biako ɛsono daa ɔhye afɔdeɛ ɛho aduane ne ɛho ahwiesa na da a etia 2 no anantwinini 12 adwennini 2 nwanten ma a wɔde afeafe 14 a wodi mu ne anantwinini adwennini ne nnwama no ho aduane afɔdeɛ ne ahwiesa wɔn dodoɔ sɛdeɛ ɛteɛ wɔ mmara no mu ne bɔne ho afɔdeɛ papo biako ɛsono daa ɔhye afɔdeɛ ne ɛho aduane afɔdeɛ ne ɛho ahwiesa na da a ɛtɔ so 3 no anantwinini 12 adwennini 2 nwanten ma a wɔde afeafe 14 a wodi mu ne anantwie adwennini ne nnwama no ho aduane afɔdeɛ ne ahwiesa wɔn dodoɔ sɛdeɛ ɛteɛ wɔ mmara no mu ne bɔne ho afɔdeɛ papo biako ɛsono daa ɔhye afɔdeɛ ne ɛho aduane afɔdeɛ ne ɛho ahwiesa na da a ɛtɔ so 9 no anantwinini 10 adwennini 2 nwanten ma a wɔde afeafe 14 a wodi mu ne anantwinini adwennini ne nnwama no ho aduane afɔdeɛ ne ahwiesa wɔn dodoɔ sɛdeɛ ɛteɛ wɔ mmara no mu ne bɔne ho afɔdeɛ papo biako ɛsono daa ɔhye afɔdeɛ ne ɛho aduane afɔdeɛ ne ɛho ahwiesa na da a ɛtɔ so 5 no anantwinini 9 adwennini 2 nwanten ma a wɔde afeafe 14 a wodi mu ne anantwinini adwennini ne nnwama no ho aduane afɔdeɛ ne ahwiesa wɔn dodoɔ sɛdeɛ ɛteɛ wɔ mmara no mu ne bɔne ho afɔdeɛ papo biako ɛsono daa ɔhye afɔdeɛ ne ɛho aduane afɔdeɛ ne ɛho ahwiesa na da a ɛtɔ so 6 no anantwinini 8 adwennini 2 nwanten ma a wɔde afeafe 14 a wodi mu ne anantwinini adwennini ne nnwama no ho aduane afɔdeɛ ne ahwiesa wɔn dodoɔ sɛdeɛ ɛteɛ wɔ mmara no mu ne bɔne ho afɔdeɛ papo biako ɛsono daa ɔhye afɔdeɛ
ne ɛho aduane afɔdeɛ ne ɛho awiesa. Na da a ɛtɔ so nson no, anantwinini nson, adwennini 2, nnuantenma a wɔadi afe 10 a wɔdi mu, ne anantwinini, adwennini, ne nnwammaa no ho aduane afɔdeɛ ne awiesa, wɔn dodoɔ sɛdeɛ ɛteɛ wɔ mmara no mu, ne bɔne ho afɔdeɛ papo biako, ɛsono daa ɔhye afɔdeɛ ne ɛho aduane afɔdeɛ ne ɛho awiesa. Ɛda ɛtɔ so 8 no, monhyia afahyɛ nhyiamu, monnyo dwumadi adwuma biara. Na momfa hye afɔdeɛ a ɛne ogya afɔdeɛ a ɛyi hwehwehwam mmere Awurade. Nantwinini biako, odwennini biako, nnuantenma a wɔadi afe nso a wɔdi mu, nantwinini ne odwennini ne nnwammaa no ho aduane afɔdeɛ ne ahwiesa, wɔn dodoɔ sɛdeɛ ɛteɛ wɔ mmara no mu, ne bɔne ho afɔdeɛ papo biako, ɛsono daa ɔhye afɔdeɛ ne ɛho aduane afɔdeɛ ne ɛho ahwiesa. Yeinom na monnwoma Awurade mo afa a mohyɛ no mu, ɛsono mo bɔhyɛ adeɛ ne mo ayamye afɔdeɛ, mo hye afɔdeɛ ne mo aduane afɔdeɛ ne mo ahwiesa ne mo asomdwoe afɔdeɛ. Na Mose ka kyerɛ Israelfoɔ no sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no nyinaa. Numeri 30. Na Mose kasa kyerɛ Israelfoɔ musuakuo no so atitire sɛ, yei ne asɛm a Awurade ahyɛ. Sɛ obi hyɛ Awurade bɔ anaasɛ ɔka ntam tua ne kra adeɛ bi a, omu n'asɛm so, deɛ firi n'anum nyinaa ɔnyɔ. Na sɛ ɔbaa bi hyɛ Awurade bɔ de tua ne ho biribi n'agya fie ne mmabaa bere mu, ne n'agya te ne bɔhyɛ no ne n'ahotua a ɔde tua ne kra biribie no, ne n'agya yɛ komm a, ɛnneɛ ne bɔhyɛ ne n'ahotua a ɔde tua ne kra biribie no gyina hɔ. Na sɛ da n'agya teɛ no wampene a, ɛnneɛ ne bɔhyɛ nyinaa ne n'ahotua a ɔde tua ne kra biribie no rennyina hɔ. Na Awurade de bɛfiri no, ɛfiri sɛ n'agya ampene. Na sɛ ɔyɛ ɔbarima yere, na ne bɔhyɛ anaa deɛ afiri n'anum a wɔde atua ne kra biribie no da ne so, na ne kunu te, na da a ɔteɛ no ɔyɛ komm a, ɛnneɛ ne bɔhyɛ no gyina hɔ, ne tua a wɔde atua ne kra biribie no gyina hɔ. Na sɛ da a ne kunu teɛ no wampene a, na wasan ne bɔhyɛ ɛda ne soɔ ne deɛ afiri n'anum a ɔde tua ne kra biribie no, na Awurade de bɛfiri no. Na ɔbɛɛ kunafoɔ anaa deɛ wako no bɔhyɛ deɛ, adeɛ biara a otua ne kra no da ne so. Na sɛ ne kunu fie na ɔhyɛ bɔ anaasɛ ɔde ntam tua ne kra biribi, na ne kunu te na ɔyɛ komm na wammara no a, ne bɔhyɛ no nyinaa gyina hɔ, na adeɛ biara a watua ne kra no gyina hɔ. Nanso sɛ ne kunu sano no da a ɔteeɛ no a, ɛne adeɛ biara a afiri n'anum a ɔde hyɛɛ bɔ anaasɛ wɔde tua ne kra biribia no rennyina hɔ, ne kunu asane na Awurade de bɛfiri no. Bɔhyɛ nyinaa ne ahotua ntam a wɔde brɛ ɔkra ase nyinaa, ne kunu na ɔma no nyina hɔ, na ne kunu na ɔnsane. Na sɛ ne kunu no nka ho hwee daa a, wahyɛ ne bɔhyɛ no nyinaa anaa n'ahotua no nyinaa mu den, ɛfiri sɛ da a ɔteeɛ no wanka ho hwee. Na sɛ ɔteeɛ n'akyi ansa na ɔresane a, ɛnneɛ ɔsoa ne yere mumuyɔ. Yeinom ne ahyɛdeɛ a Awurade hyɛɛ Mose sɛ ɛnna ɔbarima ne ne yere ntam, ɛne agya ne ne babaa a ɔwɔ ne mmabaa bere mu n'agya fie ntam. Numeri 31. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, tɔ Israelfoɔ werɛ wɔ Midianfoɔ so, na ɛno akyiri no, wɔaboaboa wɔn ano aka wɔn nkurɔfoɔ ho. Na Mose kasa kyerɛɛ ɔman no sɛ, momma mo mu mmarima mmea ntu Midian so sa, na wɔnkɔtɔ Awurade werɛ wɔ Midian. Israel mmusuakuo nyinaa mu, momma abusuakuo biara mu nnipa 1,000 nkɔ ɔsa no. Na wɔyiyii Israel mpempem ahodoɔ mu nnipa 12,000 a wɔmiare kɔ ɔsa, abusuakuo biara mu 1,000. Na Mose somaa wɔn ma wɔkɔɔ ɔsa no, abusuakuo biara mu 1,000. Wɔne ɔsɔfoɔ Eliasa ba Pinehas, na kronkronbea hɔ nneɔma no ne osebɔ ntotorobɛnto no wɔ ne nsam, na wɔne Midian kɔkoe, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no, na wɔkunkum mmarima nyinaa, na wɔkum Midian ahemfo nso paee wɔn atɔfoɔ no so, Ewi ne Rekem ne Sol ne Hol ne Reba, Midian ahemfo 2, Abiwa ba Biliam nso, wɔde nkrante kum no. Na Israelfoɔ no fa Midian mmaa ne mmɔfra nomum, na wɔfom wɔn anantwie ne wɔn nnwan ne wɔn ahodeɛ nyinaa, na wɔn tenabea nkuro nyinaa ne wɔn nsraban nyinaa wɔtotoo mu gya.
na wɔde asadeɛ no nyinaa ne nnipa ne mmoa a wɔfaeɛ no nyinaa brɛɛ Mose ne ɔsɔfoɔ Eliasa ne Israelfoɔ asafo no. Nnomum ne mmoa a wɔfaeɛ ne asadeɛ no wɔde baa nsaban no mu, Moab mpapre a ɛda Yordan fa a ɛbɛn Yeriko no so. Na Mose ne ɔsɔfoɔ Eliasa ne asafo no mmapɔmma nyinaa firi nsaban no mu firi adi kɔhyiaa wɔn. Na Mose bu fuw dɔm no asafohene a wodi apem ne ɔha so a ofiri akɔnnɔ reba no. Na Mose ka kyerɛɛ wɔn sɛ, moagye maa no nyinaa nkwa anaa? Hwɛ, wɔn wɔfa Biliam asɛm so ma Israelfoɔ wae firi Awurade ho, pure asɛm no mu, na ma ɔhaw ba Awurade asafo no mu. Enti munkunkum ɔfra no mu mmarima nyinaa, na mmaa no mu biara a onim ɔbarima na ɔne ɔbarima da no nso munku no. Na mmɔfra no mu mma a wɔnhunu mmarima nna no deɛ monye wɔn nkwa na momfa wɔn. Na mmoara nso, mommɔ nsaba ntena mu nsaba n'akyi nnanson. Mo mu biara a wakum obie ne obiara a waka ɔtɔfoɔ no, munnwira mo ho da ɛtɔ so mmiɛnsa ne da ɛtɔ so nson no, mo ne mo nnomum no. Na atadeɛ biara ne nwoma adeɛ biara ne adeɛ a wɔde abirekyi nwi ayɔ nyinaa ne duadeɛ nyinaa munnwira ho. Na ɔsɔfoɔ Eliasa ka kyerɛɛ akofofo a wɔkɔɔ ɔsa no sɛ, yei ne mmara a Awurade de ahyɛ Mose no mu ahyɛdeɛ: sika ne dwetɛ ne kɔbere ne dadeɛ ne sanya ne sumpideɛ, adeɛ biara a ɛkɔ ogya mu no, momma no mfa ogya mu na ɛho nte, nanso momfa ahodwira nsuo nwira ho. Na adeɛ biara a ɛnkɔ ogya mu no, momma no mfa nsuo mu, na munsi mo ntadeɛ da ɛtɔ so nson no, na mo ho nte, na ɛno akyi ansa na mommra nsraban no mu. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, wo ne ɔsɔfoɔ Eliasa ne asafo no mu agyanom afie mu atitiri no emu nomum ne deɛ ɔfaeɛ nipa ne mmoa no ano. Na kyɛ asadeɛ no mu mmienu ma akofofo a ɔkɔɔ ɔsa no ne asafo no nyinaa. Na gye akofofo a ɔkɔɔ ɔsa no hɔ ɛtoɔ ma Awurade, nipa ne anantwie ne mfunumu ne nnwan mu, 500 mu mmiako. Firi wɔn fa a wonyaeɛ no mu, na fama ɔsɔfoɔ Eliasa sɛ Awurade ma so adeɛ. Na Israelfoɔ fa no mu deɛ, gye nipa ne anantwie ne mfunumu ne nnwan ne afieboa nyinaa mu, 20 mu mmiako. Na fama Lewifoɔ a okura Awurade tenabea ho adwuma no. Na Mose ne ɔsɔfoɔ Eliasa yɛɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Nso asadeɛ a ɛyɛ asadeɛ a ɛdɔm no faeɛ no nkaeɛ yɛ nnwan 600 ne 75 ne anantwie 72 ne mfunumu 62 ne nnipa akra mma a wɔnhunu mmarima nna mu akra nyinaa yɛ 32. Na ɔfa a ɛyɛ wɔn a wɔkɔɔ ɔsa no kyɛfa no ano yɛ nnwan 300 ne 37 ne 500. Nnwan no mu ɛto a oyi maa Awurade yɛ nnwan 675. Na nantwie no yɛ 36,000. Na wɔn mu ɛto a woyi Awurade yɛ 72. Na mfunumu no yɛ 30,500. Na wɔn mu ɛto a woyi Awurade yɛ 62. Na nipa akra no yɛ 16,000. Na wɔn mu ɛto a woyi Awurade yɛ 32. Na Mose de Awurade mmasoɔ toɔ no maa ɔsɔfoɔ Eliasa sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na Israelfoɔ no fa a Mose gyee akofofoɔ no nsɛm no mu deɛ, ɔfa a ɛyɛ asafo no deɛ no ne nnwan no mu 300 ne 37 ne 500, ne anantwie 36,000 ne mfunumu 30 ne 500, ne nnipa akra 16,000. Na Mose fa Israelfoɔ no fa no mu deɛ, nipa ne mmoa mu 50 mu mmiako. Na ɔde maa Lewifoɔ a okura Awurade tenabea ho adwuma no sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Ɛna asafohene a wodi dɔm mu mpem ahodoɔ soɔ no, nipa 1,000 ne ɔha so atitire no twepini Mose bɛka kyerɛɛ Mose sɛ, wɔn nkoa abu akofofoɔ a wɔwɔ yɛn nsam no ano, na wɔn mu biara anka. Enti na yɛde Awurade ayɛdeɛ reba yi. Obiara a onyaa sika nwiniɛ, basa so nkapo, bakɔn so nkapo, nsoano nkaa, nsumuadeɛ ne krakyire, sɛ wɔmfa mpata ma yɛn kra Awurade anim. Na Mose ne ɔsɔfoɔ Eliasa gyee wɔn hɔ sika no, nwiniɛ no nyinaa.
na masoa sika a wɔmaa so maa Awurade no nyinaa yɛ nnwetɛbena 16,750 a efiri 1,100 so asafohene no nsam. Deɛ akofofoɔ no fom kaa ho no, wɔn ara wɔfae. Na Mose ne ɔsɔfoɔ Eliasa gyee sika no 1,100 so asafohene no nsam. Na wɔde baa Ahyiaeɛ Ntomadan no mu sɛ ɛnyɛ Israelfoɔ no nka yadeɛ Awurade anim. Numeri tiaduasa 2. Na Ruben mma ne Gad mma no wɔ mmoa pii a wɔdɔɔso paara, na wɔhunu Yasa ne Gilead asase. Na hwɛ, na ɛhɔ yɛ baabi a ɛyɛ ma mmoa. Na Gad mma ne Ruben mma no ba bɛka kyerɛɛ Mose ne ɔsɔfoɔ Eliasa ne asafo no mu mmapɔmma no sɛ, Atarot ne Dibon ne Yase ne Nimra ne Hesbon ne Erieli ne Sebam ne Nebo ne Biom. Asase a Awurade abrɛ no ase Israel asafo anim no yɛ asase a ɛyɛ ma mmoa, na wɔnko a wɔ mmoa. Na wɔkaa sɛ, sɛ yɛnim abɛnyam wɔ w'anim a, ma wɔmfa asase yi ma wɔnko a na yɛnni so, na mfa yɛntwa Yordan. Na Mose ka kyerɛɛ Gad mma ne Ruben mma no sɛ, mo nuanom nkɔko na mo deɛ montena ha, na adɛn na mutu Israelfo akoma na wɔantwa nkɔ asase Awurade de ama wɔn no soɔ. Saa na mo agyanom yɛɔyɛ bere a mesoma wɔn firi Kades Barnea sɛ wɔnkɔhwɛ asase no, na wɔforo kɔduru Eskol subonwa no mu, na wɔhunu asase no, wɔbɛtu Israelfoɔ no akoma, na wɔankɔ asase Awurade de ama wɔn no so. Na Awurade bu fuw da no, na ɔka ntam sɛ, mmarima a wɔfiri Misrim baeɛ a wɔadi mfe 20 de rekorɔ no renhunu asase a mekaa ho ntam mekyerɛɛ Abraham ne Isak ne Yakob no, ɛfiri sɛ wɔanwie m'akyiridi. Yike ne Sini Yefuni ba Caleb ne Nun ba Yosua, ɛfiri sɛ wɔn wɔadi Awurade akyiri awie. Na Awurade bu fuw Israel, na ɔma wɔkyinkyini ɛsrɛ so mfirinhyia 40 kosii sɛ awɔ ntoatoaso a wɔyɛ Awurade anim bɔne no nyinaa wiesa. Na hwɛ, moasɔre agyina mo agyanom anan mu, mmarima ne bɔnyɛfo asefoɔ, sɛ mode Awurade abufuhyeɛ no bi reka ho de aba Israel so ara. Sɛ mosane firi n'akyiri a, obegya wɔn hɔ bio ɛsrɛ so, na moasɛe ɔmammu yi nyinaa. Ɛna wɔtwe pinii no kaa sɛ, yɛbɛgyegye nnwammuo wɔ ha ama yɛn mmoa, na yɛakyekyere nkuro nso ama yɛn mma. Na yɛn deɛ, yɛmmea asɔ akodie mu adi Israelfoɔ anim akosi sɛ yɛde wɔn beduru wɔn tenabea ansa. Na yɛmma ntenatena nkuro a yɛden no mu, asase no sotefoɔ no nti. Yɛrensane mma yɛn afie de bɛkɔ akosi sɛ Israelfoɔ no nyinaa benya wɔn agyapadeɛ miako adi soɔ. Na yɛne wɔn remfa agyapadeɛ wɔ Yordan agya ne akyire, ɛfiri sɛ yɛn agyapadeɛ abɛfiri Yordan agya ha wɔ apueeɛ fam ama yɛn. Na Mose ka kyerɛɛ wɔn sɛ, sɛ mobɛyɛ yei na moamia de Awurade anim akɔko, na mo mu wɔn a wɔamia nyinaa betwa Yordan, ɛde Awurade anim akosi sɛ ɔbɛpam n'atamfo afiri n'anim, na wɔbra asase no ase Awurade anim ansa na moasane a, ɛneɛ na moayɛ mo asɛdeɛ Awurade ne Israel ho, na asase yi nyɛ mo agyapadeɛ Awurade anim. Na sɛ moanyɛ saa a, hwɛ, na moayɛ Awurade bɔne na mo bɔne abɛto mo. Monkyekyere nkuro ma mo mma, na monyegye ban ma mo nnwan, na deɛ afiri mo anim no, monyɔ. Na Gad mma ne Ruben mma no ka kyerɛɛ Mose sɛ, wɔn nko abɛyɛ sɛdeɛ me wura ahyɛ no. Yɛn mma ne yɛn yerenom, ne yɛn nnwan, ne yɛn anantwie nyinaa ntena Gilead nkurom hɔ. Na wɔn nko mu, wɔn a wɔamiare kɔ ɔsɛ nyinaa betwam adi Awurade anim akɔko, sɛdeɛ me wura kaeɛ no. Ɛna Mose de wɔn ho mmara hyɛɛ ɔsɔfoɔ Eliasa ne Nun ba Yosua ne Israelfoɔ mmusuakuo mu mpanimfie so atitire no. Na Mose ka kyerɛɛ wɔn sɛ, sɛ Gad mma ne Ruben mma ne mutwa Yordan, wɔn a wɔamia di Awurade anim rekɔ ɔsɛ nyinaa, na wɔnya bra asase no ase mo anim a, ɛnea momfa Gilead asase ma wɔn na wɔnni so. Na sɛ wɔamia ne mo antwa a, ɛnea Kana asase so na wɔma wɔnya tenabea wɔ mo mu. Na Gad mma ne Ruben mma buaa sɛ, deɛ Awurade aka kyerɛ wɔn koa no, saa ara na yɛbɛyɔ. Yɛn deɛ, yɛbɛmia adi Awurade anim atwam akɔ Kana asase so, na yɛn agyapadeɛ a yɛnya Yordan agya ha no atena yɛn hɔ. Ɛna Mose de Amorifoɔ hene Sihon ahennie ne Basan hene Og ahennie asase no ne n'ahyeɛ mu nkuro
asase no so nkura a etwa hia nyinaa ma Gad ma ne Ruben ma ne Yosef ba Manase abusuakuo fa. Na Gad ma no kyekere Dibon ne Atarot ne Aroa ne Atrot Sofan ne Yase ne Yobeha ne Bet Nimra ne Bet Haran nkura watoto ho afasuo ne nwamuo. Na Ruben ma no kyekere Hesbon ne Eliali ne Kiriataim ne Nebo ne Ba-miona din no sachra ne Sibma. Na watoto nkura wakyekere ye no din. Na Manase ba Makre masim ko Gilead kofai. Na opamo Amorifo a wowo ho no. Na Mose de Gilead ma Manase ba Makre na otena mu. Na Manase ba Yar simu kofa won atenaye no. Na ofre no Yar atenaye. Na Noba simu kofa Kenat ne ehon nkuruwa. Na odine din Noba toy. Numeri tiaduasa miensa. Yeinom ne akwana Israelfo twa hebra Mose ne Aaron di wanim de won free Misraim asase so no. Sade won dom ahodo no te. Mose twere faako a wotu free ye ne akwan a otwaaye. Sade Awurade hye no no. Na yeinom ne won akwantuo mu asoye free faako a otutu free ye no. Bosomi a edikai no mu wotu free Rameses. Bosomi a edikai no da tosudunum. Twam no achi ade achen ye na Israelfo de ahosapɛ kɛse afiri kɔɔyɛ wɔ Misrifo nyinaa anim. Na Misrifo resie wɔ makan a Awurade kunkum wɔ mu no nyinaa. Na wɔ n'anyame no nso Awurade bu wɔ atɛn. Na Israelfo no tu firi Rameses kɔkyere nsraban Sukot. Na wɔtu firi Sukot kɔkyere nsraban Etam a ɛwɔ nsɛnoa. Na wɔtu firi Etam dane ba Pihahirot a ɛwɔ Baal-Sefon anim. Na wɔkyere nsraban Migdol anim. Na otu free Hahirot anim kotwa epo no ko esre so. Na wonante Etam sre so nansa kwan kokyere nsraban Mara. Na otu free Mara ba Elim. Na Elim nana nsuo aniwa dumienu ne nkyesua adioson wo. Na wokyere ho nsraban. Na otu free Elim kokyere nsraban epo kokko ano. Na otu free epo kokko ano kokyere nsraban Sin sre so. Na otu free Sin sre so kokyere nsraban Dofka. Na otu free Dofka kokyere nsraban Alus. Na otu free Alus kokyere nsraban Refidim. Na ho na oman no enya nsuo anom. Na otu free Refidim kokyere nsraban Sinai sreso. Na otu free Sinai sreso kokyere nsraban Kibrot Hatawa. Na otu free Kibrot Hatawa kokyere nsraban Haserot. Na otu free Haserot kokyere nsraban Ritma. Na otu free Ritma kokyere nsraban Rimon Peres. Na otu free Rimon Peres kokyere nsraban Libna. Na otu free Libna kokyere nsraban Risa. Na otu free Risa kokyere nsraban Kehelata. Na otu free Kehelata kokyere nsraban Sefa Beposo. Na otu free Sefa Beposo kokyere nsraban Harada. Na otu free Harada kokyere nsraban Makhelot. Na otu free Makhelot kokyere nsraban Tahat. Na otu free Tahat kokyere nsraban Tara. Na otu free Tara kokyere nsraban Mitka. Na otu free Mitka kokyere nsraban Hasmona. Na otu free Hasmona kokyere nsraban Moserot. Na otu free Moserot kokyere nsraban Beni Yakan. Na otu free Beni Yakan kokyere nsraban Hor Hagidgad. Na otu free Hor Hagidgad kokyere nsraban Yodbata. Na otu free Yodbata kokyere nsraban Abrona. Na otu free Abrona kokyere nsraban Esion Geba. Na otu free Esion Geba kokyere nsraban Sin sreso ene Kades. Na otu free Kades kokyere nsraban Hor bepo ho Edom asase ano. Na osofo Aaron froko Hor bepo so. Sade Awurade hye no no ko wu wo ho. Israelfo Misrim asase so free afia etoso aduanan so. Osomi a etoso num no da edikan. Na Aaron wu Hor bepo so no. Na wadi mfinhia ohaduonu miensa. Na Canaan hene Arada oti Canaan asase no na afo fam te se Israelfo no reba. Na otu free Hor bepo ho kokyere nsraban Salmona. Na otu free Salmona kokyere nsraban Punon. Na otu free Punon kokyere nsraban Obot. Na otu free Obot kokyere nsraban Iye Abarim. Moab hyeso. Na otu free Iyim kokyere nsraban Dibon Gad. Na otu free Dibon Gad kokyere nsraban Amon Diblatim. Na otu free Amon Diblatim kokyere nsraban Abarim niposo.
Nebo ntentensoɔ. Na ɔte firi Abarim mmepɔ so kɔkyeree nsraban Moab mpaprɛ so. Yordan fa ɛbɛn Yeriko no. Na wɔkyeree Yordan ho nsraban firi Bet-Yesimot kosii Abel Sitim Moab mpaprɛ so. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose Moab mpaprɛ so. Yordan fa ɛbɛn Yeriko no sɛ, kasa kyerɛ Israelfoɔ no na ka kyerɛ wɔn sɛ, sɛ mutwa Yordan kɔ Kanaan asase so a, ɛneɛ mompam asase no so tefoɔ nyinaa emfiri mo anim, na monsɛe wɔn abo ahoni nyinaa, na wɔn ahoni a wɔguo no monsɛe ne nyinaa, na monsɛe wɔn sorɔnsorɔmmea nyinaa, na momfa asase no ntena so, na mo na mede asase no mama mo sɛ munni soɔ. Na momfa tontobɔ so nkyɛ asase no mu ma mo abusuakuo no. Abusuakuo a ɛso no, moma ne kyɛfa nso, na deɛ esua no, moma ne kyɛfa nsua. Deɛ obiara tonto bɛbɔ no, ɛhɔ na ɛnyɛ ne deɛ. Monyegye mo kyɛfa sɛdeɛ mo agya no musuakuo tie. Na sɛ moampam asase no so tefoɔ ɛmfiri mo anim a, ɛneɛ wɔn mu wɔn a mubegya wɔn no bɛdane mo aniwa mu nkasɛe ne mo mfe mu nunsini. Na wɔhiahia mo ho asase a mote soɔ no so. Na sɛdeɛ misusuw sɛ mɛyɛ wɔn no, saa ara na mɛyɛ mo. Numeri 34. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, hyɛ Israelfoɔ no mmara na ka kyerɛ wɔn sɛ, sɛ muduru Kanaan asase no so a, yɛn ne asase a ɛbɛyɛ mo agyapadeɛ, Kanaan asase no sɛdeɛ n'ahyeɛ tie. Mo anaafo fam nkyɛn firi Sin srɛ so Edom nkyɛn mu, na mo anaafo fam hyia no mfiri nkyene po awieyɛ wɔ apueyɛ. Na mo hyia no mmra Akra bi mafrɔyɛ anaafo fam, na ɛntwa mo nkɔ Sin, na ɛmfiri hɔ nkɔ Kades Barnea anaafo fam, na ɛmfiri hɔ nkɔ Hasar Adar ntwa mo nkɔfa Asmon. Na ɛhyia no nkontom firi Asmon nkɔ Misraim subonhwa no mu, na ano nkɔpem po no ano. Na atɔyɛ fam hyia no deɛ, ɛpo kɛse a ɛda hɔ ma mo no na ɛnyɛ ɛhyia. Ɛno na ɛnyɛ mo atɔyɛ fam hyia. Na yɛnyɛ mo atifi fam hyia. Momfiri po kɛseɛ no ano mfa mo ani nkari hɔ bepɔ. Na momfiri hɔ bepɔ ho nkari deɛ, ɔfa kɔ Hamat. Na ɛhyia no ano nkɔpem Sedad. Na ɛhyia no mfiri hɔ nkɔ Sifron. Na ano nkɔpem Hasar Enan. Yei na ɛnyɛ mo atifi fam hyia. Na monkari apueyɛ fam hyia mfiri Hasar Enan nkɔ Sifam. Na ɛhyia no mfiri Sifam nsane nkɔ Ribla. Na apueyɛ. Na ɛhyia no nsane ara nkɔpem Kineret po no nso noa apueyɛ. Na ɛhyia no nsane nkɔduru Yordan no ano nkɔpem nkyene po ano. Yei ne mo asase no, sɛdeɛ ɛho ahyeɛ tie. Na Mose hyɛ Israelfoɔ no sɛ, yɛn ni asase a momfa ntontobɔ so nkyɛmu ni so a Awurade ahyɛ sɛ wɔmfa ma musuakuo nkron ne fa no. Na Ruben ma abusuakuo sɛdeɛ wɔn mpanin fie tie, ne Gad ma abusuakuo sɛdeɛ wɔn mpanin fie tie, ne Manase abusuakuo fa no anya wɔn kyɛfa. Musuakuo mmienu ne fa no anya wɔn kyɛfa Yeriko, Yordan agya, anim fam ne apueyɛ. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, mmarima a ɔnkyɛ asase no ma mo no din nie: ɔsɔfo Eliasa ne Nun ba Yosua. Na munyiyi musuakuo nyinaa mu mapɔn ma maako maako na wɔnkyɛ asase no mu. Mmarima no din nie: Yuda abusuakuo mu, Yefune ba Kaleb; Simeon abusuakuo mu, Amihud ba Samuel; Benyamin abusuakuo mu, Keslon ba Elidad; Dan abusuakuo mu bapɔnma, Yogle ba Buki; Yosef ma no deɛ, Manase ma abusuakuo mu bapɔnma, Efod ba Haniel; Efraim ma abusuakuo mu bapɔnma, Seftan ba Kemuel; Sebulon ma abusuakuo mu bapɔnma, Panak ba Elisafan; Isaka ma abusuakuo mu bapɔnma, Asan ba Paltel; Asel ma abusuakuo mu bapɔnma, Selome ba Ahihud; Naftali ma abusuakuo mu bapɔnma, Amihud ba Pedahel. Yeinom ne wɔn a Awurade hyɛɛ wɔn sɛ wɔnkyɛ Kanaan asase ma Israelfoɔ no. Numeri 35.
Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose wɔ Moab mpaprɛ so Yordan fa a ɛbɛn Yeriko no sɛ, hyɛ Israelfoɔ no na wɔmfa wɔn agyapade a wɔanya no mu nkuro bi mma Lewifoɔ no na ɔntena mu. Na nkuro no ho mfikyisase nso momfa ma Lewifoɔ. Na nkuro no nyɛ wɔn tenabea. Na ɛho mfikyisase no nida hɔ ma wɔn anantwie, ne wɔn nyɛmmoa, ne wɔn mmoa nyinaa. Na nkuro no ho mfikyisase a mode bɛma Lewifoɔ no mfiri kuro no fasuo akyi ɛnkɔ basafa apem twa ho nhyia. Na monsusu kuro no akyi apuoyɛ fam basafa mpinu, ne anaafo fam basafa mpinu, ne atɔyɛ fam basafa mpinu, ne atifi fam basafa mpinu. Na kuro no nantem, yei ne nkuro no ho mfikyisase a ɛnyɛ wɔn dea. Na nkuro a mode ma Lewifoɔ no nyɛ dwanekɔbea nkuro 6 a mode bɛma sɛ nipakumfoɔ nwane nkɔ hɔ. Na momfa nkuro 42 mpae so. Nkuro a mode bɛma Lewifoɔ no nyinaa enye nkuro 48 ne ɛho mfikyisase. Na nkuro a mogye firi Israelfoɔ no agyapadeɛ mu ma no, wɔn a wɔn deɛ dɔɔso no, wɔn hɔ na monyi pii, na wɔn a wɔn deɛ sua no, monyi wɔn hɔ kakraa bi. Obiara sɛdeɛ n'agyapadeɛ a wɔanya no dodoɔ tie no na ɔmfa no nkuro no bi ma Lewifoɔ. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, kasa kyerɛ Israelfoɔ no na ka kyerɛ wɔn sɛ, sɛ mutwa Yordan kɔ Kanaan asase so a, munyiyi nkuro a ɛfata na ɛnyɛ dwanekɔbea nkuro ma mo. Na onipakumfo a ne nsa apa obi ho no adwane akɔ hɔ. Na nkuro no nyɛ dwanekɔbea ma mo mfiri ɔwerɛtɔfoɔ nsɛm. Na onipakumfo no agu kosi sɛ obɛgyina asafo anim na wabu no ate ansa. Na nkuro a mobɛyie no nyɛ mo dwanekɔbea nkuro 6. Munyi nkuro 3 ma Yordan agya, na munyi nkuro 3 nso ma Kanaan asase so. Ɛnyɛ dwanekɔbea nkuro, na nkuro 6 yi nyɛ dwanekɔbea ma Israelfoɔ ne ɔhɔhoɔ ne ɔmanfrɛni a ɔte wɔn mu. Na obiara a ne nsa apa onipa bi ho no adwane akɔ hɔ. Na sɛ obi de dadeɛ bɔ obi ma no wu a, wɔyɛ owudini, kum na wɔnkum owudini no. Na sɛ obi kura ɔbo a ebetumi akum onipa de bɔ obi ma no wu a, wɔyɛ owudini, kum na wɔnkum owudini no. Anaasɛ wokura dua a ebetumi akum onipa de bɔ obi ma no wu a, wɔyɛ owudini, kum na wɔnkum owudini no. Mogya ho werɛtɔfoɔ na wɔnkum owudini no. Ɔto no a wɔnku no. Na sɛ ɔtane so na wɔwɔ no, anaasɛ ɔboa pa to biribi bɔ no ma no wu, anaasɛ nitan so na ɔde ne nsa bɔ no ma no wu a, kum na wɔnkum deɛ ɔbɔɔ no no, wɔyɛ owudini. Mogya ho werɛtɔfoɔ, sɛ wɔto owudini no a wɔnku no. Na sɛ obi wɔ obi mpofirim na ɛnyɛ nitan so, anaasɛ ɔto adeɛ biara na ɛbɔ no na wɔammoa pa, anaasɛ wɔnhu obi na ɔde ɔboɔ bi a etumi kum onipa bɔ no ma no wu, na ɔnyɛ ne tamfo, nso wɔmpɛ no bɔne bi a, ɛnneɛ asafo no nyina saa ahyɛdeɛ yi so mu onipakumfoɔ no ne mogya ho werɛtɔfoɔ no ntam atɛn. Na asafo no nyi onipakumfoɔ no mfiri mogya ho werɛtɔfoɔ no nsɛm. Na asafo no mfa no nsane nkɔ ne dwanekɔbea kuro a odwane kɔɔ mu no mu, na ɔnkɔtena ho nkɔsi sɛ ɔsɔfopanyin a wasra no sra ngo kronkron no bɛwuo. Na sɛ onipakumfoɔ no firi adi tra ne dwanekɔbea kuro a odwane kɔɔ mu no hyeɛ so, na mogya ho werɛtɔfoɔ no kɔto no de dwanekɔbea kuro no hyeɛ akyi, na mogya ho werɛtɔfoɔ no kɔkum onipakumfoɔ no a, wɔnni mogya ho fɔ. Na nka ɛsɛ sɛ wɔtena ne dwanekɔbea kuro no nkɔsi sɛ ɔsɔfopanyin no bɛwuo. Na ɔsɔfopanyin no wuo akyiri no, onipakumfoɔ no asane aba asase a ɛyɛ n'agyapadeɛ no so bio. Na yɛn nyɛ atemmu ahyɛdeɛ ma mo, mo awo ntoatoasoɔ nyinaa mu, mo tenabea nyinaa mu. Obiara a okum obi no, adansefoɔ anum asɛm so na ɔmfa nkum onipakumfoɔ no. Na ɔdanseni biako nni adanseɛ nti a ɔkra biara ma no mu. Enso monyi owudini a odi fɔ sɛ wɔkum onipa bi no hɔ biribiara ɛmfa nye no nkwa, na mmom kum na wɔnku no. Na monyi agyedeɛ nso nsi ne dwanekɔbea kuro no dwanekorɔ no anam, ɛma no nsane metena asase no so kosi sɛ ɔsɔfoɔ no bɛwuo. Na monyɔ saa ngu asase a mote soɔ no ho fi, ɛfiri sɛ mogya no ara na egu asase no ho fi, na ɔrentumi mfa biribiara mpata ma asase no. Mogya a wɔhwie agu soɔ no nti, gye deɛ ɔkaa mogya guiɛ no ara ne mogya.
na mungu asase a mote so na me nso meti mu no ho fi na me ne Awurade a meti Israelfo mu no. Numeri tiadia sensia. Na Gilead Makel ba Manase ba mma busuakuo mu panimfie so atitre a wofiri Yosef mma musua mu no ba bekasa Mose ne mapomma no Israelfo panimfie so atitre no anim na wose Awurade ahye mira sɛ wɔmfa ntontobɔ so nkyɛ asase no ma Israelfo na woni so. Na mira nyaa Awurade anum mmara sɛ wɔmfa yenua Selofehad agyapade mma ne mama. Na sɛ wɔkɔyɛ Israelfo musuakuo mu mma biire no mu a, ɛneɛ wɔn agyapade no befiri yɛn agyanom agyapade mu. Na wɔde akɔka abusuakuo ko a wakɔyɛ wɔn dea no agyapade ho. Na afiri yɛn tonto kyɛfa no mu. Na sɛ eduru Israelfo ahosɛpɛ afahyɛ afe so a, wɔde wɔn agyapade no bɛka abusuakuo a wakɔyɛ wɔn dea no agyapade ho. Na wayi wɔn agyapade afiri yɛn agyanom abusuakuo agyapade mu. Na Mose nam Awurade asɛm so hyɛ Israelfo no sɛ, deɛ Yosef ma abusuakuo aka yi tene. Yɛne deɛ Awurade ahyɛ wɔ Selofehad mama no ho. Obiara osusu sɛ wɔyɛ no, wɔnware no. Nanso wɔn agyanom abusuakuo mu abusua bi mu ko na wɔnwareɛ. Na Israelfo agyapade amfiri abusuakuo bi mu ankɔ abusuakuo bi mu. Na Israelfo no mfemfam wɔn agyanom abusuakuo agyapade ho. Na ɔbabaa biara a onya agyapade Israelfo musuakuo mu no, nyɛ obi a ofiri n'agya abusuakuo mu abusua bi mu yire. Na Israelfo no nya wɔn agyanom agyapade ni so. Na agyapade bi amfiri abusuakuo bi mu ankɔ abusuakuo foforo mu. Na Israelfo musuakuo no mfemfam wɔn agyapade ho. Sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no, Sara na Selofehad mama no yɔɔyɛ. Na Mala, Tesa ne Hogla ne Milka ne Noa, Selofehad mama no wareware wɔn agya nuanom mma. Na wɔwareware wɔn a wofiri Yosef ba Manase mma musua mu. Na wɔn agyapade no kaa wɔn agya abusuakuo no mu. Yeinom ne mmaransɛm ne atemudi a Awurade nam Mose so hyɛ Israelfo wɔ Moab mpaprɛ so Jordan fa a ɛbɛn Yeriko no.